Brɛɛ me. Nti na ɔne ne mma no nso bɛma me 2005. Mebisaa girl no na ɔse ɔnni bi na mese 2005 ne ɛde a? Ɛyi ɛɛ tete sika. Ɛyi Ghana sika aba yi 2005. 25 ah, okay. million. Okay, kane 25. Eh, but ɛne 2500. Eh, okay. Ɛna na sika no nyinaa yɛ eh, 35 million. Nti abusuafoɔ no eh, ga eh, bra na ɔwuiɛ, me kunu na ɔwuiɛ no, n'abusua ɛfa ɛyi 10 million ɛna ɔno nso ne ne ba ɛ ɔno nso ne ne mma nso faa ɛyi 25 million, ɛna me nso me ne me ba sɛ me na me bɛ nkyɛ bi, nti me mɛfa lɔle fɛɛ no. Mekɔ up and down saa na ɛyi bosome ebi wɔ ha, mekɔ Accra four times bosome, ebi wɔ ha, mekɔ Accra two times. Sɛɛ tam nso no na lɔle fɛɛ nso ɛboa yɛ den na mede to me ho sisɛ boy no wɔ hɔ a anka ɔbɛhwɛ ne mma. Akwadaa no nso ee wɔn awiewie sukuu, wɔn bɛtena fie a boy no ni hɔ, nti mi follow ma sika ne bae. Sika ne baeɛ no, ɔno ne ka kyerɛ me sɛ 50 million no, ɔno ne kaeɛ na me nso mi follow sɛ ɛnneɛ yɛn follow man ne deɛ no ne sika no wɔntua bɛsi nɛ. Wɛɛfɛ mebusa ne sɛ bɛne sɛ yɛni sika, mi deɛ minim mmara sɛ polisi ne nwu a ɛyi ɛɛ yɛyɛ wɛɛfɛ ma yɛn wɛɛfɛ wɔntua, wɔama mi bi bɛsi nɛ 3 years ni. Bank nso a sika wɔ hɔ no, wakɔ akɔgye sika no, wɔama me ba no efi sɛ me wɔ hɔ a na odi adini no ebusa me sɛ di ma ada na edi ndi sɛn, ɛna me bɔɔ ne din no, odi adini no ne gya ne yɛ akwan baako kɔgye sika no a ɔma ama me ba no. Deɛ ɛsan ka ho biem ne sɛ ɛyɛ fɛn ne sɛ boy no owu yɛ no, ne papa tɔ adaka. Mi deɛ mi nim mmara sɛ polisi ne nwu a ɛyi wɔn na ɛtɔ adaka de ma ɛyi no onipa na wawu no. Ɛno nso ne papa adaka sika ɔtɔ Ghana nfa sika no ama no besi nɛ. Kaase tere wɔn ama obiara besi nɛ. Ɛbrɛ a 40 days dui koraa no, yɛkɔ yɛn nyinaa yɛkɔhyia wɔ Tech ya, Kumasi Tech ya. Papa ne te Kumasi Tech ya, wɔyɛ oluman sisi asɛm ne ne meekasa yi. Yɛkɔhyia papa n'asɛm a ɔkaa ne sɛ, oh Bernice, sɛ sika ɛyi cars no yɛ adwuma a ma na ɛyi wobɛyi sika yi bi ntɔ aduane ni besi na wama akwadaa no besi nɛ. Nti me nso mete hɔ a ɛyɛ me ya. Akwadaa no nso bɛkɔ ɛyi varsity anaasɛ teachers training, mimi ni bi a me nso mede bɛhwɛ no kakra na ɛda hɔ no nso mede ahwɛ na nti wo deɛ ɔnkyɛ ne papa adwapadeɛ na ɔma ne bi na me me ne ne na ɛwɔ hɔ, ɔnim mebɛboo no, meboo naa me ne ne na ɛwɔ hɔ, ɛna ɔbɛgye no. Nti so abɛgye no na sɛ abamu ano deɛ mi deɛ minim deɛ ɛyɛ yɛ anam so ɔde wui deɛ so ɔno na okun no sɛ ɛnyɛ ɔno na okun no, ne nyinaa wɔ Nyame nsɛm. Nti ne papa adwapadeɛ no ɔma akwadaa no bi paakyɛw, ɛni nti na me ba yɛ. Ɛnsɛm no wakeka bɔ mu a bata wɔ se yɛbiebie mu a na yɛte aseɛ. Wosi bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Charles Ofoli Vanes. Ɔyɛ polisini? Paakyɛw an. Na ne rank yɛ den a, constable anaasɛ inspector? Ɛbi chief station master. Na wɔyɛ station master? Paakyɛw an. Sɛ sɛn? Ne rank no yɛ chief inspector. Na wɔyɛ chief inspector? Paakyɛw. Ɛwɔ he station? Takoradi. Takoradi. Sekondi. Okay, regional command Headquarters. Anaasɛ okay, eti ɛhɔ na ade kɔ hu no? Dabi, mpakyɛw, kibi na ne yɛ wɔ. Kibi na na awɔ? Nti ɔyi ɔyɛ transfer ne kɔ Takoradi. Ɛsɛ wohyia na ɔde ne post dada? Mpakyɛw an. Wohyia na ɔde ne post dada? Paakyɛw. Ɛna wɔde ɛpasɛm to w'anim? Paakyɛw an. Saa berɛ na wadi mfie sɛ na ɔno nso adi mfie sɛn? Ɛno ma di ɛyi 23 years. Ɛna na ɔno nso anya mfie sɛn? Ɛndeɛ mpakyɛw mi ntumi nkyerɛ. Na mohyia mmarima mo mu sɛ ɔmo age anaa age no deɛ momfa nyɛ hwee? Ɔbɛyɛ ne dɛ. Wohyia no na ano ɔte sɛn? Polisini na ɔhyɛ uniform? Ɔyɛ fine. Brane yɛti wohu fine Ɔyɛ naa CID. Na ɔyɛ CID? Paakyɛw an. Okay, nti wohu ne brane naa? Ɔwɔ agya abɛyɛ ne dɛ. Ɛna kyɛ sɛ age no deɛ yɛmfa nto nkyɛn. Okay, saa berɛ na ɔne yere bia? Daabi. Na ɔne yere? Paakyɛw. Na ɔne ɔbaa bi anwoe? Paakyɛw, daabi. Eti wo na wodi nkan ɛmaa ne nya aba? Mpakyɛw an. Yɛbɛka wo ba na ɛyɛ panin? Mpakyɛw an. Okay, eti ɛberɛ a ɔkɔyɛ wo ho adeɛ, wo sɛ wanyɛ wo ho adeɛ kɔkɔkɔ na ɔkɔbɔɔyɛ? Mpakyɛw an. Okay, time bɛɛ na ɔkɔbɔɔ kɔkɔkɔ no, after anaa before akwadaa no? Ɛberɛ a mewɔ menyem no, ɛna me papa sɛ manyem ti no ɛnyɛ adeɛ a ɔpɛ sɛ wɔyɛ no gidigidi biara, nti wɔmfa schnapps ɛne sika kakra nhyɛ envelope na ɔmbla, ɔmfɛ mbla, na sɛ Nyame boa na mewu wie a na wayɛ biribiara na ɔso yi. Nti mewɔ 6 months pɛpɛpɛ na girl no bɛgyee no. Girl no na ɔyɛ hwan na ofiri he? Na menim baabi a ofiri. Ɛyɛ dɛn na wohuu sɛ girl no yɛfrɛ no sɛn? Ɔbaa no a yɛka Yɛfrɛ no n'asɛm no. Yaa Bernice. Yaa Bernice. Time bɛn na wohuu sɛ Yaa Bernice tare Chief Inspector ho? Ah, me me wo menyaa 6 months no. Nti na ɔse ɛɛ ɛkɔm de no. Nti menoa aduane a ɔpɛ. Nti mede kɔma no no, na mekɔfrɛ no wɔ fie ama no aba. Mekɔɔ na ɔwɔ hɔ. Nti manka manka hwee. Another time mesan kɔe na ɔwɔ hɔ. Sɛ mete ase a, ɛberɛ a woɔ no baeɛ no, na wo ne Chief Inspector nyinaa wɔ Kibi? Mpakyɛw, ae. A, na mo nyinaa mote faako? Daabi, mewoe na me mewɔ me fie. Na wowɔ ma wowɔ wo fie. But ahyɛaseɛ no a na nyinsɛn no mmaeɛ, na ne na na ɛteɛ? Daabi, na ɛnyɛ me ne na ɛte. Ɔno ne wɔ ne fie. Ɛna me nso mewɔ me fie. Nti ɔyɛ a na waba me hɔ na me nso mekɔ no hɔ. Saa na ɛhapeeɛ. Okay. Saa na mode woeɛ. Enti awoɔ no akyi bosome 6 a woayɛ aduane a wode rekɔ no. Ah, ɔno ne sɛ ɛkɔm de no. Na menoa aduane mmerɛ no. Nti mekɔ mekɔ akɔfrɛ no sɛ adɛn na wakyɛ saa na mayɛ aduane no awie. Mekɔeɛ no, na girl no hyɛ dan mu. A wɔyɛ dɛn? Me deɛ mpakyɛw mentumi nkyerɛ. A wobɛtumi akyerɛ sɛ ɔna akɔtoeɛ? O daabi, me deɛ mpakyɛw. Sɛ ɔma ayɛ den o, sɛ ɔma ayɛ den. Daabi, wokɔɛ na girl no yɛ dɛn? Wohuu ne sɛn? Mekɔɛ no ɔsi hɔ, ɔsi ɔda akonnwa mu. Osi hɔ sɛ sie. Mekɔɛ na ɔda akonnwa mu. Sɛ ɔso osi hɔ nam sɛ osi hɔ sɛ sie. Esi a mmerɛ fu soɔ na osi hɔ saa. Paatwa na ɔda akonnwa mu. Okay. Nti mehwɛ n'anim a na ɔno deɛ ɔwɔ nua no wɔ hɔ nti na mefɛn sɛ ne nua no bia. Nti mesan kɔ hɔ second one biem no na mehu no nti kwan so adeɛ kyee na mehu nam sɛ ei na wo deɛ wohu sɛ yɛn nyinaa yɛ kyɛbifo o. Wohu sɛ aberanteɛ wɔ ne maa wo na wopɛ sɛ wogye no a wompɛ sɛ wobɛbua me ba. Na ɔsɛ ɛnyɛ ne hwee no no na mesuo nti mesan kɔtoo no hɔ bie mu no ɛna meboo no ɛwɔ ɛdan mu hɔ. Saa bɛn na ɔba no anya sɛn? Na wanya bɛyɛ 9 months. Ɛna ade kɔbɔ atwɛdeɛ. Ɛna meboo no ɛna ne papa fa akwadaa no firi dan mu hɔ na ɔde no pie nti n'adamfo bi ɛna ɔkɔfrɛ ne baeɛ na ɔbɛpatae ɛna mede me kɔɔ fie nti ɛno n'akyi no ohuu me no na ɔpɛ sɛ ɔbɔ m'akuti ɛna ɛno nso mekɔkye no wɔ ɔmo fie kwan no so na ɔkɔ fie ɛna ɛno nso meboo no. Ɛna ɛho ɔden paa. Oh madam, na ɛyɛ me ya ebi sɛ tam koraa na menyɛ kɛseɛ sɛ dan na okonya 20 years na wo ahwɛ sɛ ne wadi m'ani wadi m'ani o. Ɛdeɛ ne deɛ na wayɛ a wɔde adi w'ani? Kyerɛ sɛ ɛnyɛ Nyame anka bɔe ne korɔ ɔnhwɛ ne ba. Wɔpam ne nuanom nyinaa firi ne ho. Ɔpam bɔe no bɔe no nuanom mmaa no nyinaa firi ne ho, madam. Okay, nti bɛrima no wakɔto sɛ bɛrima a wo ne na woɔ wo na wadi nkan ma ne ba bɛrima a ɔdi nkan na ɔba hyɛ ne dɛm bɛrima na wobisa no sɛ Bernice ɛyɛ ne deɛn ɛma mmuaeɛ bɛn na ɔde ma wo? Mebusaa no sɛ ba na abɛ abayewa yi ɛ asɛm a ɔkaa ne sɛ gyi maa na mese yes. Sɛ tam no na mehu deɛ ɔpa akyerɛ. First no na me ne no wo ɔdɔ wɔ mu, ohun mi ɔdɔ wɔ mu. Afei de ohun girl ne ntɔkwasɛm nti mebusaa no deɛ ɔde abufuo ɛna ɛyɛ ɛyɛ ɛ ɛ ne me kasae. Mmuaeɛ pɔtee bɛn na ɔde ma wo? Ɛnde ɔka kyerɛ me sɛ ɔno na ɔde ne ho ti. Na yɛ sɛ wasi so dua sɛ ɔbaa no ɔne naa na ɛkɔ. Ɛdeɛ na esi yɛ a ɛdan ne wɔ hɔnom a wo a wɔne wawɔ na wo nti mu a gyima ɛtumi bɛkɛntɛn ɛso wɔ dan no mu deɛ na na ɛsi ntia na wontumi ntu Bernice ɛkɔgye dan ne bɔɔ so ada na na wowo nte dan no mu a Bernice ntumi bɛgye dan ne bɔɔ so. Ɔguide wɔ Accra Castle hɔ, ɛhɔ na na ɔguide nti na ɔkɔdi bosome a na waba. Na keka ho na kasa kɛse ma me. Paatwa na ɔguide ɛwɔ Accra nti ɔkɔdi bosome a na waba na 2 na waba. Ɔba bi a gye maame yi ba o ɔhu nti ɛma ɛberɛ a ohuu girl no deɛ ɛne ɔbɛba koraa na ɔmfrɛ me. Nti ebi wɔ hɔ a na me maame baako nso tɔn aduane wɔ station nti me ebi wɔ na wɔtwa mu a na maame sɛ egyi maa wo kun abɔ wahu no sisa ya mpatsɔ dɛ bi omi hu no nti sɛ yaa ɛna ɛyɛ ya. Still a wonye me question ano sɛ wo na wɔdi nkan hu wo a na wo ne na woɔ adɛn nti na na wowɔ nte ɛdan no mu a Bernice mmom na tumi bɛtena dan no mu? Ɛna meka sɛ na ɔkɔ ba ɔkɔ Accra ne ba na meka sɛ mekɔ no hɔ a na ntɔkwasɛm nti yɛ maame too maa adwene mu mɔmi efi sɛ ɔbaa sɛ wunu wɔ ebi a ɔdɔfo bi wɔ hɔ na prɛko pɛ ntɔkwa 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 ekyi ho koraa deɛ wonyɛ korɔ deɛ abufuo bɛtumi abo nti mi deɛ maame da me ho so. Efisɛ sɛnea na ɔreyɛ no, na ɛnkɔ yiye. Ɛnyɛ saa na na mihu boy no mfitiaseɛ no. Ɛnyɛ saa na na mihu no sɛ ɛyɛ me boafoɔ no anaa me kunu no. Ɛnyɛ saa na na mihu no efisɛ ntɔkwasɛm baa mu. O, madam. Hmm. I see. Okay. Eti afei deɛ bɛ ne sɛ nyɛ aba mu. Bɛrima no wabisa no wasi so dua sɛ wɔne naa na ɛkɔ. Ɛna ɛyɛ dɛ wotu anamɔ bɔ abusua no amaneɛ sɛ sei ɛna. Ne maame, meka kyerɛ ne maame sɛ mekɔɔ fie, me ne me sista baako ɛkɔ ka kyerɛ ne maame sɛ maame, paatwɔ wahu sɛ me ne abranteɛ yi awu owu bɛ yi. Maame no ka kyerɛɛ me sɛ ɛɛ asɛm yi a meka kyerɛ no yi ɛnyɛ sɛ ɔntumi nka o. Na sɛ wɔka, meka kyerɛ no, ɔka kyerɛ, ɛɛ, ɔka kyerɛ ne ba no a, ntɔkwa a ɛbɛsi no, anaa ayeyayeya a ɔbɛyɛ no no, ɛnyɛ agorɔ. Nti ɔno deɛ ɔnni hwee a ɔreka. Nti saa na maame no kaeɛ, ɛna me so yoo. Ɔne nnamfofoɔ mmienu, na wɔnam nnamfofoɔ mmienu. Nnamfofoɔ mmienu no, baako gyee na ɛɛ, me kunu no ne n'adamfo police, ɛna Bernice nso ne n'adamfo. Baako no gyee ne yɔnko polisi no firii ne yere nsam, ɛna baako, me nso me koraa no nso gyee me kunu no. Ah, nti na Bernice no, wɔn nam mmienu. Wɔn nam mmienu. Baako no, nkwasiasɛm nti wawu. Wawu ama yɛabɛsie no. Duro so. Sister yi nkɔmmɔ ɛdɛ. Na sɛdeɛ wasi agye adam yi deɛ, wontumi nyi nnam saa. Yɛne ammerɛ ne yɛkasa nti nyi nnam. Ɛnyi nnam koraa nti namfo mmienu ɛna ɔmo si adua. Bɛne sɛ gyee wo deɛ nom ɛna baako no nso kɔ gyee wɔ bi deɛ. Nti wohwɛ a na ɛmmoa wo ɛna wotwe wo ho. Sɛdeɛ na ntɔkwasɛm wɔ mu saa man baako no nso ne ne yere no ntɔkwasɛm nti me metena ase din study wɔn ara ehu sɛ wei deɛ megoro ho a Kuturuku hyɛ ntoma mu. Nyankopɔn na ɛhwɛ nipa, ɛnyɛ nipa na ɛhwɛ ɛyi. Ɛna ɔtwe wo ho. Ɔyɛ bɛ ne so adeɛ. Ɔyɛ ne engagement, ɛyi 9 o'clock engagement. Ɛno ne yɛ deɛ hia. Anɔpa ɛyɛ 6 to 9, 2 hours pɛ o sɛ 3 hours pɛ engagement. Mente aseɛ. Wo se wɔyɛ no 9 o'clock. Ada engagement yɛ wɔ time time deɛ wɔ. Oh engagement deɛ saa ayere soa 12 anaa 1 na fɛfɛɛfɛ na wei deɛ. Deɛ mehuiɛ ara ne sɛ wɔayɛ engagement, nine o'clock mehwɛɛ time na nine abɔ. Na mente aseɛ. Me mante aseɛ koraa. Nti me me boy no baa me hɔ na me sɛ, ei, na adɛn na nine o'clock engagement sei? Ɛna ɔsereeɛ. Na me so, nka me me mɛyɛ wo hwee o, me mɛsɛɛ no, me mɛka wo hwee. Deɛ Nyame pɛ na ɛyɛ. Ɛnti na ɔhwɛ a na kyerɛ sɛ inspector suro akyire sɛ anhwɛ a na ebi a skata skata wabɛsɛɛ no eti na ɔyɛ ne nine o'clock no. Nine o'clock. Ɔbɔ wɔ amaneɛ so ɔware ba no. Daabi wammɔ me amaneɛ. Wotee ne sɛn? Me sister panin wɔ kurom ha sei, ɔwɔ Afrantwo. Enti na mewɔ ɔnyɔnkoɔ bi a ayɛ nua na ɔno nso that day na na ɔyɛ engagement nti mefiri Kumasi ha kɔɔ Efiada na mewɔ ha sei nti mefiri hɔ mefiri ha sei kɔɔ yɛ kurom hɔ. Mekɔeɛ no, na kyerɛ sɛ adeɛ bɛkye ama no ayɛ. Saa na obi ka kyerɛɛ me, ɛna mesereeɛ. Enti wɔn a saa wɔn ne kuromfoɔ no, wɔn a ɛkɔgyaa no no, wɔn ara na ɛsan baa me nua no party no. Na wɔn sɛ, ee Gyima, adɛn woaba? Na mesɛ, adɛn, memma sɛ maba. Na mokɔɔ he? Wɔse, yɛkɔ engagement. Nti wɔn ara na ɛkaa sɛ nine o'clock engagement o Gyima. Na mese, oo ɛmfa me ho. Okay. Enti wayɛ ɔbaa no ho adeɛ. Time a mo ntam teeɛ no ɛne time a ɔde yɛɛ baa no ho adeɛ na wo ba no hwɛ mu no na ɛte sɛn? Oh Nyame anim, mekɔ no hɔ nko a na ɔfrɛ me sɛ Gyimaa bla na ɔma me sika na ɛberɛ a ɔyɛɛ ne ho adeɛ no deɛ ɛneɛ six month seven month koraa na ɔma me sika ɛna ɛhɔ a na asɔfoɔfoɔ dɔɔso nti me sɔfoɔ na me sɛ papa paakyɛw Sei ne sei ne sei ne sei na asi, nti mesrɛ wo, wei deɛ boa me na me ba no papa no nhwɛ ne ba no ma me. Nti papa no nso bɔɔ mpaeɛ maa me, Nyame adom. Ɛtoaa mu ara kɔsi tam ɔde kɔe. Ɛberɛ koraa a ɔbɛkɔ, ɔbɛwu koraa no, first one ɔyareeɛ. Ɔyaree na ɔfrɛɛ me, na me so mɛba. Nti mantumi ankɔ. Na ɔse ɔgyi maa. Mese bra, fa Daniel bra. Nti yɛyii no no, Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ mpa ɔpa me kyɛw sɛ mewɔ thousand a mefa ama no na me se ah na wampa wei deɛ menhuu bi da fiti tama me ne ɔtena menhuu sɛ wagye sika wɔ me hɔ na adɛn ɛna ɔse oo ɛyɛ nsɛm bebree na me so yoo okay ɛneɛ thousand no mɛkɔ akɔsɛne obi na mebisaa no sɛ na thousand no wode ma hwan ɛna ɔno deɛ ɔse obi ne eh, n'asɛm na ɔse oo Gyima ɛnyɛ nsɛm nyinaa na yɛka. Aha yɛ TV so. Nti ɔka kyerɛɛ me. Bɛrima na ɛka kyerɛ wo sɛ aha yɛ TV so anaa wo na Daabi, wobɔ me na ɔcharge nti na meka. okay. Mm, yɛn nsɛm nyinaa na yɛka. Ɛna agya de 1,000 no kɔmaa no. Nti mewɔ hɔ ara na ɔsan frɛ me, oh Gyima, me se mehuu Daniel akyɛ nti fa no bra. Ɛna mede no kɔe. Saa tam no, yɛkɔe na ɔyare da mpa so wɔ hospital. Nti ɛyɛɛ pɛ na. Gyima ma sɛ yɛ na wokasa. Madam nsɛm no wa. Nsɛm no wa but keka ho ma me. Nti mekɔhwɛɛ no no mede 1,000 no maa no wie ɛne 3 days mpo ɛna mefrɛ no, mefrɛ no a na ɔmfa, na mesɛ ah, sɛ ebia na ɔse yɛ mmra na yɛnkɔyɛ no, menim sɛ na ɔteɛ nti ɛne da na ɛbɛsɛ yɛnkɔ Takorade. Ɛna mene ne kɔ, yɛkɔ na ɔyale ɛɛ ne nyɔnko apolisifoɔ bɛyɛ ɛyi police car na ɛde yɛn kɔɔ hospital, me ne me ba no. Nti na mente aseɛ. Nti yɛkɔɔ na ɔda hospital hɔ. Nti ɔda hɔ na asɛm a ɔka ne sɛ, "Ah, Daniel waba, me ho tɔ me a mɛba abɛfa baabi a mewɔ biara, mɛma maba abɛtena hɔ bi wae." Ɛna Daniel no ɛyɛ den. Abusua, ha yɛ Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsɛm, hwan n'anim agye Nyame ɛna anim yɛne Gyiman ɛsi edu a nkɔmɔ yi kebi too ɛna ofiri a wɔde n'asɛm abɛdan yɛ na emu ayɛ den, nanso ɔbaa pa keka ho ate keka ho, ɛnyɛ den mma Nyame. Keka ho, keka ho, keka ho, keka ho. Angel, Angel, ɛhɛn, Angel wɔ hanom a Angel mi bɔ odin wate ani bɔ so ɔho, ɛhɛn, wate ani bɔ. Do the needful na biribia ɛnyɛ kama. Eti Gyemaima, ɛberɛ a bɛrima no frɛ wo a wo ne wo ba no ɛkɔɔyɛ no hospital hɔ no, ɛdeɛ na ɔka kyerɛ wo? Asɛm a ɔka ne sɛ, "Daniel, sɛ me ho tɔ me a, baabi a mewɔ biara mɛba abɛfa wo na wakɔ akɔtena hɔ bi. Waba me nkyɛn wae." Ɛyi ne nyɔnko apolisifoɔ ade yɛn kɔɔ nyinaa wɔ hɔ. Girl no nso mekɔɛ na girl no nso wɔ ne nkyɛn, nti ɔno nso tii bi. Na ɛyɛ dɛn ho nti na sɛ onipa yare a onim ne ba a maba hɔ a wahu na n'adwapadeɛ wo so ɔmfɛ ma me? Wotu woyɛ housewife te fie, me nso mesoasoa plate na manya sika na mahu mmɔbɔ sɛ ɛyi mede me sika ɛɛboa na nkɔlaa no nso sɛnea ɔn papa te ase a ɔmma ɛkɔm ne wɔ mo no, na mede me sika ɛboa na ɛduru hɔ wo sika bebree, me deɛ ketekete. Bɛrima no nya mfie si ansa na wɔfiri mu? Ɛyi 47 years. 47, okay. Ɛdeɛ pɔtee yadeɛ na ɛde papa yi ɛkɔɔ ne nseɛ do anaa yadeɛ na ɛde ne kɔɔyɛ? Ɛfi sɛ ɛberɛ a ɔyɛ na ne ba ne sɛ ɛyi wɔkaeɛ no, ne ba no busaa ne sɛ da na ebusaa ne papa sɛ da na ɛdan de na ɛyɛ ɔno sɛ da na meyɛ mu o, saa na ɔkae. Nti menim adeko a sɛ ɛdeɛn yi o, sɛ ɛdeɛn yi o, menim yareko a ɛkum no. Okay, ɛberɛ a wo ne ne tenaayɛ kɔpem sɛ mo ntam teeɛ a, sɛdeɛ woka no ɛwɔ mu a na wafrɛ wo na wakɔ ne nkyɛn no nyina, wohu sɛ ɔwɔ yadeɛ bi a na ɛwɔ ne ho a na wɔɔko anaa? Patwɛ, daabi, ɔnyale. Meka sɛ ɔyale ana meboa, ɔnyale kitikiti sei. Na edumire bi na ɔfrɛ me sɛ Gyima ne sisi na ɔno ɔtena faako yɛ ɛyɛ CID nti ɔtwerɔntwerɔ, nti mihu sɛ ɛyɛ ampa ne sisi. Onipa biara deɛ ɔtena faako kyɛ a wo sisi bɛyɛ wo ya, nti na ɔyɛ ma wɔntumi nante. Na me kora meka sɛ, ah, ɛna sɛnea wokɔ Ɔtakoradi akyɛ deɛ ɛna ɛpere transfer ɛbla baabi nso ɛbɛboa wɔ na ebi a na wo sisi, wo sisi ɛyɛ wo yɛ yi, ɛnyɛ fine sɛ yɛ sɛ wo ma esisi yɛ ɔyɛ saa. Ɛno nso nsɛm bebree nti na ɛno pɛ na na menim. Nti koraa maame tɔ aduro, me nana bi tɔ nnuro, maame tɔ aduro, Indianfoɔ aduro bi ɛde kɔmaa no wɔ Takoradi koraa ma egyae koraa. Ɔfrɛ me, me mekɔɔ hɔ koraa kɔhu sɛ o sɛ biribiara gyae, otumi nante. Ɛno pɛ na na mehu sɛ efi teta ma yɛtena ase no, ɛno pɛ na mehu sɛ Apart from ne sisi ne deɛ, wa hu sɛ ɔwɔ yadeɛ biara? Ɔwɔ yadeɛ biara, wanka nkyerɛ me sɛ gyima ne yam anaa ne ti da, anka bi ankyerɛ me da. Na ne sisi na ɛyɛ ne ya no, ɛno koraa metɔ aduro ɛde kɔmaa no koraa ma ɛgyae koraa. Ɛberɛ a wokɔɔ ne nkyɛn wɔ hospital hɔ a ɔka kyerɛ wo sɛ sɛ ne ho tɔ no a ɔbɛfa wo ba no. Na baabi a ɔteɛ biara ɔne akwadaa no akɔtena no, ɛdii sɛn ansa na ɔrefiri mu? Mpakyɛ o, ɛberɛ a ɛkɔɔ hospital hɔ no a woka sɛ ɛdii sɛn ansa na ɔrefiri mu no, ɛyi ɛberɛ a yɛn polisifoɔ no san de yɛn baeɛ no, me megyaa no hɔ. Nti polisifoɔ no san de yɛn baeɛ na mesɛ a onipa a yɛba ne hɔ no, Ɔyare. Seesei ara nso yɛnkuta sika. Ɔno a ɔbɛboa yɛn no na ɛyare. Nti meka kyerɛɛ Daniel sɛ, Oh, Daniel, ɛnne yɛnkɔ yɛn nkyi. Na papa, ɔyare, ne ho bɛtɔ no, ne ho tɔ no a, yɛbɛsan aba. Enti ɛmaa yɛbaa Kibi maa ne nnamfofoɔ mmienu bi de wɔn namba maa me. Nti ahomelakye no, yɛbɛduruu Kibi bɛyɛ ɛyi, 2:00, anadwo ahomelakye 2:00. Nti yɛbɔɔ bɛyɛ Ɛyi four o'clock no ɛna m'ani teeɛ ɛna me frɛɛ me nyɔnko baako ɛna me se showboy paakyɛw na Vanessa ho te sɛn na ɔse oo Nyame adom ɛna me san frɛɛ man eh, sister bi a na ɔne ne ɛte fie ɛna me frɛ no ɔsɔfo maame mpaakyɛw Vanessa ho te sɛn ɛna ɔse Ogyimaa wo deɛ mpaeɛ a na abɛbɔ nti wo deɛ nya aboterɛ ne ho yɛ na kɔ so a na bɔ mpaeɛ a na ansi me tirim Nti ɛbɔɔ bɛyɛ 5 o'clock no ɛna me frɛɛ ɛyi show boy no, show mpaakyɛw Vanessa ho te sɛn? Ɛna ɔse oh ɛɛ nsɛm bi asi na Vanessa ayɛ Onyame dea na ɔno deɛ ɔngye ndi nti ɔkɔ akɔhwɛ. Wahu? Me me deɛ me se ɛberɛ a na ɔwɔ hɔ no, ɔwɔ hɔ a ɛna ɔma yɛn baabi ada. Me nso menim obiara wɔ hɔ sɛ ɔno nko ara. Enti ɛdii sɛn ansa na wɔrefiri mu? Wotee sɛ wafiri mu? Wokɔɔ ne nkyɛn a wokɔhuu sɛ ɔya deda yare pa so no? Mekɔɔ ne nkyɛn bɛyɛ eh, mekɔhuu no sɛ ɔda hɔ no, na ne ho nkyerɛ sɛ biribi saa ɛna ɛbɛba. Enti me mefrɛeɛ no, me yɛbɛduru 2:00. Enti mɛfa no sɛ 2, 3, 4, 5 no ɛna amaa no ka nti 4 hours. Na yɛ sɛ da naa? Ɛɛ. Saa da naa? Friday naa nti adeɛ kye sa ɛyi Monday 5:00 no ɛna maa no kaeɛ. Sɛ bɛrima no afiri mu. Ɛyie no ho no, nhyehyɛ no na ɛte sɛ wo ne wo ba no modi akotene ɛwɔ yiyɔ mu. Ɛyie no na ɛte sɛ wo ne wo kora no ntam ɛne abusua no ntam no. Kwan bɛ na mofaa so a mokoraa papa no? Oh, Nyame anim. Ɛyi, ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn? Ɛɛ, boy no, ne nua baako wɔ Canada. Nti ɔno na ɔde sika baeɛ ɛna ɔde yɛɛ ayie no nyinaa. Ɛna ne papa no nso tɔɔ yɛfrɛ no sɛn adaka. Nti no, sɛ meka sɛ ebi ayie no, girl ne bɔɔ ka anaa me me bɔɔ ka a, na meboa. Me deɛ, ɔmo ɛkɔgyaa me no, me nuanom ne wɔn adɔfo a wɔn firi Kibi a wɔn dɔ boy no, ɛna mekɔɛ, menoa aduane kakra ɛna wɔn dii. Me mankɔgye girl ne nsuo, mankɔgye ne hwee ɛwɔ hɔ. Manka nkyerɛ m'akumaa no sɛ ebi a wɔn ma me biribi. Manka nkyerɛ m'ase no sɛ mpakyɛ wɔn ma me biribi. Manyɛ saa da. Na ɛyɛ no mu deɛ ɛyɛ fɛfɛɛfɛ. Meka sɛ ebi a wei ne wei kun, wei ne wei kun a na meboa. Ɛyɛ fɛfɛɛfɛ. Meyi sɛ adwapadeɛ yi asɛm yi a gay yi ɛpɛ sɛ ɛfa no pɛ na mede no aba ha nka sɛ maame no a ɔwɔ headquarters no ɛkasa kyerɛ no na otie yi a anka ɛɛma ha. Okay. Eti wɔne Bernice nso ɛwɔ nkora sɛn? Ɔne ne wɔ three. Ɔne ne wɔ three. Atwan. Mmaa anaa mmarima? Ɔbaa baako, mmarima mmienu. Mmarima mmienu. Atwan. Okay. Nti polisini a inspector sɛdeɛ wawka sɛ ɔyɛ chief inspector no ɛdɛn a krakyeni deɛ ɔbɛyɛ will nsamanseɛ ɛyie n'akyi no wɔyɛ biribi saa to hɔnom a mokenkan yɛ anaa? Ah, yɛkɔ ɛyi ɛyɛ yɛ no me deɛ na menim. Da koro mewɔ hɔ ara na obi frɛ me sɛ Gyimaa na me se yes. Kɔ headquarters. Nti ah na me se na mpakyɛ me nkɔ headquarters na ɔse waso ɔden. Nti me se kɔ headquarters. Nti ama ɛyi bla bi a mafa no nua wɔ Kibi. Ɛna me bisa ne sɛ ɔfa ɔyɛ driver ni. Pakyɛ wonim headquarters anaa? Ɛna ɔse wɔ Gyimaa. Ɛhe headquarters na ɔka sɛ kɔ? Accra headquarters. Apolisifoɔ headquarters. Mpakyɛ ae. Okay. Ɛna ɔse ɛna ɔse ɔnim hɔ. Ɛna me so ɛne ɛda sɛyi yɛnkɔ. Nti da no duru hɔ no na yɛkɔɔyɛ. Yɛkɔɔyɛ na me se maa mpakyɛ yɛkɔ yɛkɔ na eduru me so. Ɛna ɛ maame no busa me kwan so. Ɛna me se maa mpakyɛ me ne asomasi awo. Nti yɛ maame de me ba no koraa kɔɔɛ. Me ba no na egyina ha yi. Na me wɔ ha na obi sɛ menkɔ headquarters. Nti menim nti mpakyɛ ɔno ɔse eh Adam Vanessa wɔ ba wɔ baabi anaa? Ɛna abusuafoɔ no aba ha a ɔmo anka hwee ankyerɛ me no. Ɛna mebusa no sɛ abusuafoɔ bɛn? Ɛna ɔse ɛyi ne yere no. ɛne ɔse obi a ɔdii n'adeɛ. Na me sɛ ah saa ɛna ɔse okay wahyɛ wɔn time enti time no duru hɔ a me ne ne ma me ba no mmla na ɔnka nkyerɛ girl no sɛ me maba ha nti time no duru hɔ a me ne akwadaa no mmla na ɛnyɛ saa na wɔyɛ wɔn adwuma nti time no duru hɔ no ɛna yɛkɔɔe nti yɛkɔɔe na yɛkɔtoo ɛyi Bernice no ɛna odiadini no wɔ headquarters hɔ ɛna odiadini no nya hu me na ɔse ei waba na me sɛ ana adɛn nti na panin no wɔ ɛyi panin no ka kyerɛ yɛn sɛ ade yɛnka yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho mmom fɛfɛɛfɛ berɛ a yɛyɛ na ayie no na masan yɛn akyire na biribi ani a mo ma me hu bi sɛ Vanessa nso me ne no wɔ ba a wo deɛ wonim ɛfiri sɛ wo deɛ wo ne no na yɛ ahyɛ aseɛ ɛdɛ ho nti na biribi ani a mo ma me hunu mu bi ɛna mekaa sei ɛkyerɛ no ɛno ɛda ne ntɔkwa ɛwɔ hɔ ɛna me so yi okay meyɛ meretwa so nti agya ɛduru yɛn so na ɔfrɛ yɛn ɛna maame no kɔ na kyerɛ sɛ papers no girl ne din ba papers no a na ɔkenkan no girl ne din ba ansa na me ba ne din aba ansa na girl ne ma me mmienu ketewa ne deɛ na ne din ka ho ɔbaa ketewa no ne din ka ho ansa na ne nua ne nua girl bra no ne nua baa baako ɛna ne nua bɛɛma ansa na ne papa ti bra no ne nua ma nuafoɔ no mmienu no ɛna ne papa na na wɔn di mu wɔ wili no mɛ na me ba no nti ɛyɛ pɛ na maame no sɛ obi ankɔso affidavit no mmra ne yɛmmie bank account nti deɛ ɔka yɛ tie no nyinaa ɛma obi abɛyɛ ne deɛ nti yɛ follow sikasɛm no so ɔtwerɛ yɛn anim asɛm no wie yɛ sɛ ɔde kɔ controller nti ɔma yɛ de kɔ controller sikasɛm no koraa baa mu no yɛkɔ headquarters mpanimfoɔ no hɔ wo ga yi wo a woyɛ yere no woka kyerɛ me sɛ ee ɛyi mpanimfoɔ no to hɔ ɔtwɛn me na me su yɛ mate mekɔɔyɛ no wahu nti meyɛ pɛ na mekɔ na mekɔ hu wɔn sister nkɔmɔ de o sɛne okay mmara ne teɛ fine mmara ne teɛ fine nti ɛno mu ano ɛyi yɛn nyinaa yɛkɔɔɛ ɔyɛ maa yɛn wie no yɛkɔɔyɛ nti na aduru tam a man no ɛka kyerɛ yɛn sɛ controller no man no sɛ ɔbɛyɛ no na aduru tam a ɔmo bɛyɛ ne sikasɛm bɛ etua no bɛba mu no hɛn na aduru sɛɛ tam no ɛna ɔno no ka kyerɛ yɛn sɛ ɔno no ka kyerɛ me sɛ ɛɛ gyima obi sɛ ɔbɛyɛ papers no na 50 million ɛna me nso me sɛ wo kyikyɛni na headquarters no ohun no ɔno nso sɛ ɔde ne bɛma obi yɛ deɛ enim deɛ ɔbɛgye nti yɛmfa no 35 million nti me na ɔno ne de adwen baeɛ ɛna me nso me de adwen baeɛ ɛna yɛ kan na owu follow me deɛ no sister adeɛ ɛhe na ɛyɛ sɛ woyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn ho aka na obi sɛ obedi sika ɛhɔ no will no ɔmo kenkan yɛ ɛma wohu ba no agyapadeɛ a ɔwɔ ɛwɔ ne papa fam. 170% ɛkɔma ɔbaa ne ne mma no na awokora me ba no mpo hyɛ wase ɛni ho kwan sɛ nka odi aborɔ saa ɛna 30% nso kɔma abusua no. Ɛde ɛho 70 ne deɛ ɛho 30. Ɛyi sikakyɛ mu wɔ no ɛyɛ 70% mɛfa ne sɛ 100% nti 70% kɔma ɔbaa no ɛne ne mma. Nti wɔn ne di mba na me ba ne din aba. Ɛsɛ yɛde ɔba no hyɛ ɔbaa no ase. Na ase wokura bɔɔl ne de akora yi akyɛw na ɛyɛ dan na ɛyɛ sɛ woyɛ saa. Ɛna 30% nso kɔma ne papa ne ne mma ɔno ne n'abusua no wahu. Nti abira sikasɛm ne duru hɔ no a yɛ yɛkɔyɛ papers no yɛde firi headquarters kɔ controller no a onipa no odi anim no ɛɛ ɛyɛ sikasɛm no ho papers no ɛna wo no wonim sɛ yɛyɛ papers a yɛgye sika wo de adwene baa ka kyerɛ me sɛ gyima obi a ne kun awu ne sɛ papers yɛ ɛyi papers no a yɛyɛ no 50 million na ɔkɔyɛ ne kun ne deɛ o sɛ ɔkɔyɛ ne yere ne deɛ no 50 million ɛna me nso me se headquarters wɔ no ɛyi man na kyi wo kyikyɛni no sɛ wɔyɛ ne nua ne deɛ na ne nua no nso ɛyɛ police a seven na n'ani yɛ ne ya nti asan sɛ ɔpɛ me ne wo mmienu asɛm ne ti no ɔyɛ ne nua no deɛ no ɔmmɔ ka he biara nti sɛ 50 million ne 35 million deɛ ahe na ɛyɛ. Okay, ɛna mo kɔ hu obi. Ɛna wo ɛhɛn wo follow. 35 million no for tikyani no. Ɛhɛn, na ɛnyɛ ɔno na ɔgye o, ɔno ne maame kɔhuu man no wɔ controller hɔ, ɔde number, efisɛ ɔmbɛkɔ ha, lɔre fɛ ɔmbɛkɔ ha, nti ɔno koraa kaa sɛ, ah maame, ɛyɛ me ya sɛ nwoma nketenkete na woku awu. Mede me ho sii hɔ, ɛyɛ biribiara. Na wo 35 million no na mebusa a meka kyerɛ wo sɛ, ɛyɛ bɛ ne sei. 35 million no, abusuafoɔ no ntwa 10 million. Na wo nso twa ɛyɛ 25 million. Na me nso mefa lɔre fɛ no. Eti fa yɛ bra yɛ nim. Ɛdeɛ na ɛsiɛ sika no mo yɛ ho adeɛ sika ne baae akɔdi hwan nkyɛn. Ɛbaae obiara nsa ka ne deɛ. Na me me deɛ no a ɛkɔdi mu no na girl no mpɛ sɛ ɔbɛtua. Wo sika no. Ah, 25 million no. Wo sika 25 million. Ɛɛ. Mente aseɛ. Sɛ abusua yɛtena ase no girl no me ne ne mmienu. Efisɛ deɛ ɔbɛboa yɛn no pap ɛɛ bla no deɛ ɔbɛboa ne ne papa na ɔbɛboa yɛ oluman. Nti me me ne ne mmienu na yɛ plane yɛ nti ɔno ne kyerɛ n'adwen sɛ 50 million na me nso me kyerɛ m'adwen sɛ 35. Ah no na mo de kɔ hu obi wɔ controller hɔ na wayɛ na wayɛ papers na ama yɛn sɛ na ɛbɛyɛ sika no bɛba. Okay. Nyame adom sika yi aba 25 million no wɔ he a meka kyerɛ no no. Wamfa sika no amma. 25 million no yɛ de adeɛ a. Sika no a na yɛgye 30 million no, 35 million no. Okay. Ɛna abusuafoɔ no de 10 million baayɛ. Ɛna wo de 2005. Mo. Ɛna me nso me kuro me kuro yi nso afa lɔle fɛ. Ɛyi na bosome metumi kɔ hɔ three times, two times, four times. Me na mpɛ sɛ sika no bɛfi sɛ na nkwadaa no bɛkɔ school. Wahu. Na ɔmo bɛkɔ sukuu nti na mepɛ sika. Eti wo de wo 2005 ɛna ɛka abusua no deɛ no ho. Ɛhɛn na ɛyɛ 3005 na mede kɔɔyɛ. Okay. Ɛna sika no baae. Sika no baayɛ no ɛna man controller ni no frɛ me sɛ Gyimaa mo sika no abɔ o. Ɛna me se ah yoo mate nti ɛɛ mekɔyii sika no bi sɛ ɛyɛ ampa mehwɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ aba a nti mekɔyii kakraa bi. Ansa na merefrɛfrɛ wɔn aka kyerɛ wɔn Bernice, sɛ. biribiara bɔkɔɔ deɛ? Pacho ma ma wo no ma kɔ hɔ no ano ɛdɛn dodo. Okay, sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ. Pacho ahen no madam. Okay, ɛdeɛ na asi a bɛrima afiri mu na wagya agyapadeɛ wama wo bie na ɛma deɛ ka ho a ɛyere a wote awadeɛ ase wagye agyapadeɛ nyinaa ɛde afiri wɔbaa yi ɛne ne ba nsɛm deɛ na aba. Madam Pacho ɔse magye dɛn na afiri ne nsam. Ɔse bɛrima no agyapadeɛ a wɔgyaeɛ ɛne sika a wɔgyaa n'akyire no wakɛntɛn sika no so a ne ba no kyɛfa wompɛ sɛ wode bɛma no. Me Pacho ɔse dɛn sika na makɛntɛn so. Madam Pacho o meyɛ medase sɛ wama me kwan mekyerɛ mu. Mɛyɛ na me ne me kunu na ɛyɛ seke ne ɛwɔ kibi. Ɛna sɛ mate sɛ obi afa ka kyerɛ me sɛ ɔte TV no sɛ ɔsɛ ɔbɛbɔ mu kibi nyame bisa me sɛ iba me kunu me Vanessa na ɔyɛ police woman abɛta. Na ɔyɛ ne wedded wife na ɔbɛ ɔbɛtare ho na ɔne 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 ne Vanessa wuiɛ. Ɛna wo maa police ma ɔbɛtɛ sɛ ɔsan kɔ Kumasi na menim baabi a menim ne surname ka. Obi a meka obi a ɔtu biara bɛhu. Ɔbɛhu ka na Vanessa na ɔyɛ ne wedded wife Nasa mo abɛtɛ nyinaa ho mo nso kɔdi police live ma. so meboa mo nyinaa mo kɔdi live so. Me ma nkɔdi live na me kora na wakra mpo na menim me nipa ayi saa ɔne nipa awo mpo na issue ni ansa na ɔba abɛhu ni. Na me ba no kura sɛ me si me me first born. Nti ɛnam ne so no na akɔdi line so ɛnam no so na ɔbaa ne yere no gya police ma abɛta gya gya kibi asɛm a meka obi a ɔki biribiara ɛhu asɛm a meka yi nti na ɔnyɛ kan sɛ ɔboɔ me ne me me ne ne meyi yɛ ano because me madam yɛ yɛn fa asɛm no so ɛne nyane sɛ nipa mfa me na ɔyɛ police ni ne ɛba asasade sana fɛnɛ menyɛ adwuma na ɔfɛ na ɔtɔ ka ɔwɔ ɔban na kaa ne yɛ adwuma na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno bɛtua school fees na me so kaa na ɛnyɛ adwuma na me so mefa nhwɛ sukuu. Kodo ntumi nfa ebi a nkwadaa no kɔ sukuu no wɔn yɛ three full of fees na fees no bo ɔden nti ɔse mefa car no nyɛ adwuma na ɛnhwɛ nkwadaa na me nso yɛ ɔbaa nyansafo nso me nso me save kakra kakra ebi a ɛbɛka nso o me frɛ no agɔn me me kunu me Ghana me de agɔn da me yɛ a me te agɔn na sɛ na manya to hɔ nom o nti yɛnya taxi bi a na ɔsɛ okay me ma nyɛ adwuma na ɔpɛ bi sɛ ɔsoma me de tɔ taxi bi ka ho sɛ no nso yɛ adwuma kakra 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 saa me nso yɛ ɔbaa nyansafo nti o me me nso menim sɛ daakye biribi a mi ɔnyɛ ba ɔbarima nko a na ɛhwɛ ba Ɛsɛ me tumi me tumi firi mogya mu na me sa ka nso mɛyɛ kakra nti meka kakra wɔ bank na nso mekɔ yi na mede so ɔkɔ kɔtɔ taxi na ɛyɛ tu na cars no yɛ tere nti yare nketenkete nketenkete ɛnɛ ɛkyena ɛnɛ ɛkyena mede ne kɔ afie akwankyɛ afie akwankyɛ obi a ɔnim bia wɔ si chief inspector ba nurse obi abɛhu bia wabɛ sɛ ɛyi ka ɛyi yɛfɛn sɛ ɛyi afie akwankyɛ a yɛgyina hospital anadwo one ma meda kaa mu 2 weeks anadwo na ɛbɛfɛm sɛ menkɔyɛ lab na mekɔ menam nnuro mu obi anu ɔbaa kogya me. Sɛ wowɔ ɔba yi, wo ba Takoradi, da wofrɛ no wofrɛ no frɛ no ɔba na me na baabi a na ɔdu no na wokasa kɔ mpo wohu kɔ mpo a ɔnhu. Wayɛ kakakakakakaka nti wogyina hɔ kɔ bɛsi a ɔnhu o. Nti once ayi yɛkɔgye 2 weeks wɔ fie kwanta no so, ɛka yɛ bɔ sɛ bɛrima no ɔhu fie o, wɔsi fa yɛn kɔ wɔ fie kwanta, wɔsi Chief Banet wife na ɛkɛse. Ti yɛkɔɔ hɔ no, kyɛ sɛ wɔhu baabi a wɔntumi mpo ɛnsan test mpo no akɔyi sɛ abɛsɛ bi a yɛsɛ kɔtɔ yɛ tumi aduro 3.5 ɔboafoɔ wɔ yi fa ne nyinaa ne a na mesɛ obi sɛ obi mɛ ka ka yɛ adwuma ka mi yɛ adwuma kɔm pɛpɛ ne so wɔn ma mi sika ne nkɔtɔ de sɛ sika mi ne nso na ma wɔ bi a menim na ma fɛ ne so ne danfo bɛntwi de obi akɔpɔ nhyira no, Bɛntwi police bɛntwi yɛ obi akɔpɔ nhyira no, otu bɛtɛ ne hospital hɔ anadwo saa ɔsɛ aboadwo bi na ɔsɛ no aboadwo a wɔte me ne ne kɔtɔ na me bu so pɛ na ɔsɛ aboadwo na ɛde ɔbɔ ato yɛn sɛ ebi police fɔ na ɔsɛ kɛdi ne gyina ɛkɔtɛ bebree ne sɛ ɛfɛ no aboadwo a na wa ma ɛsɛ Bɛntwi sɛ yɛ na waba otu bɛtɛ ne nkyɛn hospital hɔ nom saa ne kɔyɛ lab bia na ɔsɛ obotum sika na oyi ne ɛda kɔ asɛ na ohu beebi a ohu beebi fɔ ɔnam po wayɛ kakrakrakrakrakra ti bi ebua so na mebɔ bi sɛn nkɔfɔ ne ma adeɛ kɔtɔ aduro. Nti yɛsi kɔda hɔ sɛ kɔsɛ 2 weeks yɛkɔ deɛ nso ɛka ɛbɔ yɛn yɛn mpo no almost 800 na ekita head almost 800 Ghana. Ɛnna saa sɛ ne bɛrima no pɛ sika wɔ nsa bɛrima no ɔtɔ mbɛdɛ nkɔpɛ sika mi di yie bɛrima no ɛna yɛsan kɔ fie, kɔ fie, yɛsan bɛda hospital hɔ bia no so ayɛ kakaka owu hwee. Yɛn nso yɛkɔ foforɔ, yɛkɔda hɔ Thursday anwummerɛ, yɛkyerɛ do 3.5 akɔtɔ ewe we mefa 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 last year ɔbɛwu no ti Friday ɔbɛwu no on 8 September 2009 anwummerɛ bɛbɛyɛ by this time sɛ ne nipa da afɔ bɛn kyerɛ me sɛ wabadwo a kwasi ba na me so menim sɛ wɔba wɔ baabi na so gɛɛ na aba ha yɛba hospital na me so ka mekɔtɔ aduro mpo wɔ kasare. Nti saa da metwɛn mo madam sɛ nkita nka gɛɛ bi hu baabi a na bɛrima yi a ɔne ɔpɛ n'agyapadeɛ wɔyɛ kaka ma adeɛ de ɔka kyerɛ sɛ ne akɔ nso kɔtɔ aduro deɛ na ɛsa ne nkyɛn maame nfɛ ne nkyɛn kɔtɔ aduro ne bra wɔbɛgyina hɔ yɛ kakaka na ɔyɛ ɔbɛgyina hɔ na ɔhu sɛ ɔntumi nkasa no madam na paa na ɔsan tena kam ne kwa ɔba hɔ one day mpo wɔne wɔne pɛ wɔne wɔne to wɔ bɛfa sɛ wɔn anabɔ wɔne wɔn na wɔn to wɔ hospital hɔ. Madam grandma bi efie kɔnta bɔ sɛ mi ha mi kasa madam ɔno ɔbɛbu n'agyapadeɛ nti madam ɔbɛwu no ka kyerɛ mi sɛ cars no mo ne yɛ adwuma no nhwɛ nkɔla mehwɛ sɛ driver sɔ ne ha mi a me nso mefa nhwɛ nkɔla no. Madam, me nso no waa wɔba yi ma nka kyerɛ mi sɛ cars me nso no menyi obiara nhyɛ kɔ me nam sɛ wara me na mabrɛ mesi na sɛ m'ani sɛ mede ahwɛ bɛrima no yɛn nyinaa brɛ Vanessa abrɛ wo taa sa na wɔwu no. Madam ne car ah madam ɛnɛ me wura hɔ megyina ma wo page mi yɛ sɛnte police sɛ ɛyɛ sɛ police di ma yɛn wagye wo deɛ me ne me ma ɛde ɔkyɛn me n'ebusua yɛ ebusuafoɔ deɛ 30 mesoma ne nkwa de 70 ɔba me ne bi ba asa na wo di ɔba di aba ɔba agye ne deɛ mesoma agye ne every month deɛ aba etua akwadaa ne ka nti aba etua me ne nkwadaa ne ka sɛ ebi de asɛm bi ma gye kaa kɛntɛn so madam sɛ dɛm agye akɛntɛn sika ɛsɛ wo Okay. wagye wo deɛ. Eti ɛyɛ nokorɛ sɛ time a Bernice metumi kasa? Bàtɛ mi tó ta o kasa, madam. Okay, ɛyɛ nokorɛ sɛ time a mokɔɔ controller na ɛwɔ sɛ motua sika bi na controllerfoɔ sɛdeɛ ɔbaa ne bɔ amanneɛ no, controllerfoɔ gye mo 3,500 ɛma ɔbaa yi na ɛkɔpɛɛ 2,500 ɛma abusua no 1,000 sɔɔso ansa na sika no motumi ɛde yɛ ho adeɛ. Ɛyɛ nokorɛ saa? Madam, nipa na ɔka sɛ ɔyɛ ne deɛ mimi nimu no, mi nso obi na obi obi ma mi fɛ ne agye ɔ controller, yɛfrɛ ne Agyia, ɔwɔ controller hɔ. Sister bi wɔ ha yɛfrɛ ne Matilda, ɔno nso ne kunu yɛ polisi na ɔka kyerɛ me so nipa na ɔyɛ Western Region deɛ no ɔde number de ma no me ne kasa yɛ onipa na ɔyɛ ne deɛ no mimi nimu nso meyɛ me deɛ manka nkyɛn ne sɛ ɔmfɛ sika mmra ne ɛfa nti ɔsɔ so ɔne obi na ɛyɛ ama no fine, me nso mɔkɔ bɔ no sɛ ɔyɛ ɛnde ɛnam dodo nsɛn kwan nti Agyia ɔ controller sisi a mede bi asɛ fɛ ne Agyia ɔno na mefrɛ sɛ Matilda, Matilda Asante no ne kun so yɛ ne kun so wu yɛfrɛ no Asante sɛ ɔka kyerɛ me sɛ me sika no aba nipa no ɔyɛ ne deɛ mɛfrɛ ne Agyia. Madam na mesɛ mehu na ne kasa na ɔso ase kakra a mefrɛ no ne mefrɛ nipa na ɔnkae me mpo mefrɛ nipa na ɔnkae so Vanes wɛ na ɔse wasɛ na na ɔse han madam Agyia ma yɛ me deɛ ma sɛ meyɛ na mede a mema mepɛ bi kakra menim bra bi sɛ ɔkɔbɔ ɔde no na metumi tumi nka nkyerɛ ne sɛ ma mayi agyima me makɔbɔ mayi makɔpɛ obi yɛ me da nkɔ sika ma neɛfa nkɔtua wɔtua wo deɛ me nso ma nipa no masɛte nipa no metumi nka nkyerɛ sɛ controller hɔ ɛyi nipa no ayɛ me deɛ maa no no ma me sika na mefa nkɔma nipa ko anaasɛ wo nso ma nipa fa wɔtua wo deɛ me nso tua me part tafɛ dɛ ba sɛ nipa yɛ me fa Agyia controller meba ɔno o na ɔyɛ me meba yɛ me de deɛ maa meba me. Sɛ wa maame mi sa wei ɔbaa no se wuwu kaa sɛ wɔ obi a nipa no gye 5,000 ɛna ɔno so Madam, kaa sɛ ɔno so nyabotrɛ ma me. Madam. Nyabotrɛ, nyabotrɛ ma me. Mate. Aha ɛna ɔno so kaa sɛ wɔ obi wɔ hɔnom a ɔno bɛgye 3,500 a adwuma korɔ no ano bɛyɛ ɛde ama mo ɛna mo nyinaa mo gye too mu sɛ mo ma 3,500 ni no ayɛ ho adwuma ma mo. Saa na teɛ? Madam, gyina ma kasa ɔnyɛ na sopɔ ne asɔre a ɔso wɔ kɔ ɔka sɛ ɔne me di nipa ɔmfrɛ me. Wo gyina ma na wo gyina sɔfo wo da ɔne mi di nkɔmɔ da ho. Gyina ma na gyina ma so ɔne mi di Okay, nkɔmɔ gyina ma kae na yi, wɔse ɛne sɛ mi ɛno. mi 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 ɔka kyerɛ sɛ obi sɛ yɛ ɔdi 5,000 na mi sɛ obi 6,000. Eh, Bernice. 5,000 yes. Madam Yes, sɛ mi hɛ sɛ mi Nyankopɔn hɛ. bɛtua wo ka papa. Nso bɛ tua wo so pɔpɔpɔpɔpɔ gyina ma. Nso bɛ tua wo so ka. Mese woyɛ sɛ Nyankopɔn ahu sɛ baabi a adu no adu anibere nti woyam hyehye wo. Ɛdɔn bɛ sɔ bɛ tumi kɔtum mɛdɛm ɔmo amu dɛm ɔmo te nea. Mese Madam ɔmo ɔmo nti wode mi o. bɛba. Mi nsa ma bi mi Wode sɛ ɔmo bɛba. kɔ court. Ntrani bɔ no nyɛ nnuro hɔ gyima ma. Yɛnyɛ nnuro sɛ yɛbɔ ntrani. Mese kae no. Ɛno na wofrɛ me ka kyerɛ me sɛ obi a ne kunu wu sɛ ayi wode atiatiatie hello ɛma bo mfu na me me bo mfu yɛ wode nyabotrɛ nyabotrɛ ɛ wode ma menka wɔ asɛm bi woka sɛ wode meka sɛ wode tietie woka sɛ po ayi headquarters Bernice Bernice woka sɛ headquarters polisi ni afra aka kyerɛ wo sɛ ngyagya nneɛma mu wanka nkyerɛ wo. Madam eh, kaa na ɔde gya kaa na ɔde gyaa me no waka nkira ne nfa no mu obi ankyɛ o. Hello Bernice. Bernice. Ɛnyɛ nkɔlaa no yɛ. Ɛnyɛ wɔn na aka kyerɛ me sɛ obi a owu ya ne ne kun ne wui ne sɛ ɔbɛyɛ nti 50 million na yɛ dɛ na wonsi no mu ɛma me 10 million sɛ adanseɛ wɔ hɔ o. Mene sɛ no 10 million wa ya. Ayi wonsi no mu ama me 10 million ama yɛ afa kɔdi sika n'anim. Meka kyerɛ wo wo manka nkyerɛ sɛ tietietietie wo de nyakotrɛ sɛ wode woakasa. Mimi mo bi 10 ɛwɔ yin fa. Ee tie tie. Mimi mo bi 10 million ɛwɔ yin fa. Tie me se wo se no ma ɛyɛ adɛ na ɔmaa me 10 million. Mi de mi nipa fɔ fɔ ma 10 million. Eti na kyerɛ sɛ Bernice meba meba gyima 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 nyabotrɛ. Eti Bernice na kyerɛ sɛ mete wase a sika baako no woyɛ wo process nko. Ɛna Jemima nso yɛ ne process nko. Na nti ɛbaa nipa onipa a odi wo deɛ no maa na yɛ no aforo sika no adama nipa ko no. Okay, nti wo wo deɛ no agye wo 5,000 ɛwɔ controller hɔnom. Nipa kyɛ obi agye me 5,000. Mini kwan sɛ ɔko gya nkɔfɔ ɔno ne ɔnhwɛ mi o. Tete sɛ ka bɛma wo yie po ka deɛ nso bi na fa yi nda bɛyɛ baako. Ne aka sɛ obi a osisi ɛyɛ deɛ ɔnhwɛ me. Ɔnhwɛ me o. Womfrɛ me nso metumi dɛ me nso medwen me ho. Womfrɛ me. Tete sɛ deɛ atwa mu nyinaa papa ma no atwam na anka papa no wuiɛ mpo no, obia nnipa som asiesie papa yɛ wo nti dɛn na ɛsɛ yɛyɛ na anka yɛnyɛ no fine fine mpo womfrɛ me. Yɛkɔhyia headquarters hɔ nom a obi ɛfaafaa mu obi afɔ ne dɛ. Madam madam ma menkyerɛ ha no. Menkɔtua 5,000 ma obi a controller hɔ. Me control nipa na ɔyɛ ma me papa nipa controller papa nipa na ɔyɛ ma me kɔmpo ne sɛ na agya. Na emu obi a 5,000 mpo obi na ɛde number maa me wɔ ha na me ɔyɛ maa me. Wɔn na bɔ ne din din sɛ agyea na ɛyɛ maa no ɛwɔ controller. Nipa na wode 3,500 ne maa no nso ne yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛw 3,500 no. Mpakyɛw me. Deɛ nti a ɛbaa ne saa ne sɛ yɛ plane na onipa no agye sika no. Hwan na mode sika no hyɛ ne nsa? Wo na wotua sika no? Me a na metua sika no. Wode maa hwan? Sɛ mekɔ ha na makɔ ha na makɔ ha. Wode maa hwan? Maame mpakyɛw pepɛs yɛ deɛ ɛyɛ wei agye kakra na wei agye kakra na wei agye kakra o. A na woyɛ kakra nkakra no nyina no na meba na Bernice yɛ aware. Ɔyɛ aware. Ɔyɛ aware. Mpakyɛw wei yɛka ne sɛ ne nsi no kunu ne ɔmo nyina namba gu mɛfrɛ ne papa no koraa no. Okay. Yɛwɔ adanse nti yɛbɛyɛ adanse. Mɛtua me deɛ ɔno nso tua ne sɛ problem ne sɛn. Sɛ metua me deɛ sɛ ɛyɛ metua me sɛ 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 Oh, Jemima, mempɛ deɛ woyɛ no. Ah, ɛdɛ asɛm a. Mempɛ deɛ woyɛ no. Okay. Madam, me madam, me ma sisi obi kasa me bɛsɛ ɔma me ɔma ɔma nyɛ yi ama me. Dennis, Jemima, nyabotrɛ. Kasa pɛ na ade ade na ade yɛ me ya. Akafra, eti ba ne se, afei yɛ kɔ so point point sɛdeɛ woka no. Mate, eti yɛ kɔ ne point point. Wowo se wo deɛ obi na ɛyɛ wowo deɛ maa wɔ eti 3,500 no a ɛɛ Jemima ɛka ho asɛm no wonim ho hwee. Madam menim ho hwee. Okay, afei wɔsi welfare welfare bi nso so wagye ne nyinaa kɛntɛn so bɛrima no welfare na ɛbaa na ɛte sɛn. Yes madam, welfare no wɔn tua to n'account mu nti mekɔ mekɔ ne bank hɔ na me se welfare na wɔn ti nipa na ewu a bi sɛ menkɔ menkɔ court na mekɔ gye letter of administration bra ansa nti ɛna me sɛ abusuapɛni ayi nipa a odi adeɛ obi akɔka sɛ onni adeɛ mpo sɛ abusuapɛni na odi yɛn anim na mefrɛ no sɛ a yɛkɔ mekɔ bank wɔn ti sɛ nkɔ court kɔgye ɛle mmra ansa ɛno sɛ eteki yɛbɔ mo yɛkɔ ɛno sɛ ɛho process yɛkɔfa ho lawyer ɛne ade wɔn mu tua wɔsɛ na yɛ 7,000 yɛbɛtumi akɔ bank wo fi a standard na yɛ tua na yɛ 7,000 ɔmo sɛ na wagye loan nti ɔmo tete tete nti yɛ abɛwu na ɛsɛ nka yɛba bɛka sɛ wagye loan but yankɛ kɔ ma tete tete. Nti ɛkɔ yɛkɔɔ yɛ metumi fɛ busapɔ na ɔba yɛkɔ hu lɔya lɔya abɛka Harrison na yɛdi sɛ ɔna yɛ MP wɔ Shama. Ɛna Woku wɔ hɔ yɛ a ne kaa se yɛtrɛ okuta private wɔgye loan wɔ Ada na wɔatorɔ na ayɛ wikidi saa. Okay, eti eti yɛ ka Jimaima. Madam, madam, sɛ ɔnka ɔnka na mi sɔ madam ɛka si line because mɛ ni tutu mi. Jimaima. Ɔkɔgye lo madam sɛ ɔmpɛ ɔpa bra yɛn kɔ saa tax ban yɛn kɔ sɔ mi sɔ anyi lo na. Ɔgye no 30,000 na mi kɔ na mi yi mpo kɔ na mi fɛ mi sika mi sɛ every month bia na mo 6,777 every month ɛsɛ ɛbɛ mi ti every month na mo 6,777 na ɔnte sɛ sɛ ama mo bi ɔmo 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 post na ɛyi no every month bia na mo 6,777 as ɔpa ɔmo yɛn kɔ kɛntɛ yɛn kɔ yɛn kɔ yɛn kɔ yɛn kɔ yɛn nɛyi ne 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 atorɔ na ɛdɛ nfa na bi nka nka sɛ obi ase. Ana na wɔatorɔ sa. Madam madam sɔ ɔmo yɛ ba ɛyi afikyia no papa wowɔ ase na nka nkyerɛ sɛ taase no yɛ adwuma a ma ne bi akwadaa no bi ntɔ aduane no wode maa ne da wogye pineɛ wode maa ne da ne nyinaa ma nka nkyerɛ wo wohu sɛ ɛnɛ deɛ wo ho aka nti wohu deɛ wɔka ɛti gyima ma nyabotrɛ gyima ma nyabotrɛ na wadeɛ ne ne ntoa so ma ɛ me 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 ho nka me me ho nka madam the word na nsusu ato ato mi mi ti na mi mi kasa na mi de so ɔnka na mi sɔrɔ na ma ta ase wa yɛn. Okay. Yeah. Madam okay. So, yes, madam so ɔnka na mi sɔrɔ mi nkasa because but I'm running for police. I'm running for police now. I'm running for police now. Ɛsɛ na ɛkyɛ fama no woyɛ yɛbɔ ɔkɔkɔ wowɔ fakora sɛ deɛ woyɛ no ɔno deɛ ɔde asɛm efi sɛ womu adeɛ wowɔ fa yɛafrɛ no. Mimi mu adeɛ mate mi n'ase. Eti Fana na ɛkyɛ fama no na gya ɛni sɛ Benis. Ebi mi ha mi de ma. Bɛɛ bɛgye gya wa na akwa sɛ sɛ na wo ne ba na ase no wo bɛ te no na wowɔ na da ne aba na. Sɛ ohun Daniel na ɔfɛle. Mɛ mi fɛ mi fɛ fɛ mi ma bɛ fɛ mi ba mi ba mi fɛ gbɔwi adi sɛ de o. Mi fɛ gbɔwi adi sɛ sɛ wɔn sɛ Augustine. Fɛ mi sɛ mi gɛ tɛsí na Ofa ada fɛ firi ɔkɔ ani bile. Ɔkɔnfo aba. Mate mi da ase. Eti Benis ye Jemima Madam Jemima mo kasa bi. Madam Madam ɛyɛ mi ya yɛn nyinaa yɛ pena ne sɛ sika ɛyi 30 million 35 million ade bɛ yɛde bɛ yɛ adeɛ na wo deɛ wo so wo ntua besi nɛ mɛ de. Sɛ sɛ sika no ebi adi nka ba ama mo agye mo adi nka agye sika no. Mɛ de afa ne sika ma mi deɛ boy ne kyɛ yɛ no ɛna ɔde ne kyɛfa ama mi ɛdeɛ polisifoɔ naa na ɛkyɛ yɛ. Ɔba ne nyansa yi. Aha yɛ kwan ho. Eduru baabi a pa ne nyinaa pɛ sɛ yɛte ase o. Aha yɛ kwan ho sɛ sɛn. Wo ba no nyansa yi. Okay, sɛ wonni ano a Bernice, ɛberɛ a mokɔyɛ ho adeɛ wie na ɛbaeɛ no, 70% no, ne ba no nyansa yi. Madam, pacho, wọ́n sọ kátẹ́ sẹ́ni mi yẹ kọ̀ọ̀kọ̀ mi mi yẹ ọ̀họ́ no, wọ́n sọ kan wọ́n yẹ di wọ́n àǹkà ṣe àfa nkyerẹ no. Wọ́n sẹ ọ̀kọ̀ Na mi wu kaa tuma to mi so sɛ mi nka no korɛ nɛ. Madam, Ɔmi ɔmi nka mi no nka korɛ. no mi yɛ Wosi kɔɔkɔ. mi yɛ ogyidi ni a mi twa atorɔ. Eti na yɛ bisa wo sɛ. Madam, Yes. madam, Yes. madam, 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 Jemima Nyabotrɛ. madam, Jemima Nyabotrɛ. ọjọ́ sẹ ìwé de pẹ̀sì sọ ọkasọ ọkasọ mi yẹ kọ̀ mi yẹ kọ̀ so madam yẹ n'adeɛ da. Okay. Eti mi bisa sɛ sika na ɛbaayɛ no, sika na ɛbaayɛ no, ne ba no nya sɛn? Deɛ ɛbaayɛ ne ba no nya sɛn? Yɛde obi ato oni on the account nti obi anim de obi anya yɛ. Obi anim deɛ obi anya nti ne ba no percentage no sɛdeɛ wo kunu yɛɛ will no saa pɛpɛɛpɛ na mode maa wo ba ne ba no. Na ɔde maa mi nim deɛ ne ba no nyaeɛ. Na wo a wo kuro bɔ mu no wo se bɛrima no gyaa cars mmiɛnsa a na ne nyinaa ɛyɛ adwuma ɛyɛ taxi anaasɛ ovan. Pakyɛ taxi baako ɛna ovan baako na private na metɔn a mede kɔ ha na mete dan na mo fie sɛ mekɔ ha dan na metɔn private na mede kɔ ha dan. Okay, private no tɔn yɛ si meba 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 Jemima Jemima woahwɛ a wobɛsɔre apue woahwɛ a wobɛsɔre apue. Madam madam hwɛ madam nka m'anim asisi o deɛ mekɔ so yɛ mede deɛ na ama mu o. Eti me se yɛda ase paa sɛ wo so yɛda ase sɛ wode ne deɛ na ma na mebisa sɛ sika na ɛbae no a obi anya ne deɛ no meba meba sika na ɛbae no so obi anya ne deɛ wo deɛ da wɔ account mu ɛna ne ba no so nya ne deɛ da n'account mu waa wo kan sɛ papa ne kan sɛ kaa no fa yɛ adwuma na fa hwɛ nkoraa no nyinaa akoraa no ne ba no so Daniel ɛhyɛ wase bie eti wo sika na ɛbae na woyi bi ɛhan dan a na ɛnyɛ yie ɛna kaa no ɛna atɔn yɛ na wotɔn yɛ no Daniel deɛ wɔ mu a wode maa no. Mebakyɛ sika no 2 years ansa na ɛba ka bɛyɛ 3 months na 2 years ansa na sika na ɛba ɛyɛ sɛ wuyɛ na sika na bo mama mi sɛ ɛkwa yi every month pay na ɔjɔ mi kɔm mi prefer mi yɛ wɛ mu ansa na every month ɛna me pay se na ɔjɔ eti ɛba yɛ. saa private car na wotɔn yɛ no ne kyɛfa a ɛwɔ mu no wode Daniel deɛ ɛma no. Pakyɛ ɔman fa ama no. Adɛn nti na wafa ne kyɛfa ama no? Madam yi sɛ mi bɔ bɔ nsɛm so a kaa no ankasa mi nsɔn na mi n'obi because private car mi tɔn mi kɔ ha dan. Mentumi nyi bi mfiri mu sɛ mede merekyɛ na mekɔ dan so baabi a ne yɛte no wɔn hyɛ me time ɔno ɔyɛ awɔm sɛ ntam ɛyɛ sɛ mentu na mekɔ pɛ dan na me han na mede nkwadaa mede me ne nkwadaa no kɔtena mu. Ɛdan na wo han yɛ no na Daniel te mu bi? No nti. Aha eti ɔmo nyinaa agyapadeɛ ɛna ɛhyɛ wo wase nkwadaa no nyinaa yɛ wo mma. Difference a ɛwɔ mu ara ne sɛ Daniel maame nko. Barima no de nkwadaa no nyinaa hyɛ w'ase because wɔpɛ sɛ woka wɔn nyinaa bom yɛ baako. Sɛ woatɔn na wo ne wo mma de mo kyɛfa rekɔhan dan a, adɛn nti na Daniel kyɛfa woamfa amma no? Papa mi yiri ma na sika dan no ne ɛdan no na na ɛnso. Ɛnso nti adɛn nti na ne kyɛfa woamfa amma no na woamfa deɛ ɛbɛso wo ne wo mma akɔhan mo dan? Ɛne sɛ metie wo. Mpakyɛ sɛ meyɛ dɛn? Mese sɛ dan ne nso a adɛn nti na mo mo kyɛfa wɔ mu yɛmfa no sɛ motɔn kaa no 10000 na sɛ Daniel deɛ wɔ mu 2000 a adɛn na wonhwɛ wo ho ne wo sese yɛse aboa no ɔhwɛ ne ho no anwene ne buom na 8000 no momfa no ɛhan dan na ano ma nkɔ dɛm hɔ na ade Daniel deɛ nyina kaa wo deɛ wokɔ han dan a Daniel wɔ nna mu bie. Madam ee, woka sɛ ɛdan no obi ehwɛ yɛn ho na mekita nkɔlaa sɛ meka ho afɔ mentumi nkɔ han sɛ mentumi nkɔ han sɛ ne room. Mekita ne ka ho afɔ, metumi kɔ high school ne room, ɛyɛ sɛ me ha adeɛ a me ne nkwadaa bɛyɛ firi, metumi kɔ high school, ɛyɛ sɛ bɛyɛ sɛ tuo wom. Ɛna at the same time, me ba no wu yɛ, me sorry, me sɛ me de, me papa no wu yɛ, me ba no yɛ. Kaa no na yɛ type bɛn ɛna wotɔn yi a wode ne nyinaa tumi han dan na yɛ kaa type bɛn? Madam, ankasa mede ne nyinaa han dan o. Mete private one na metɔ a mede han mede han dan. Makasa makasa metɔn cars nyinaa mede cars nyinaa de han dan. Dabi wo se wotɔn private car na na ɛwɔ mu na yɛ dɛn car? Mete private car no ɛna na ɛwɔ mu car no mi sɛ bɛn nim 4 by 4 but 4 by 4 old one ni number ne yɛ X. Ɛna wotɔn ne sɛn? Old one X. Me na akyɛ me werɛ fi. Mekɔ metɔn bɛyɛ 3 4 years me werɛ fi price. Ɛne sɛdeɛ wode ne di ama yɛ yɛ so yɛde ne di ama wo paa. Car no na atɔn yɛ. Ɛna wodi ama na wogye wo sika how many years? 4 years. 4 years ni saa price ni akyɛ ne wu price na car ne old one x number ne x ne 4 years na metɔ akyɛ. Wo han yɛ na wode car sika wotumi de ne nyinaa han dan a wo ne wo mma ɛkɔ dan mu a ba panin no wayi no asi nkyɛn. Meyi no nsi nkyɛn. Adɛn nti na wamfa akora ne sika ama no? Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛno akyi no mmienu no a ɛka ho no a ɛyɛ adwuma no nso no bosome biara so a Daniel kyɛfa nso wode ma no. Mamfa ama no. Adɛn nti na ɛno nso woamfa ama no? Ba madam kaa sɛ me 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 bi me me ɔka sɛ mefa nyɛ adwuma me me ti fie me me nyɛ adwuma no ɛna ɔka sɛ me ɔno ɔka sɛ mefa nyɛ adwuma me ntua fie na mefa me nhwɛ fɛ nhwɛ sukuu na ɔmo nso nhwɛ sukuu ebi nso yɛ a me sɛ me nso bɔ mo de kakra kakra me sika yɛ sɛ me sika sɛ o da hɔ mefa kɔ me kɔtɔ taxi me nyɛ na yɛ adwuma nti ɛna na me de hwɛ fie o. Na na meba o meba meba na ne sei akwadaa no na ɔnyɛ ɔnyɛ wo kunu ba anaa akwadaa no ɔnyɛ wo kunu ba sɛ wɔn na te a nka wɔn aduane anka ama ne bi ni okay sɛ ne papa te ase a sɛ ne papa te ase a nka kaa ne yɛ adwuma nka nyɛ no bi na ɔde bɛhwɛ akwadaa no. ɛnna sɛ ɛdɛ bosom nsa no nipa akɔ so a okay eti adi nti na wɔn wɔn asɛm kyerɛ sɛ bɛrima no ka kyerɛ wo sɛ kaa no ɔde akwadaa no ahyɛ w'ase eti kaa no fa yɛ adwuma na ma akwadaa no bi ni. Wode nka tɔ fɛ so a wode nyina kɔ ha dan. Deɛ ɛtɔ soɔ nso so a wode yɛ adwuma nso so a ɛno nso so a woma akora no bi nni. Enti ɔbaa yi ka sɛ wafa nyansa kwan ɛrebɔ wo ne ne ba korɔ no a wɔdi fɔ anaa wɔdi bem. So ɔde ka ama me kɔmfɔ magye atom sɛ meyɛ kɔmfɔ. Nana Brɛm, wahu sɛ afei yɛaka abɛsi sɛ ɛtɔ da mmaa yɛka ho bi. Yɛ ka ho bi Bernice wo yɛ me name mede sɛwa sɛwa fɔ yɛ nya adeɛ sa nana akɔ aba. Megye wo so okay. Bernice asɛm a wa wo kɛn yi wo deɛ yɛmfa no sɛ wo ne Jemima ɛna wo ba eti nka wo sɛdeɛ wo kunu yi atoto mo akyi yi anka adɛn na woyɛ saa ɛda ɛ sɛ woatɔn cars ama sɛ woatɔn cars no baako mhm. na wo deɛ wo de aha dan a mm. ɔno nso nna hefa ba panyini no ɔnna hefa mm. eti nka cars no yɛ sɛ ɛyɛ tu na asa aka. Enti tuu na aka no ka fɛtuu wo ne wo mma fɛtuu na nka fa one ne so ma ba panyini mm. ɛfiri sɛ ɔno deɛ deɛ ne ɔno no hwanya hwanya mo nyinaa mo nso mo nyinaa mo nim sɛ obiara ɛhwɛ ne ba ɛna papa no a ɔde nkwadaa no baa wiase no ɔno na ɛkɔ no enti bɛni deɛ woka akyerɛ yɛn no saa berɛ biem saa berɛ biem na ɛbɛgye to mu na seesei ɛkwan a wode akwadaa no fa soɔ no ɛnyɛ yigyima ma to nkyɛn Jemima, Bernice, yi Jemima to nkyɛn sɛ sɛ yɛreka nkwadaa ho asɛm. Wo kunu ba na yɛreka ho asɛm, nyɛ nkyɛn. Yes, me kunu ba yɛ me ba na Jemima no, the way na ɔsate asɛm no a ɛyɛɛ me ya paa. Ɛsɛm a ɔyi ɔde ka me ama yɛ di sɛ nipa na ayɛ den a wawu nti menka menkasa. Daniel no yɛbɛtumi yɛ yɛba kuma ka yɛn sɛ ɔmfa Daniel mɛka nkwadaa no ho na yɛn nyinaa yɛnhwɛ akwadaa. Ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ papa no sɛ sɛ obi ntumi ne ba mfa ma. Ɛɛ na sɛ obi ntumi ɛno kyɛ sɛ wote aseɛ. Menim sɛ ɔyɛ ne kunu ba paa. Menim sɛ ɔyɛ ne kunu ba paa. Menim. Ɔno na ɛfrɛ kasa ne ba no aba. Eti meyɛ aware paa. Eti menim paa. Ɛneɛ Bernice sesei wonim paa sɛ wo kunu ba a sesei adeɛ no a woayɛ no woanyɛ no yie saa kɔ w'akyi na saa bra biem. Kɔ w'akyi na saa bra biem ɛyɛ wo kunu ba ɛmfa ne maame ho ahi ɛmmɛka ne papa ho. Mo nyinaa mo mo adeɛ na afiri mu. Mo nyinaa mo adeɛ na afiri mu, nti mesrɛ wo, deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no, fa w'akoma bra fam koraa, ɛmfa Gyimama ho ahi nkɔka ne, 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 ne papa. Enti sesei no, deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ. Sɛ ɔmo ne sɛ ɔsɛ ma polisi aba abɛkye, sɛ baabi a ma polisi abɛkye. Dabi, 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 wo deɛ gyae hɔ Sɛ asɛm nyinaa ne sɛ sika no de aba, me sika no de aba na wo ne so kyɛfa nti akora no de aka ne nsa na mmom no kaa ne sika no ɛbɛyɛ dɛ na Daniel nsa aka ne deɛ. Ah, sɛ ma na yɛ sɛ ho de me sika wɔ yi fɔ ma me mmerɛ kakra. Yɛ ma mmerɛ nkɔsi da bɛn? Madam me pii m'akyi nti mɛ me mo nsa mo nsa mo nsa me pii m'akyi kɔ me so mo abusua bɔ sɛ me so mo abusuafoɔ anim nti yɛ yɛ nso yɛ yɛ akɔhyia. Ɛberɛ a wosi gyinaeɛ sɛ woretɔn kaa no na na ɔma de akɔ han dan a wayi ba panin asi nkyɛn no, wobɔ abusuafoɔ no amaneɛ sɛ. Madam yɛte bara so mentumi nka sɛ bara so no yɛte me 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 nyɛ wei o me me nkɔ sɛ obiara nkyɛn sɛ ɛsɛ mekɔ han dan yi sɛ madam asɛm ba na sɛ mo nipa de asɛm ba a ayɛ a mo ayɛ sɛ mo mo nipa no ɔbɛ ɔbɛtena se deɛ ɔno asɛm Okay, ka mo ɛneɛ nipa ɛneɛ sɛdeɛ ɛteɛ no ɛne sɛ yɛbɛhia wɔ ha sei da bɛn na yɛhwɛ w'anim yɛbɛhia wɔ ha sɛ ɛwɔ sɛ wo nso ba ne yɛte w'ase. Ah, ne se adɛ ne ne ma tutu nti sɛ yi sɛ ma mi tan kakra ya nka kɔkɔ ɛmi na Producer mi ne sika ne na ntoa wa so kɔ piti mi. ɛne ne ntoa so Bernice bɛba fie ha sei na asɛm wei atena ase because me deɛ mente aseɛ baabi a sɛ bɛrima yɛ agyapadeɛ na wasi ne wasi ne pipɔ sɛ menni hɔnom a wo na ayɛ maame wo na ate awareɛ ase fa yɛ adwuma na nkwadaa no di bie na ase metaa mo aso menya sika handan nti matɔn kaa mua ɛde ne nyinaa kɔ handan Bernice agye sɛ ɔba na yɛtumi ate wase saa berɛ deɛ yɛkɔ baa herbal hospital yɛdompe no Deɛ emu abuo, deɛ ɛho akokwa, deɛ aweweɛ, ne nyinaa bɛnya nkwa. Dɔkta Akwaaba. Nnompe ɛho akokwa. Nyankopɔn adom. Nyankopɔn adom. Ana na dɔkta mka nnompe ɛho akokwa wosiri. Ɛsɛ adwuma a wobɔ ne deɛ ano ɔde o. Makae asɛm bi ntira. Saa ɔhono. Okay. Maame bi yɛ ndɛ ɔbaeɛ. Ɔso dɔkta me nnompe ne nyinaa yare. Oh. Abɔzɔ. Ayɛ hodwo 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 hodwo. Nnompe ne nyinaa yare. Ɛna mesɛ maame ayɛ dɛn ɔse ebi hyɛ mu. Mhm. Ɔno a wɔmfili sɛ dɔmpe wɔ ne nipadua mu. Ayɛ berekɔ berekɔ. Eh, ɔba nso so no ka ne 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 baage no. hospital cars ahodoɔ egu mu no ɛno nso ma mm. oyi wei mi kɔ ha oyi wei mi kɔ ha oyi wei mi kɔ ha oyi wei. na ba nso wɔ ha yi a oh. wo ba yɛ akɔ ayɛ no simple ɛde ama wo. yɛkyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nɔkɔ asɛm sɛ yɛka baa a na yɛka wo nnompe ne wo nkasɛɛ ne wo sisi ne wo kotodwe Nokwasɛm sɛ Nyankopɔn de saa nneɛma yi nyinaa hyɛ Dɔkta Baa nsa sɛ ɔno na ɛmmɔ ho ban ma wo sɛ ɛbɛyɛ a ɛho te kyema a, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ pɛ yɛ Baa Herbal Hospital. Baa yɛwɔ Spintex Road, 18 Junction wɔ Accra. Kumasi yɛwɔ Atonsu Agogo Government Hospital no akyi. Sɛ yɛ me me da biara meka asɛm bi kyerɛ wo sɛ nokwasɛm sɛ sɛ ɛyɛ abibiduro paa na wopɛ de ako nkasɛɛ ne sasaborɔ ne nnompe yareɛ de a na wosan ban ho a wokɔto wo sika na ato atwene. Ɛna obi kuta poma, obi kuta ne sisi mu, ohunu nea wɔnyɛ. Baabi a ɛwɔ sɛ ɔde n'ani kyerɛ ayɛ Ban Herbal Hospital. Wakyini akyini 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 ama Ohu baabi a ɔnyɛ ne ho o. Maame, obi sisi, ɔtene ne mu a ɛntene, ɔkoto a, gye sɛ yɛsɔ ne mu ansa na wasɔre. Ne nyinaa ne sɛ ne nnompe ne ne nkasɛɛ, nea ɛyɛ no no, kyerɛ sɛ ɔyɛ ne ho hwee koraa a, ɛnyɛ yie. Maame, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ yi bɛtumi aboa wo kotodwe. Nea woyɛ wo ho hwee a ɛntwa no, kotodwe wo nam a na ɛsu kekra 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 kekra. Maame si me kotodwe yi a na ɛbɛku me. Maame, ɛbɛyɛ dɛn na kotodwe yi aku? Gye sɛ woyɛ asoɔden sɛ womfa w'ani nkyerɛ Ban Herbal Hospital. Ɛno pɛ na kotodwe no wɔ akwanya sɛ ɔbɛtumi aku. Na sɛ woesian ho na sɛ wotie asɛmpa yi a yɛreka yi, na wotu anammɔn na wode w'ani kyerɛ Kumase Atonsu Agogo Government Hospital no akyi hɔ a na yɛwɔ, na wode w'ani nya kyerɛ hɔ na wonya bɛduru yɛ asoɛeɛ nko ara deɛ a, Ose yee nkunimdeɛ no ayɛ wo deɛ awie. Nnansa yi asɛm bi a esi kyɛ sɛ nsɛnkyerɛnne koraa esisi wɔ hɔ koraa deɛ ɛyɛ nwanwa. Maame bi a yɛpia no bɛduru yɛ odi na obɛduru ma asoɛyɛ. Ɔde n'ani bɔɔ me so ara na ɔsɔre nanteeɛ. Ɛnyɛ ade Maame no ne ɛsi watena wheelchair mu for 3 good years. Yɛamfa aduro anka no anyɛ hwee. Ɛnɛ wei na ɛbɛso daeɛ a ɔsɛ meso daeɛ no yɛsɛ me mmra baa hɛba. Ah. Wei na ɛbɛso daeɛ a ɔsɛ mekɔ. Ɛnɛ Nyankopɔn adom sɔfo obi nim ne Obenezer mo. Ɔmo yɛ sunsumdie no nyinaa wie a Honam mu deɛ no wɔn se kɔbaa na wɔnyɛ ma wo. Ɛnɛ Methodistfoɔ, Presbyfoɔ, eh, Pentecostfoɔ, nsɔre yɛ aka nyinaa no, obiara bɔ mpaeɛ yɛ sunsumdie no nyinaa wie a, nea aka no ɔse fa w'ani kyerɛ Dr. Baa so ɛyɛ. Ɛdeɛ nti na ɛte saa? Honam mu deɛ no deɛ, mese Ghana ha, Nyame de ne nyinaa agya baa. Sɛ baa pɛ ɛna ɛnhwɛ ma wo. Nti sɛ wo nnompe firi wo tiri nwi ɛbɛsi wo nan ase, sɛ baabi te kyema pa a, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ yɛ baa. Dɔkta baa pɛ na ebetumi ayɛ ama wo. Maame, wo ne wo papa ne wo nua bi te fie. Asɛm biara yɛka biara nyɛ asɛm biara wobɛhu sɛ watwe sekan na ɔde reba wo so. Ne nteaseɛ dendeenden. Asɛm a ɛnyɛ asɛm na ne bu afu twan woyɛ no hwee koraa ɛnyɛ yie. Wo ne wo kunu yi te kyɛ sɛ asɛm biara a wobɛka biara wɔnte ne ho ase. Mesrɛ wo, biribi ha no. Adeɛ ha no ara ne sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Dɔkta Baa Soɛyɛ. Wo ne wo dɔfo ba yi, wo ba yi a wopɛ n'asɛm yi kɔ paati. Mo nam hɔ ara, mo nyinaa mo di paati no yɛ a wobɛhu ara sɛ wɔfiri soro a ɛfam hmm. birim n'ano na ɛma nsuo yi. Mesrɛ saa yareɛ yi nyinaa no, gye sɛ wode w'ani kyerɛ Dɔkta Baa Soɛyɛ. Ɛnnɛ biribi bɔ wo mene mu a woyɛ hwee woto kyɛ yɛn to. Obiara bɛkyerɛ gye sɛ ɔde saa yareɛ no na ɛkyerɛ wo. Mesrɛ wo, mene mu yareɛ biara a womene adeɛ a bɛmbɔ wo mene mu a bɛfua hɔ kutuu biara no, mesrɛ wo, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ yɛ Dɔkta Baa so yɛyɛ. Mesrɛ wo sɛ ɛyɛ awoɔ anaasɛ biribi na ɛtete woɔ, ɛnɛ wobɛkɔ akɔ kyɛke biribiara no, anadwo wobɛdwonsɔ saa, daytime wobɛtumi adwonsɔ bɛyɛ 10. Ne nyinaa ne sɛ wonhu baabi a wode w'ani rekyerɛ. Mesrɛ wo fa w'ani kyerɛ Dɔkta Baa Asoɛeɛ. Obi retie me nnɛ, ne yere tu kuruaba na barima nso atu kuruaba. Mesrɛ wo, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ pɛ yɛ Baa. Yɛ pɛ na yɛbɛtumi aboa ama woagyina wo nan so na woatumi abɔ adwuma no yie. Mesrɛ wo, Dɔkta Baa pɛ na ɛbɛtumi aboa wo. W'ani so yɛ wisiwisi, wohwɛ adeɛ a ɛhu no, kooko yareɛ na ate asi w'ani so yi a woyɛ wo ho hwee nyɛ yie. Mesrɛ wo, sɛ yɛ ani yareɛ na kooko na ɛfiri ani no nko anaasɛ biribi na ɛha wo a ɛyɛ w'ani a, mesrɛ wo fa w'ani kyerɛ baa. Yɛbɛboa ama yareɛ no ase atu. Maame deɛ na ɛha wo, w'afu ɛyɛ kutuu ɛte sɛ pemfoɔ yareɛ. Mesrɛ wo, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ yɛ Dɔkta Baa. Yɛpɛ nea ebetumi aboa ma wo nnuro a w'afu no a wokɔyɛɛ test a yɛse nyɛ nyinsɛn, ba w'afu no ara a na ɛyɛ kɛse ama wo menstrual cycles no anaasɛ wo nsa buo no ɛhaw ne amanneɛ kakra bebree aba ho. Mesrɛ wo, baabi a wode w'ani bɛkyerɛ yɛ Dɔkta Baa so yɛyɛ. Mese Accra yɛwɔ Spintex Road 18 Junction, Kumasi yɛwɔ Atonsu Agogo Government Hospital no akyi. Mesrɛ wo frɛ Dɔkta Baa nko ara de a, Nokwasɛm sɛ yareɛ bi a ɛha wo biara yɛbɛtu yareɛ no ase. Obi akɔyɛ test anaasɛ wakɔyɛ scan, yɛse dɔkta sɛ n'akyi kasɛɛ no ho awewe, ɛɛ wo nnompe no mu abiebie, wotene wo mu ɛnyɛ yie, wo kotodwe, wo nan mu abu pɛn, ɛfa he na wode w'ani bɛkyerɛ? Gye sɛ woba dɔkta baa. Yɛpɛ ɛna ɛbɛtumi atene nipadua no ama biribi bi ɛha wo biara, biribi bia ayɛ kama. Maame wotie me nnɛ, mesrɛ mese dɔkta baa namba no yɛ 0244 0244 0244 988 988 004 004 ɛna yɛn namba no baako yɛ 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 Wofrɛ a, bɛba dɔkta baa so yɛyɛ. Ebia ne yɛanya berɛ antumi ammɔ wo yareɛ so. Ɛnkyerɛ sɛ baa ntumi nyɛ. Baa yɛ hospital ɔgyina brane prɛko pɛ. Yareɛ bi ɛfiri wo tiri so bɛsi wo nan ase. Maame mesrɛ wo, sɛ wode sa ɛyɛ abibiduro nko ara na wopɛ ɛde asa wo ho yareɛ deɛ a, Mesrɛ wo sɛn Dɔkta Baa ho a ɛnyɛ yie. Ɛnɛ sɛbisɛbi ɔbɛrima ɛɛ yɛde nneɛma bi ahyehyɛ wo bɛrima mu ama wo dwonsɔ koro ɛnyɛ yie. Wo dwonsɔ twaa no mu asi. Adeɛ bi ɛha wo bia ɛfa wo mɛrima asɛm ho anaasɛ ɔbaa infection bi na ɛha wo a mesrɛ wo baabi a wode w'ani bɛkyerɛ ɛyɛ Dɔkta Baa. Yɛpɛ nea ɛbɛtumi aboa wo ama yareɛ no asi atu. Mesrɛ ɛnɛ Nyankopɔn adom yaresabea yi ɛnna abibiduro adwumadi ahodoɔ edi ɛne nneɛma a abibiduro tumi yɛ no maame yɛ bɔ so kyerɛ wo a kyɛ sɛ yareɛ bi a wakɔko a yɛ kwankorɔ a wodane w'ani a ɛnyɛ yie no wakɔ kyɛke mogya mu yareɛ bi a wakɔ kyɛke ɛyɛ infection anaasɛ biribi bi a ɛha wo biara no. Mesrɛ wo, fa w'ani kyerɛ Dɔkta Baa so yɛyɛ. Yɛbɛtu yareɛ no ase ama no ayɛ nkonimdeɛ de ama wo. Ɛnɛ woretie me, ebia woreba no, yɛaso yɛyɛ wɔ physical massage wɔ hɔ, yɛyɛ physiotherapy wɔ hɔ, yɛwɔ wɔɔso hɔ, mmaa ne mmarima deɛ. Ebia wofiri akyikyi ne bɛnkyɛyɛ na ɛreba a, yɛbɛnya baabi ama wada ama biribi biara ayɛ nkonimdeɛ de ama wo. Mesrɛ wo, Dɔkta Baa pɛ na ɛbɛtumi aboa wo. Anidasoɔ asa. Eh, woda mpa mu, wontumi nsɔre, ndwodwoyareɛ na ɛha wo a, mesrɛ baabi a wode w'ani bɛkyerɛ yɛ Dɔkta Baa. Ɛhe deɛ yareɛ na ɛha wo akɔyɛ kwankorɔ a ayɛ wo sɛ wofrɛ baa yɛntumi nsa? Mesrɛ wo, bra yɛasoɛyɛ. Mese wo deɛ tu anamɔ bra yɛasoɛyɛ. Tu anamɔ bra yɛasoɛyɛ. Na sɛnea ɛteɛ biara nkonimdie bɛboa wo. Mpakyɛ mesrɛ wo tie yɛn namba no. Yɛn namba no yɛ 0244 0244 08 34 82. Mpakyɛ wofra Dr. Baa bɛfa namba yi nkɔmmɔ bie wɔ sɛ wo ne Dr. Baa di bia no yɛne wo bɛdi na ɛbɛyɛ nkonimdeɛ. Dr. Sebu. Doctor, ah, yo, wei deɛ yɛtoa so kakraa bi. Eh, deɛ dɔkta ɛka no ɛyɛ aniberesɛm ne anigyesɛm. Mesrɛ wo, yareɛ deɛ ɛyɛ wo paa na ebi nya wo dadeɛ a wobɛte deɛ ɛka yi bɛyɛ sereɛ. Nanso sɛ yareɛ bɔ wo paa na wotu sika gu na wonya dɔkta a obɛtumi ahwɛ wo a ɛya. Enti yɛsrɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ Dɔkta Baa yɛ dɔkta bi a Nyankopɔn de no abɛdua Ghana man mu a ɛne wiase nyinaa sɛ ɔmɛboa nipadua no na yareɛ ne ɔhaw ne amane a adan nipadua no no Yɛntu aseɛ, ɛyɛ deɛn? Ɛyɛ ahaban ne abibiduro ano no ɔuse sɛ ɔde yɛ adwuma. Na wobɛhwɛ maamefoɔ ne papafoɔ, mese last time woman baako ka kyerɛ me sɛ nti Doctor Baapa ɛdeɛn na menyɛ no? Firi sɛ baabi a na nka ɔne nam paa na ɔbaeɛ wɔnii 2 weeks na ho tɔ alande no, kyerɛ sɛ maame no ɔhu deɛ ɔyɛ ne ho. Ɛdeɛn na wote yɛ yɛɛ yi a yɛreka yɛreka a wada so a ɛno a wofaa wo bag nansa ndɛ wofaa wo bag ɛnɛ ne 4 days wofaa wo bag kɔɔ nipa korɔ no ara hɔ ɛbɛpem saa bere wɔn aduro saa ho ntɔɔ maame Ɛnnɛ deɛ gyaa hɔ kɔ. Fa w'ani nyinaa kyerɛ Dɔkta Maa so ɛ. Mese yɛfrɛ no bɛsɔhwɛ. Wo deɛ yɛnkaa sɛ bra. Yɛse bɛsɔhwɛ. Na woa bɛsɔhwɛ a na abɛhu sɛ aduro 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 aduro. Sɛi ne nyinaa aboa ano nyinaa wɔ Dɔkta Maa so ɛyɛ. Nyankopɔn na ɛde adom no ɛ. Mese obiara wɔ n'adeɛ a Nyankopɔn de dom no. Enti wokɔ a mmerɛ bi Agya Koo kan. Ɔse yɛamfa anwo a ne yɛamfa anwo. Wopɛ awelegɔn dan gu yam ɛ. Gu tirim ntumi nyɛ hu. Ɛ mese sɛ ahaban no sɛ nyɛ wo paa na Nyame de maa wo a Hey, yɛbɛka kotodwe wobɛka bi ɛkyerɛ bɛgya aka nnipa bebree baa yɛ ka nkasa ɛbɛpem na wɔn nka biem ɛnɛ deɛ wɔn de nenam baabi ɛnso dɔkta baa bɔ ne ho mmɔden nti da bi ɛse baa dompe baa kasɛ ne nua baa eti fa ayɛ deɛ ne bra gye nɔmba no na afei yɛmfa kasa tenten no ɛne ahwɛyie no ɛnyina mmerɛ awieɛ nɔmba no ɛyɛ 0244 0244 988 988 004 004 ɛne ɛwɔ 0244 0244 08 08 34 34 82 82. Mesrɛ wo, yɛwɔ Spintex Road 18 junction. Okay. Ɛna ato nso ago Government Hospital no n'akyi ɛna Kumase nso yɛwɔ. Fa ayale a ɛtete wɔ aha wɔ abrabɔ mu adane kɔdaa na ne osu amane ato so no fa bra Dr. Baa so ɛyɛ ne yɛn nso yɛmfi ahaban no ntu aseɛ ma na awie na wokɔ a ɛyɛ baa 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 ɛyɛ baa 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 mi sisi baa mi kyepe baa mi hips yɛnyɛ asɛm ehwɛ bɔmɔden a na dɔkta ban ba ne sɛ nkasa ne nnompe yadeɛ ne n'ayaresa ɛyɛ baa herbal hospital bɔmɔden kɔ na wɔnom ɛmoa bɔɔlo bɔfoɔ no n'ano da kɔbɔ bɔɔl na ɛmo agu sɛ pɔn a ɛyɛ baa herbal hospital jima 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 ima. Ɛ wote wote wo kora. Wante ne nsɛm no ɔho. Mm. Okay, ɔno ankasa bɛbɛ fie nti wo nsɛm a ɛtwa toɔ nkra bɛn ɛna apɛ sɛ woto no ansa na ɔno ankasa duru fie ase yi. Bɛne sei, medeɛ m'asɛm a meka ne sɛ menyɛ anibere. Ewiase mu Nyame asɛm sɛ yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho mmom efisɛ Nyame asɛm sɛ yɛn nyinaa yɛ nipadua baako. Wo ɛyi Methodistfoɔ ɛkɔ adidi, Presbyfoɔ kɔ adidi, Nyame mogya korɔ no ara na yɛnom. Nti yɛnka yɛn ho mmom. Ɛnyɛ deɛ ɔde yɛɛ me no anka me memfa wo mma ha. Yɛfrɛ wo na anka wotie yɛ a, anka memfa wo mma ha sei. Enti me deɛ mepɛ sɛ Vanessa adwapadeɛ no, wode Daniel deɛ ma no. Ɛno nti na mede wo aba ha. Na adaka no a w'ase tɔeɛ no a sika no nso no, wafa no nso no, ɛno nso fa ne sika no fa kɔma no na asomdwoeɛ mmra. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ nka mmom. Ɛno nti na mede wo baa ha no. Okay. Patwɔ m'ano asi. Yo, eti Bernice, ɛyɛ dɛn a ɔbɛba fie ha sei na asɛm no yɛtu pɔ. Happy birthday. Ɛnkɔma ɔbaa pa anima Ɔbaa pa anima ɛnɛ ɛyɛ wawoda happy birthday Ɛnkɔma ɔbaa pa anima Ɔbaa pa ɛkyerɛ adeɛ ɛwɔ Tamale basic school happy happy birthday Ɛnkɔ ɛmfa ɛma wei ɛfiri Evangelist Samuel Mensah ɔse ɔbaa pa anima nnɛ Twedeampɔn de afe baako aka wo mfie ho a Nyampa ɛna ɔsrɛ ɛde ma wɔ sɛ wɔmfa mfe dodoɔ nkwa ne apɔmuden Nyame ho dɔ ne Nyame ho suro ahyɛ mu ɛma wɔmfa mpiw so happy birthday nkɔma ɔbaa pa nima yɛ a wɔ Tamale Basic School. Yɛde yɛ second story no ɛtoa so tɛw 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 tɛw. Awia me makeup no ɛda fam bɔkɔɔ aseda ɛkɔ ɛde ama Abrɛf Beauty Parlor sɛ wɔtwe m'anim kama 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 berɛ bia ɔyɛ makeup kama ɛde ma me. Abrɛf fi ɛyɛ pedicure, manicure ɛna afei makeup ahodoɔ no nyinaa program bi a woyɛ biara bɔ mmɔden akɔ na wosiesie w'anim ɛmfa ma wɔyɛ piercing nti wopɛ sɛ wo piercing nso a na wakɔ no ayɛ kama ɛde ama wo eyebrow ne nyina da Abrafi yɛ bi wɔ Kumasi Asokwa Akoma FM yɛkyi ha yi a yɛne City Mall no di animhwɛ yɛ afrɛ no wɔ 0508 42 42 42 0508 42 42 42 Ɔbaa pa akɔ aba. Ei ɛnɛ deɛ kasa kɛse na yɛnko yɛ ne mu din de sɛn? Mepakyɛ mede Patricia. Patricia firi he ne baeɛ? Mepakyɛ Kwapɔn. Okay. Mepakyɛw, me ne aberanteɛ bi. Kwapɔn no wɔ hefa? Ahafo. Ahafo, Kwapɔn. Okay. Me ne aberanteɛ bi tenaeɛ a yɛfrɛ no Francis Otiwa. Na me ne no tenaeɛ no, ankyɛ biara na nyinsɛn baeɛ. Saa berɛ na mawie sukuu, na me subject no na ebi wɔ hɔ a mefeliiɛ nti na anka mesan akɔtwerɛ ahyɛ mu. Nanso me ne no tenaeɛ no, ankyɛ na nyinsɛn baeɛ nti megyaeeɛ. Nti saa berɛ no so na ɔnyɛ adwuma. Afei na na wɔrepɛ adwuma. Nti nyinsɛn baeɛ no, ankyɛ biara na wɔnyaa adwuma yɛe. Yɛfaa no adwuma no nso, ɛkyɛɛ kakra, ɛdii bɛyɛ one year koraa na ne pay mmaeɛ. Yɛfaa ahokyerɛ mu paa, ebi wɔ hɔ a deɛ ɛbɛdi koraa na ano ɔden. Nso yɛtenaeɛ akɔpem sɛ ne pay ɛbaeɛ. Ne pay starte sɛ ɛreba no, na meka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ mesan kɔ sukuu nti wɔmmoa me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ sɔfo bi ahyɛ no nkɔm sɛ sɛ me mekɔ sukuu a mɛgyaa no, enti mentena ase na ɔbɛhwɛ me. Ɛna meka kyerɛ no saa deɛ ɛna ɔma menkɔsua adwuma. Ɛno nso ɔse nipa no a mepɛ sɛ mekɔsua adwuma no hɔ no yɛ bɛrima. Enti sɛ mekɔsua adwuma no hɔ a ɔbɛpɛ me. Enti no menyae na ɔno abɛhwɛ me. Yei. Enti. Ahaha ankɔ again. Ɔse. Wose. Nipa no a mepɛ sɛ mesua adwuma wɔ no hɔ no ɔyɛ bɛrima. Dabi first one no ɔse wo so woyɛ adwuma ɛbɛyɛ dɛn. Mese mepɛ sɛ mekɔ sukuu. Wopɛ sɛ wokɔ sukuu okay. Ɔse sɔfo bi ahyɛ ne nkɔm sɛ sɛ me mekɔ sukuu wie a mɛgyae no. Enti mentena ase na ɔbɛhwɛ me. Mhm. Ɛna mese saa deɛ ɔma menkɔsua adwuma. Ɛno nso ɔse bɛrima na mepɛ sɛ mesua adwuma wɔ no hɔ. Nipa no ɔbɛpɛ me nti menyɛ adwuma sua na mentena ase na ɔno abɛhwɛ me. Na na musua wɔ baa hɔ nso ɛnyɛ yie. Baa no nso bɛpɛ wo. Bɛrima no ɔno n'asɛ nneɛma deɛ na mepɛ sɛ mesua no ɔno na anim yɛ. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛpɛ me nti menyae. Okay. Nti ɛyɛ na meka sɛ saa deɛ ɔma me sika na memfa nyɛ adwuma. Ɛno nso adwuma sua adwuma yɛ no nso so a wɔsɛ mentena ase na ɔno abɛhwɛ me na mesɛ ah ɛnɛ mmerɛ mentena ase mentena ase no sɛ wotu apart from sɛ wobɛyi chop money no wonyɛ hwee ma me biom sɛ mɛyɛ me ti anaasɛ mɛyɛ dɛn no wonyɛ hwee ma me enti mesrɛ ma menyɛ adwuma mekaeɛ a na wɔnte aseɛ ɛna mede kɔtoo me mma da anim ɛna me maame frɛɛ no nti ɔfrɛ no ɔne ne kasaeɛ a ne kwa ne wɔnye ntum bɛakyire no ɔmaa me 500 cedis sɛ memfa nyɛ adwuma no Enti mede yɛɛ adwuma no. Saa bɛ na metontɔn ntaareɛ, mmaa nneɛma ne brazier mo. Nti meyɛɛ adwuma no nyaa bɛyɛ 1005. Nti menyaa customer wɔ hɔ a mekɔ a na wafiri me bi na matɔ bi na mabɛtɔn. Nti mewie a na mede me sika akɔma no. Afei edu baabi metɔn a mede sika no bɛto hɔnom sɛ ebi a The following week mɛkɔ kwan so akɔfa nneɛma no, mɛkɔ na sika no, ebedu sɛ mekɔ kwan so no, mɛkɔ na sika no ɛna hɔ. Mefrɛ no bisa no a wɔsɛ ame a na mefaeɛ mede yɛ m'adeɛ na bosome so a mɛtua ama wo. Nti ɛyɛ saa ma afei deɛ ɔbɛtua ɔbɛtua wantua ɛma sika no hyeeɛ. Nti sika no hyeeɛ no ɛka bɛyɛ 300 pɛn na ɛwɔ me nsam ɛna meba Kumase bɛfa nneɛma a Nipa no ɔfaa me customer nti me faa 300 mede ma no a na wama me bi na makɔtɔn kakra kakra saa nti ɛkɔ so saa nyinaa so na ɔyɛ mmaa asɛm ɔsan sɛ wɔnyɛ sika nti na ɔyɛ mmaa asɛm baa me deɛ san sɛ na meyɛ m'adwuma nti na menhyɛ da nka ho asɛm meyɛ a mehu a menka hwee mede honhom saa nti edu baabi na afei deɛ amɛɛmɛ ɔma sika no so so sika no wieɛ no ne mmaa asɛm no ɛmɛɛ me nti mebɔɔ ebi wɔ a opie a ɔkɔ adwuma na ɔba a Obedidi wie na opue a, anadwo bɛyɛ sɛ one o'clock na afei na na wɔreba fie. Ɛkɔɔ so ara nti mefrɛɛ ne mada de too n'anim ma ne maame sɛ ɔne ne bɛkasa na mese mate. Nso ne maame sɛ ɔne ne kasa yɛ anaasɛ ɔne n'ankasa deɛ, mennim because manhu nsesaeɛ biara. Nti eduu mmerɛ bi ma ne maame no ankasa baa hɔ. Ɔbaa hɔ no, ɔno ara de n'ani bɛhuu bi. Saa da no koraa de ɔpueeɛ, ɔbaeɛ na abɔ bɛyɛ 3 o'clock. Nti ɔbaeɛ no ma lock gate no, a na key no nso na baako wɔ ne hɔ but ɔkɔ no saa da no wamfa ne deɛ no ankɔ. Nti na dan no so yɛ single room a na yɛne ne maame no nyinaa na ɛda hɔnom. Nti ne maame no ɔtee sɛ ne ba no rebɔ pono, ɔfrɛɛ me. Meteeɛ nanso mammua no. Ɔfrɛɛ me ara sɛ Mampat waba nti bebue pono no ma no. Mamfii no. Meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ma asɛm a meka no sɛ woahu ebi na wabɛto so yi. Nti me deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛbue pono. Kwan a ɔno ɔbɛfa so ɔbɛbue pono no, ɔmfa so mmue. Na ɔyɛeɛ ara mammue no. Nti maame no na ɛyɛ fekyere ara na ɔtumi bue pono na ɔbaeɛ. Nti n'adekyee na meka kyerɛɛ no sɛ, ma sɛ woahu deɛ a meka no, sɛ yei ara na ɔyɛ. Me nko ara, hɔ yɛ new site. Nti efie hɔ yɛn nko ara na yɛwɔ hɔnom. Otumi gya me hɔ kɔ, ɔbɛba na abɔ bɛyɛ one, two. Meka a na ɔne me de ntɔkwa ntɔkwa, me nso mempɛ sɛ meka ho asɛm. Nti manka ho hwee. Ɛwɔ mu ara na mmerɛ bi mewɔ hɔnom ara na ɔredware ɛna ne phone da ɛhɔ. Nti phone no bɛlee ara na memfa. Nti ɛbɛlee bɛyɛ 10 times na mefaa sɛ meka kyerɛ no sɛ ɔredware nti ɔba a mɛka akyerɛ no. Afei deɛ mefaa phone no a ɛna mesɛ mepaakyɛw wɔnni hɔ ɔredware. Ɛna nipa no se adɛn mafrɛ wo kwasi asɛm akɔ akɔ adɛn nti na wopeke call no hɔ ara na wakate phone no. Nti metee voice no saa bere so na manyi mate sɛ girl bi wɔ yɛ kwan no so hɔ a yɛse wɔ ne na ɛyɛ ɔne no retwe mpena but na mempɛ ho asɛm mmuae. Nti metee voice no na mahu sɛ ɛyɛ ɔno a ɛna meyii number no ɛguu me me phone so na megyaa ne phone no too hɔ na mekɔ gyinaa baabi a na mehu girl no fie ɛna mefrɛɛ number no sɛ mehwɛ sɛ ɛyɛ ɔno ampa a. Nti mefrɛɛ number no mahu sɛ girl no rekɔ akɔfa na wapeke call no. Nti ɔpekee call no ara na meka tee no na mewuraa fie hɔ. Nti mewuraa fie hɔ in fact mebɔɔ n'asom. Mehwee n'asom na ne nana wɔ hɔ. Wo so kɔhwe wo kora? Mehwee n'ani so paa because okay. Atɛm na ɔdidii me no nyɛ sɛ me kora no na ɛyɛ me ya. Mm. Atɛm na ɔdii me no na ɛyɛ me ya na mehwee n'ani so. Okay. Nti na ne nana no wɔ hɔ na obisaa me sɛ na adɛn ɛna mekyerɛ mu kyerɛ no sɛ sei na wayɛ. Na wafrɛ me kunu number mepekee call no aka akyerɛ no sɛ ɔnni hɔ na ɔbaa mɛka akyerɛ no a ɔka kyerɛ me sɛ nkwaseasɛm adɛn wopeke call no phone no yɛ wo dea mafrɛ wo number. Nti mekaa saa na ne nana no ɛyɛ ayi nti ɔpaa me kyɛw sɛ ɔno deɛ ɔpa me kyɛw a ɔne ne bɛkasa na mesɛ mate. Nti mekɔɔ fie mekɔɔɛ na bɔyɛ no adware awie na mebɔ afu paa na mebisa no sɛ number wei abaayewa wei ɔwɔ ha no ɛyɛ de ɔnyaa ne number. Ɔtwa ntorɔ sɛ ɔnim ne number na mesɛ wonim ne number na mefaa ne phone bisa no sɛ number wei ɛyɛ hwan number na ɔsɛ o madamfo bi na ɛde frɛɛ girl bi ɛna mesɛ ɛyɛ hwan number a na ɔsɛ o girl bi a ɔte ha na madamfo bi na ɛde frɛɛ no ɛna mesɛ saa ɛna wafrɛ wo ɛma mapeke ɛma no adidi matam ka me sɛ nkwasi asɛm adɛn nti na mepeke wo kɔ mate ahu sɛ wo ɛyɛ sɛ wo mpena no no na me mempɛ sɛ me ne wo bɛkasa na ayɛ ntɔkwa nti ɛna membisa wo ho hwee no. Nti meyɛɛ ntɔkwa, akasakasa yɛ ntɔkwa ma ne bɔɔ me. Nti ɔbɔɔ me no, mankasa. Ɛna mekɔ kɔhyɛɛ dan mu. Nti mekɔhyɛɛ dan mu no, adeɛ kyeeɛ a ɔkɔɔ sukuu no, ɛna mesesaa me nneɛma. Saa bɛ na mewɔ bɛyɛ 300 bi wɔ mu. Na medi mmirika kɔpɛɛ dan saa da no ara na mesesaa me nneɛma firi fie hɔ nom. 300 sɛn? 300 Ghana 300 cedis. Sɛ bɛyɛ 12 years asɛm 12 years ago, okay. Na ɛtumi han dan, okay. Na mesesaa me nneɛma firi dan mu, fie hɔ nom. Nti ɔkɔɔ sukuu baeɛ na masesa me nneɛma nyinaa afiri hɔ. Na ɔnim baabi a mewɔ. Enti m'adamfo bi frɛɛ me sɛ ɔresrɛ me. Mehuu sɛ ɔbisabisa a, wohu a na mahu sɛ watwam. Ɔkyinkyinkyinkyin ase wɔhwehwɛ me. Ɔfrɛ me namba so a na memfa. Nti ɔyɛeɛ ara bɛhu baabi a na mewɔ. Nti ɔde kɔtoo obi anim ma no bɛpaa me kyɛw ara. Ɔpaa kyɛw ara na mese daabi. Ɛnyɛ mmaa asɛm a wɔyɛ na mmom ne nsa a watene abɔ me no, ɛnyɛ adeɛ a me ne no bɛtena biom nti wɔmfa ne ho na me nso memfa me ho. Wɔkaeɛ ara ma afei deɛ ɔyɛɛ sɛ ɔba abɛyɛ me ho adeɛ na mese daabi, mentumi. Deɛ ɛkɔ so no, ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi ne no atena bio nti, yɛmfa yɛn ho, obiara mfa ne ho na obiara ntena ne baabi. Ɛna yɛn ntam teeɛ. Na ɛfiri sɛ yɛn ntam teeɛ, saa berɛ na akwadaa no wɔ bɛyɛ 2 years. Yɛn ntam teeɛ no, ɔgyaa akwadaa no bɔɔ me so. Ɔyɛ n'adwene sɛ sɛ mese menware no biom deɛ na ɔno nso wɔnhwɛ akwadaa no. Nti bi wɔ hɔ a mebisa no sika a ɔmfii me. Akwadaa no yare, mebisa no a ɔmmua. Deɛ mɛyɛ biara akwadaa no ɔmfii akwadaa no biom. Nti ɛdii bɛyɛ 3 years na mese mepɛ sɛ mekɔ sukuu. Nti mede akwadaa no kɔmaa no. Na ɔde no kɔmaa ne maame. Mekɔ sukuu a, mebaa no mekɔhwɛ akwadaa no, deɛ wei akwadaa no asetena mu, akwadaa no ho fi, ataareɛ koraa nhyɛ no. Nti mekɔ a, mebaa na mema totɔ nneɛma na mede abrɛ no. Nti mefiri sukuu mu baeɛ no, ankyɛ biara na mba bɛfa akwadaa no ɛfiri ne nkyɛn. Sukuu bɛn na na wokɔ? Senior high. Okay. Na sɛ wohyia no koraa no na wawie JHS? Na mawie baa na mɛyi no asɛ mefeli bi nti nka mepɛ sɛ nka mesan kɔtwerɛ hyɛ mu na anyɛ yie. Okay. Nti me use saa old set na na mede kɔɔ. Ɛna de kɔɔ secondary school, okay. Nti me kɔfa akwadaa no firi ne nkyɛn bɛyɛ 6 years ni ne deɛ ɛno ano no ɔnhwɛ akwadaa no sɛ akwadaa no yare sɛ ɔbɛdidi sɛ ɔbɛkɔ school ne school fees biribiara wagya abɔ me so. Ɛduru mmerɛ bi ma me frɛɛ no, meka kyerɛ no sɛ nti deɛ woyɛ no ɛyɛ, wa wo ba aba wiase, nyɛ sɛ wowɔ mma bebree ɛna wontumi nhwɛ wɔn o, akwadaa no pɛ ne wo ba, wonyi wonyi pay koraa gye more than 4000, wobie mobile money, wɔtɔ ho ahoni, wowɔ sika, nti woyi w'ani a wogya akwadaa no abɔ me so no, ɛyɛ. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔno n'ani bere abere no, wakɔgye loan koraa de akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ ɛma bɛyɛ 2 months ni, ɔbaa no koraa san agyaa no asesa ne dɛm nneɛma nyinaa de kɔ, nti no ɔno n'ani bere abere koraa mpo no. Ɛna mesɛ saa nti wobie w'ano ka asɛm wei de kyerɛ me, nti wakɔgye loan ɛde akɔware ɛma nti wo ba no ɔntena fie wɔn mate. Nti me ana mayɛ ahyɛ akora no ara ne biribia ne yare ka ne biribia me ana mahyɛ akora no ara. Nti ɛduru mmerɛ bi ma mede ne kɔ ADR foɔ hɔ, mede ne kɔ ADR foɔ hɔ nom no, ɔmo frɛ no, ɔmo frɛ no no ɔmo bisaa no, afei de otwa ntorɔ sɛ every month biara ɔma me 150 cedis sɛ mefa nhwɛ akora no. Ɛna ɔmo ne sɛ ne evidence ɛkyerɛ sɛ wɔsɛnde me sika no ɛwɔ hemfa a, ɛno nso de wɔanya ama. Ɛna ɔpa akyɛw na ɔka kyerɛ me sɛ with 3 days time ɔbɛyɛ ɔbɛsɛnde 500 cedis na bosome so a ɛka bi a mabɔ biara no ɔbɛtua ama me. Ɛna me sɛ mate. Afei de 3 days time ne so yɛ ADR foɔ frɛ no, frɛ no, frɛ no, frɛ no. Abusua, ha yɛ Akoma 87.9 Akoma mu nsɛm dwumadie ɛna yɛde ɛsom. Ɔbaatan ne ne ba ne nam na sɛdeɛ akora no si yɛ no, gye sɛ wohwɛ akora no kakra ɛma yɛ. Alaska Star Enterprise ɛwɔ Kumasi Adum, Mrs Anɔkye Plaza, Prudential Bank dan no mu. Bɔ mmɔden na ɛkɔpɛ wallpapers a ɛyɛ guy sɛ wode kɔ siesie wo dan mu, wo studio hɔ, baabi bia wɔ na wohia wallpapers no, ɛyɛ Alaska nkyɛn ɛna ade w'ani ɛbɛkyerɛ mu. Hotels, restaurant, baabi bia ɛba no wallpapers a ɛfa Alaska Star Enterprise ɛma obi atɔ ɛwɔ abommerɛ mu. Wɔsan so ɛtontɔn bed sheet, blank curtains, original curtains bar, TV strips, light, epoxy chemicals, ɛna afei stickers ahodoɔ. Nneɛma a wɔtɔn no ɛdɔɔso paa no, nti bɔ mmɔden na fa w'ani akyerɛ mu ɛwɔ ne nkyɛn na kɔgye wo nneɛma no bi ɛwɔ abommerɛ mu. Wɔde ma watufoɔ boɔ. Ɛno nti Nkran Circle ɛna afei Tiptoe Lane ɛne Tudu hɔ nyinaa wɔn wɔ nkorabata wɔ hɔ. Kumasi adeɛ ɛyɛ Kumasi Adum, Mrs Anɔkye Plaza. Yɛ afrɛ 0554 114878, 0554 114878. Porters Wheel School of Ministry ɛsɛ yɛn nka nkyerɛ wo sɛ wɔn deɛ ɛba ne sɛ mo a Nyame afrɛfrɛ moɔ na mpɛ sɛ moyɛ Nyame adwuma paa deɛ a, mo nti ɛna wɔn aba. Bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Porters Wheel School of Ministry na wɔn aboa wo atete wo a ɛwɔ Nyame asɛm ɛkwan so. Adehyeɛ yɛda yɛn ho na yɛaba sisi a Akoma 87.9 Akoma mu nsɛm dwumadie, yɛda yɛn ho, yɛbɛsan aba sisi a. Because wɔn wɔ fie baabi a ɔno ɔte no, road da mu a sɛ wɔn office ni ni a wɔn adwuma mu hɔ ni a baabi a ɔno nso ti ni sɛ ɛkwan wa. Bɛrima yi a yɛka n'asɛm yi, wo sɛ yɛfrɛ no sɛ brɛ, yɛfrɛ no sɛ ne nanfofoɔ nyinaa nim me n'adwuma mu yɛ deɛ mfa ho me sɛ Ishmael te ha yi, menim ne paa, nanso no ɔde ɔba ba na sɛ ɔbɛwaa no ɔnwaa no. Me ne Nana Akua, Nana Akua kɔyɛ ne maame koraa no wɔni so tumi ana Nana meboa ɛnyɛ yɛsɛm yɛmfa ho. Deɛ anim ara ne sɛ ne tam aso no ɔsɛ ɔkɔ wadeɛ ne yɛkɔgya no, yɛmfa ho ha. Wɔbɛdi 10 million wode ne ba bɛgye watom akuma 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 akuma, wɔbɛwe mu nyinaa si, nanso tam nso so ɔkɔware a deɛ ɔno bɛtwi so na ɛno deɛ ɛbɛkɔ akɔ support. Wate aseɛ? Saa na life no teɛ, saa na abrabɔ no teɛ. Enti ne namfofoɔ nim me, abusuafoɔ nyinaa, ɛtɔ da koraa maame ne papa nyinaa nim mo, nanso still yɛtwi fam. Okay, ɛna adwuma a na woyɛ na wogye akatua sɛ saa berɛ no, adwuma no na woyɛ na wode hyia no na wo se wogye akatua sɛ? Na akatua no ɔde ma me a week, a week no na ɛwɔ sɛ ɔnka ɔma me eight 70 cedis, sɛ mpo sɛ ebi a sɛ yɛ 10 cedis mpo a. Daabi, daabi, mathematics na ne meyɛ no, metia menim me pay. Wobisa me sɛ media general tua wo ka sɛ menim me pay. Na wogye sɛ month. Ɛnti week na ɔma nsɛn? Week no 60 cedis. 60 cedis na na ɔde ma wo? 60 cedis na yɛ restaurant na wonya aduane no bi di nso meboa? Okay, na ase ɛno ne nyɛ? Na ɛnyɛ because mefa car wɔ mu. Na wofa car wɔ mu. In and out. But na ɛno no yɛ kyɛn sɛ wobɛtena fie koraa. Yes. Na nka agye 50 no a week ni free bɛrima yi hɔ, Amisti hɔ, Amiski o sɛ Amisti hɔ na nka ayɛ adwuma no saa agye wo 60 cedis a week no a, na nka ɛnyɛ nkyɛn sɛ wobɛgya atena fie koraa? Ɛɛ, na me ba no nso ka ho nti no wɔn sɛ agya no ho na ade no na saa time na deɛ ɛyɛ ma mede no bɛyɛɛ ne sɛ na me maame. Okay, sɛ biribi ayɛ bɔkɔɔ. Pakyɛ ne madam. Okay, ɛdeɛ na asi a bɛrima afiri mu na wagya agyapadeɛ wama wo bie. Na mma deɛ ka ho a, ɛyere a wote awadeɛ ase, wagye agyapadeɛ nyinaa ɛde afiri wɔbaa yi ne ne ba nsam. Deɛ na aba? Madam mpakyɛw ɔse magye dɛn na afiri ne nsam? Ɔse bɛɛma no agyapadeɛ a ɔgyaeɛ ne sika a ɔgyaa no akyire no, woakɛntɛn sika no so a ne ba no kyɛfa wompɛ sɛ wode bɛma no. Mepakyɛw ɔse dɛn sika na makɛntɛn so? Madam mpakyɛw o, meyɛ medase sɛ wama me kwan mekyerɛ mu. Mɛyɛ na me ne me kunu na ɛyɛ seke, me ɔnte bi. Ɛna sɛ mate sɛ obi asa ka kyerɛ me sɛ ɔte TV no sɛ ɔsɛ na na ɔte ha. Na ba agye ama yɛ me deɛ ma sɛ me na me deɛ me ma me pɛ bi a. Bɛrima afiri mu na wagya agyapadeɛ wama wo bie na mma deɛ ka ho a ɛyere a wote awadeɛ ase wagye agyapadeɛ nyinaa ɛde afiri wɔbaa yi ɛne ne ba nsam deɛ na aba. Madam mpakyɛw ɔse magye dɛn na afiri ne nsam. Ɔse bɛrima no agyapadeɛ a ɔgyaeɛ ɛne sika a ɔgyaa no akyire no wakɛntɛn sika no so a ne ba no kyɛfa wompɛ sɛ wode bɛma no. Mepakyɛw ɔse dɛn sika na makɛntɛn so. Madam mpakyɛw o. No mekɔɔ hɔ kɔhwɛɛ no ɛne dabi na deɛ Nyame pɛ na ɔyɛ ɔfiri mu nti ɔfiri mu yɛayɛ no ayie fɛfɛɛfɛ ayi ne panin koraa ka kyerɛɛ yɛn sɛ yɛnka yɛn ho mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a problem biara mma yɛayɛ no ayie fɛfɛ papa no kaa yɛte aseɛ mete aseɛ wɔn a wɔn bɛboa yɛn nso obiara te aseɛ n'abusua te aseɛ yɛayɛ no ayie fɛfɛɛfɛ nti yɛyɛ no ayie wieɛ no na ato sikasɛm nti Akoma first FM one yɛkɔ 87.9 Kumasi. headquarters na ɛyi wɔn ɛma yɛn sɛ yɛnyɛ yɛnkɔ so affidavit wɔn kyerɛkyerɛ yɛn nneɛma bi ani so ɛna yɛkɔ yɛɛyɛ nti sika no ne yɛgu so a yɛyɛ nti ɛɛ mewɔ hɔ na me kora no ɛfrɛ me gyimaa na me se yes Ah obi sɛ ɔbɛyɛ ama yɛn oo na ɔbɛgye 50 million ɛna me nso mese headquarters hɔ no man no a ohuu yɛn na ɔse ne nua no Gyimah sɛ. May, sɛdeɛ Bra na wɔn ntete wo papaapa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame adwuma no wobɛtumi ayɛ na woayɛ no yie. Nyame afrɛ wo na wopɛ sɛ twerɛ no wohunu na wote aseɛ a bɔ mmɔden na wɔn sukuu no fa ho kɔkɔhyɛ mu. Afei nso wopɛ sɛ wobene paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛka sɛ Nyame nipa a wabene a yɛbɛtumi akan wo de aka ho a, ɛno nso ɛyɛ Potter's Wheel School of Ministry. Wɔn se wɔn de ɔsom teteɛ rebrɛ adasa nyina da sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wɔn na wɔayɛ nnam, wɔagyina wɔn nan so wɔ Kristoni a wobɛyɛ nyamedwuma no atumi ayɛ de akɔ nkan. Hyɛ no nso sɛ bosome yi a yɛwɔ mu yi wɔn se training sessions no maako maako nwɔtwe na ɛwɔ mu a ne nyinaa awieɛ no Wɔde Grand Graduation Ceremony bɛhyehyɛ so, a kyerɛ sɛ ɛno akyire no abasobɔdeɛ ne abɔdin krataa a ɛmu ɔduru a ɛbɛtumi aboa wɔ ama wɔayɛ nyamedwuma no yie no nyina da wɔde hyehyɛ so de ama. Naawɔtwe a ɛtwaa mu no, wɔde ɔsom no ahodoɔ mmienu ne nteteɛ no hyehyɛɛ so a ɛrekame akɔyɛ sɛ naawɔtwe bi awieɛ no wɔde bɛhyehyɛ so Memeneda ne ne Kwasiada. Enti yɛnhyɛ no nso sɛ Memeneda a ɛreba yi, October, Ɛhene bosome da ɛtɔ so edunan, wɔn de bi rehyehyɛ so. Ɛno wɔnom hyɛ aseɛ anɔpa no nnɔnkron na wɔn de akɔgu awia dɔnko berem. Adekyeɛ Kwasiada bosome yi ne da ɛtɔ so edunum, ɛno nso nnɔnmienu ne fa na wɔnom ahyɛ aseɛ awie anwummerɛ nnɔnsia. Dwumadie nyinaa reba so wɔ Amankwaa Atia School premises yɛ a ɛne Baba Yara Agoprama no di animhwɛ wɔ Kumasi ha. Nkyerɛmu bi a wopɛ de fa nteteeɛ ho no bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ 0540. 389098 0540 389098 0540 389098 Pastor Julius Naba good afternoon. Ama. Biribi abɔkɔ deɛ. So eburu adom na nso ɛ. Na de atiefoɔ so ɔmo afew paa. Ɛɛ sɛ deɛ ayɛ ano. Ama no ne. Maama ayi wɔ UK sɛsi ɛ na ɔde ne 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 voice ne ato mu. Nti mi tie nyinaa na mi tie. Na wotie. Ɔsɛ ah. Na Pastor Julius wayere firi kurom ha na watoa mi wɔ UK ha. Ɛno watoa mi wɔ UK ha. Ɛnna kɛkɛ sɛ nkyɛ ɛnkyɛ koraa. Ɛnkyɛ biem yɛ ka so akɔ aba na ɛnkyɛ biem. Dabi ɛsɛ ɛkɔ no baako baako akɔ aba. Ɔdabi sɛ makɔ aba. Ɛdu nana kura. Ɛdi sɛ nana kura so bɛkɔ. Maame kɛ sɛ sɛ sista abi nyɛ ne hɔ na mekɔ ɛbi mekɔ nipa foforɔ hɔ. Ɔsi a Pastor Julius ɛduru UK ha mesrɛ maa bi maame nhunu sese na nhunu. Na wɔn bɛ fie. Maame ha koraa na meba. Ah, wo de ebi bi na gye mbɔ so. Dabi dabi ame ame nkɔmɔ a yɛ di mi kyɛ sɛ deɛ mi kɔ ma nkɔmɔ avi hɔ mi kɔ nipa forɔ hɔ sɛ sɛ ɛdu ma avi so ɔde ɛna abɛ sɛ ɔsɛ mi chance a. Ɛna sɛ ha ma avi o yɛ magic. Ɛna sɛ o de na firi UK abɛduru ha sɛ si yɛ. Anka sɛ mo ɛde nkama ne nkama. Ɛsi akɔ ne baako baako na ne kɔ ba na papa nso kɔ. Ɛyɛ saa. Ɔnyɛ fɛ ɔnyɛ ɔnyɛ fɛ. Kɛkyerɛ mi na mɛkɔ last. Meme dɛm kɔ agye safe. Ɔwo sɛ adwenebɔne yɛ abɛ nipa tirim. Ɔkɔ kɛkyɛ na kyɛ sɛ afe mu a. Ama te o nyinaa kyɛ sɛ ɔpɛnya biribi a ɔbɛyɛ. Ɛyɛ mua o. Na sɛ obiara agye na home baako baako. Wakɔ wo deɛ. Na na akua bɛkɔ. Na papa nso akɔ. Akɔ. And deɛ ɔse for God and country. Biribiara bɛyɛ fine. Ɔnkɔ baabiara. Ɔse for God and country. Ɔnkɔ baabiara. Biribiara bɛyɛ fine. Wadwene yɛ adwempa. Nana biribiara bɔkɔ deɛ. Ɔde ɔse nyame nyame ne ɔman Ghana ho do nti ɔno deɛ nsuo to awie ɛbɔ ɔno ɔgyina mu. Mɛsua no. Ade mo a mode evangelist wamfo w'ani ama ana. Asɛm bɛɛ kura nie. Abana biribi abɔkɔ. Agorɔ mu sɛm tim deɛ sɛ mo nsɛnkyerɛnne a nsɛnkyerɛnne a mo yɛ gyaa ma mo bɛyɛ no. Ebi a asewa yie no nsuo nsuo mu na. Nsuo mu na paa. Ti mpata ne yɛ atum sɛdeɛ sɛdeɛ. Nyame ne ɛboafo. Asewa yie no. Ɔde mi ka ho. Obi ɔkɔ yi. Fama deɛ ma mi o deɛ ɛhɛ yɛ ana obi obi ehun sa ɔde ama mi. Wei yɛ ɛsɛ. Ada no konkonta bɛ ti yɛ. Wadi ana. Ewurade yɛ nsu. Ɛgbɛ wadi. Ɛfiɛ da nana. Ɛsɛ ɛdefo nyinaa ɛnyɛ. Ɛdefo nyinaa nyɛ ma danseɛ sɛ mama adeɛ a bɛdi nana akua wadi. Ɔbɛba kɔka foforɔ brɛ me. Mesi efi adakɔ. Mo a mo ka sɛ mo nim nyinaa nyame fa mo ne nkyɛn mo. Mo a mo ka sɛ mo nim nyinaa nyame ɔnfa mo mɔ ne nkyɛn mo. Ate. Yɛ yɛ te UK hɔ nyinaa na na ɛho nfɛ. Ne yɛ mɔnita. Ɔta ɔda sɛ yɛ. Baabi akɔdi yɛ. Ɔkɔdeɛ ni. Efi adakɔ esi hɛ. Ɔda sɛ. Ɔkɔdeɛ ni. Wɔn sɛ wɔn bɛ wo na wɔsɛ pounds no. Na kɔ yi mako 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 mako. Kyɛ sɛ. Wofɔ ɔmo tɔn. Kyerɛ sɛ hɛ Annette Annette gye abetie yi. Annette aso ɛnya ɛyɛ ɛyɛ ama ɛyɛ ama ɛyɛ ama ɛyɛ ama ɛyɛ ɛyɛ ama ɛyɛ ɛyɛ mmea na bɛsɛ mɛ edwuma deɛ nana bɛ ɛnyɛ anyɛ. Expose na ba na no ɔdɛ. Sɛ nka de wei a sɛ mo yɛ de ahyɛ mi. Mmea na bɛsɛ mɛ edwuma deɛ nana bɛ ɛnyɛ anyɛ o deɛ fa. Sɛ de mo gye abi. Ɔso ɔde kyɛ o. Mmea na bɛsɛ mɛ edwuma deɛ o deɛ fa. Mo gye abi tie o deɛ fa o deɛ fa. Ama o nyini nfi mu. Ɔde akyɛ ɔde akyɛ. Mmea nkɔmɔ yi ma fi mu nyini nfi mu. Mo gye abi tie 1.5 1.5 yi. Ɛyɛ sɛ nana ne ma hu sɛ Annette sɛ deɛ ɔsi di 1.5 yi a wowie wo se. Nana akua ma yi wa firim. Ɛnu ano ma yi na firim ma yi na akua. Yini firim yini firim na mmea nkɔmɔ yi ma firim. Adɛ ɛwi akata ba sɛ nsɛm a ɔkeka kan ha sɛ adɛ. Nana akua ma yi wa firim. Mmea na mesɛ mɛ Nana akua ma yi wa firim ma yi wa firim. Ɛnyɛ anyɛ. Manya anyɛ. Ama adwuma. Wobɔ adwuma na deɛ nenam na deɛ nenam na asɛ. Wasesa nkɔmɔ no. Wasesa nkɔmɔ no. Okay. Ah, na mo yi one 1.5. Nyame nyame ahyira wo. Nana nyame ahyira wo. Papa tie fo sɛ ɔmo afew paa. Nyame ahyira wo. Sɛ baabi a wofiri bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Okay. Bɔkɔɔ. Kyerɛ sɛ mframa papa bi bɔ baabi. Nyame nyame yɛ ɔdɔ. Sɛdeɛ ma ivy asante marathon no wotu mirika no bi. Atiefo sɛ ɔmo ahu nana akua. Na mi gyina akyire hɔ. Ɔmo sɛ ɔmo ahu. Ɔmo sɛ ɔmo ahu da. Ade a wogye ho gye ho gye ho gye ho meka sɛ ɔbɛkɔ ne nyinaa. Atiefo sɛ ɔmo ahu no. Ama ɔde ma te. Yes. Ee wokɔ fa no aba ɔmo to nya obiara ni wa mirika otu na wotu bia ne sɛ nka nneɛma de wote yɛ. Mirika mu tu sɛ mirika yi a yɛbɛkɔ yi a ɛne sɛ nka wote yɛ. Ɔmo sɛ ɔmo ahu. Sɛ matamfo dɔɔso paa o. Ɛdɔm ɛba yɛ nana akua wɛ nana akua wɛ. Yɛbɔ pe. Matamfo dɔɔso. Matamfo na dɔɔso obiara bɛhwɛ nana akua okɔ mirika wa ama sɛ. Ɛtiɛfo sɛ ɔmo ahu. Obiara bɛhwɛ nana akua okɔ mirika wa ama sɛ sɛ atamfo dɔɔso. Sɛ wo ba so yɛ deɛ mirika no wankɔ bi. Ɛyɛ ida sɛ wo ba but mirika no wantu. Sɛ mehwɛ yɛ no. Na mehwɛ yɛ no na wohwɛ me nan a esi fam yi. Sister nyame adi aboa wo. Why? Na hwɛ. Ebi atiefo bɛ sɛ ɔmo de wɔn akɔsie no. Na nyame na adi aboa wo. Wama wama. Ɛnam sɛ eyi atiefo sɛ mu ni. Saa mirika wokɔ bi a na wonti mɛsom. Wokɔ mirika nka wonti mɛsom. Nti ha ho. Why? Na na hwɛ wɔn a wɔn kɔ mirika no. Wode hwɛ wɔn nan yɛ sisi fam. Ya yɛ kɔ ɛno sɛ yɛ yɛ ahoɔden nko a. Ɔ yɛ yɛ hoɔden. Ɛnan wei yɛ de kɔ mirika. Yɛ gyina brane. Biribiara de dɛ n'akwan mu. Wote aseɛ. Ɛbɛ mi yɛrɛ mu ka kan be first. Abi na me nam anim a mebusa sɛ na me nua Kwame wɔ Kwame nam akyi wɔ ɔte sam sɛ asɛm asi. Asɛm asi. Aboafo a mo sɔ asene nyinaa yɛda mo ase o yɛyi mo ayɛ o. Organic Tiger nut powder. Hey, weekend yi. My God. Ɛnɛ nya sima sua. Eh, formation ni yɛ kama. Yeah. Eh, formation ni yɛ. Tu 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 tu. Ɛni ɛni wi enyimrɛ na. Ɛni ɛni wi enyimrɛ na. Covid ni deɛ. Ɛyɛ kama. Ɛyɛ kama. Kɔjɔ deɛ wate. Kɔjɔ deɛ. Kɔjɔ deɛ. Ɛyɛ kama. Deɛ wi bag mu. Ɛnɛ nsuo no. Nsuo no ɔn. Yɛde sɔɔso wɔ. Nsuo no. Ɛgya nsuo no so ebu ɛdɛ. Nsupa anaasɛ nsupa anaasɛ. Nsuo ni din no. Nsuo no. Nsuo no. Afo wɔ ani so. Afo ani so paa. Na mi nsa na ɛyɛ deɛ natural bɛ wɔ mu. Ɛyɛ deɛ natural bɛ wɔ mu. Yɛfrɛ no transfi transfi natural mineral water. Yes. Ɛno ni ɛno ni yɛ yɛ kɔ nyinaa na tete. Ne yɛ nonom ne yɛ nonom ne yɛ nonom ne yɛ nonom. Ɛno ne yɛ apɔmuden no. Wa wokɔ biribiara wa wodi adanse nyame ahyira wo. Akoma deɛ nneɛma papa nko ara na yɛde ba. Yɛ ma ofufuo party ne yɛ ma Ashanti marathon deɛ Ashanti region ne Ghana beebi obiara nyɛ bi da. Yɛn yɛde aba obiara nso ntumi nsua yɛ. Nti na obiara ahyɛ dɛm no. Nti akoma deɛ yaba no ahoɔden mu. Yaba no ɔpa bene a yɛba abɛsom Ghana ma. Nyame nhyira mu nyinaa yɛaboafo ne adɔfo papa bi. Nyame nhyira mu paa. Papa. Ama. Na ɛhyɛ aseɛ mfiri so ɛ. Yo. Yɛkyɛ atiefoɔ nyinaa. Ama maame ma me ba yi happy birthday na afei yɛn kɛgya ngum. Ɛɛ ɛɛ me ba yi Marian Manson ɔyɛ matron ɛwɔ ɛɛ Fɔmena Senior High School. Ɔno na ɛhwɛ wɔn aduanesɛm ne biribiara so. Marian Nyame nhyira wo. Ɛɛ Nyame ma w'awoda yi nyɛ kra bɛhwɛ. Ɔma nnɛ ɔsoro bosuo papa bi ntɔ ngu w'abrabɔ so na ɛmmue ɔpono akɛseɛ mfa mma wo ɛwɔ Yesu din mu amen ahaa me ba yi na ɛda so no ɔbaa pa kama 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 ah ɔyɛ single ofii sɛ ɔyɛ yi a na waba na ma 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 pɛ kakra ahemmoto na agya ma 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 dan na ma wo gye sɛ wobɛhu mi ansa. Wei deɛ full package nso o. Oh nya asɛm ketewa. Full package. Ama egya wo. Full package bibia wɔ mu. Mebɛyɛ de egya wɔ mu o na. Bibia wɔ mu kama. Egya wɔ mu paa egya wɔ mu paa nti mɛmɛ ntwe mu obi a mɛfa ne nfa ne nkosim saa nti eh, Maria nko akoma tu yɛ mo papa mɛ dodɔ ho aa na afei yɛyi papa ma wo nti Maria ne ame nhyira wo na ɔnte n'anim nkyerɛ wo paa ɛɛ ama ɛɛ story a yɛ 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 ɛ mewura aho Bernice no ɔbɛba ɔbɛba nti mempɛ sɛ mɛka no ayi bia na ama yɛnhwɛ saa agyapadeɛ ho ntɔkwa bebrebe a ɛrekɔ so Ghana ha yi ɛɛ nea ɔbɔ ɔbra koraa pɛɛ n'adeɛ too hɔ no ɔkɔ but yɛn a yɛaka akyire no afei yɛ yɛ yɛpere kwaeɛ no ase ne yɛpere kwaeɛ no ase eti yɛn na yɛn nso ɛma yɛadwene mu sɛ yɛn nso yɛbɛkɔ anaa ɔho wohwɛ sɛdeɛ bɛ ne se kasa yi ne gyemaima ne adeɛ a ɛnyɛ biribiara o ama deɛ kɔsi ɛyɛ agyapadeɛ hmm. the center of everything ɛyɛ agyapadeɛ na agyapadeɛ no a yɛpere ho no eh, fine ɛɛ eh, bɛrima no awu agya akyerɛ agyapadeɛ gyemaima bɔ ne ho mmɔden wagyegyegye bosea koraa de akɔdi akyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a kakra sɛ sɛ firi mu ba biara ɛbɛfiri mu aba ne ade wabɔ mmɔden ne ade Bernice nso ɛkyerɛ berɛ a wabrɛ atena awareɛ ase ama ɛka a wabɔ ne nneɛma a wateɛ ne ade but ama me deɛ mese baabi a mepɛ sɛ ɔbɛba nti no mepɛ sɛ medi anim na akɔyɛ sɛ ɔbaa na abɛyɛ te sɛ ɛna ɔnti ɔne ɔmmra na mmom mepɛ sɛ mentwe nyɛ adwene nsi so sɛ ame agyapadeɛ a yɛpere ho a yɛpere ho a yɛpere ho a ɛnɛ ɛma bi kura tumi hyɛ da ɛ poison mmarima fo agyapadeɛ. Mm. ade because ɔte ase no ne ne onya ɛne ade na me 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 poison owu di agyapadeɛ bɛba eti saa adwene na yɛde ne nyinaa kɔ di agyapadeɛ akyi no ama ɛyɛ ayɛ de problem aba sɛ wotie bɛne nsɛm a wɔka ya na ne kura busa no question ɔse wonim sɛ daniel ɛyɛ bapɛni ɔse aane na sɛ wonim sɛ ɔyɛ bapɛni deɛ agyapadeɛ ne deɛ wɛn ne deɛ wɛn nti aha yi kyɛ sɛ ya deɛ kò sɛn sɛ n'adwene nyinaa wɔ agyapadeɛ so to the sense sɛ sɛ obi nya bi deɛ ɛne ɛlalaye madam fo bɔ sɛ kɛmɛ gyimi sɛ obi nya bi paa deɛ kɛmɛ gyimi ohun ama mɛsrɛ saa ni bere yi ɛna de owuo ba no saa baa yi sɛ ɔno ne te na ɔsɛ obi kun afɔ agyapadeɛ ama yɛ simple ɔbaa na botaeɛ a ɔde tɛ awareɛ ase nyinaa ne sɛ ɔpa agyapadeɛ no ama ɔku a ɔno life na ɔgye afiri wo sɛ ɔnkyɛke because ɔpɛ agyapadeɛ na nnɛ ghanafo mma bebrebe etie me ɛte awareɛ ase because of agyapadeɛ ɛ ɔku no kwan ɔtumi ama awareɛ a ɔte ase ɛmɔ na mɛ nkwa na mɛdidi agyapadeɛ nti ɔte ho metu ghanafoɔ maafo wei nyɛ mmarima na taayɛ mmaa paa na taayɛ wei deɛ memfa mmarima mmam anaa ama wei so nte aseɛ ha sɛdeɛ wayɛ din ana wonte aseɛ anaa. Nana Akua mu wɔ ha nti wo deɛ. Dabi sɛ sɛ wɔn ti ase a bɛsɛ sɛ wɔn ti ase ana sɛ wɔn no ɛnyɛ mmaa na ta yɛ ɛnyɛ mmarima ana. Mmarima ɛno deɛ wobɛnya kakra. Mmarima. Mm, kakra. Bɛrima okum ne yere afa di afa deɛ. Wobɛnya bi. Ah. Minka sɛ wonya bi ba sɛ minka sɛ ɛnyɛ mmarima ntaa nyɛ ɛnyɛ sanam kan. Sisi dabi deɛ nti ɛnyɛ normal ne sɛ. Me ne me kunu te hɔ a yɛasi fie. Sɛ me mewu sɛsi ɛ yɛ obiara ni kyɛfa wɔ hɔ. Ɛɛ ma me ka nokorɛ. Mm. Obiara ni kyɛfa. Obiara ni kyɛfa. Me me ne kwaku no nso ti wɔ yɛ ntenten nkwa yi. Mewu sɛsi ɛ yɛ hallelujah. Obiara megyina hɔ mɛtwɛ. Obiara ni hɔ. Na mmom. Ba sɛ sie sɛ kwaku. Sɛ kwaku wu sɛsi ɛ yɛ. Wohu battalion. Afei na ne ne ba bi a wɔde ne esiram hɔ no. Ɔde aseɛ. A wanye bi. Wanye bie no. Na baako bi na na ɛhyɛ kɔ. O jaabi ɔkeka no na ade nkɔmɔ ayi de hɔ na ade akɔkɔ o jaabi ɔkeka ka no ɔde ne ba bi ɛhyɛ nfa. O de ɛsɛ na ɛna anim da hɔ. Wotumi hu bi anim na wahu nsɛ me maame bi ɔsi Jesus somakoma somakoma wo na wo kura anim pɛpɛɛpɛ. Ɛsɛ neɛ ɛne ɔbɛn dɛn. Wobɛyɛ ne dɛn. Anaa neɛ ɔbɛn dɛn. Ɛsɛ no ho na ɛma yɛn nko no. Deɛ yɛn nyɛ no deɛ yɛn nyɛ na ɛdɔɔso. Yɛ sɛ ɛno nso bɛba asɛm daakye. Yes. Ebi wɔ hɔ mo nim mpo. Ebi wɔ hɔ mo nim. Sɛ neɛ wɔnfa mmerɛ wo ba. Ɔmo soro yɛn nti ɔmo nfa mma. Na yɛn nsoro mo sɛ nea mo ayɛ yɛ mo a mo ti fie o deɛ ɛbɛ deɛ nsoro mo. Ama ne yɛ bɛ soro mo deɛ mo ayɛ mo tete fie hɔ no paa deɛ. Na deɛ sɛ gyesɛ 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 deɛ bɔ bɔ firi mu ne ɔbɛpie yɛ so asɛ paa sɛ yɛkɔ pere yɛkɔgye pere deɛ bɛfie deɛ ɛdeɛ ɛmfa ɛmfa deɛ mo ayɛ sisi deɛ mo ayɛ sisi fie ɔbosom kura mfa no akɔdwe mpira ba fie ama no deɛ yɛ buo na ama mo paa ne mɛfɛre wɔ nipa yɛ nkɔfa ma fie tɔta sɛ ba yɛwu deɛ ne yɛde ankora no bɛba bɛgye agyapadeɛ ɔ but ama ne nyina ne sɛ the point i'm trying to make is mo ma yɛmfa yɛni nsɛ agyapadeɛ so kyɛ sɛ nea ɔbrɛ koraa pɛɛ n'agyapadeɛ no ama wagya hɔ kɔ how much more a yɛn a yɛpere ho no yɛn yɛbɛka ha nti wɔwu kɔ a deɛ obiara deserve no ama yɛnkyɛ no kakra nkakra fo obiara deɛ nyɛ dɛn cars yi watɔn wɔ sɛ mɛ ɔtɔn baako sɛ ɔsɛ atɛnti ɛdi na sɛ anti wontumi hu sɛ metɔn wei one cedi metɔn wei two cedi metɔn wei three cedis ama mesrɛ ante benis ɔmmɔ mmɔden mmra na mene ne ka ho asɛ sɛ monday ɔmmra ne na wɔtwe deɛ but ɔse rashes agu no sɛ deɛ nti ɔtriti kakra nti ama yɛbɛsrɛ ante benis ɔmmra na nyina yɛntra se mfa ebi kura mpo a na ane wɔtɔn ka no wɔama da ne bi wɔama deɛ ɛsɛ sɛ ɔdeserve bia wɔamfa na mmom biribi wɔ hɔ a nti ɛma deɛ kɔɔ nyina kɔɔyɛ benis bɛka kyerɛ yɛ yɛ nipa ne yɛne nyina nsi nkonnwa no yɛmfa yie nto yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwoeɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛba anyɛ saa ɛbɛkɔ akɔ yɛ yɛ se yɛ ɛbɔ nsa afei ama ewuo bebree ba adɔɔso saa nneɛma wei a ɛbɔ sɛ mɛntɛmu wɔn sɛ mɛntɛmu ok ne ne dua ɛbɔ su baabi ebi wɔ hɔ ɔbu no wɔn anim ɔbɛkɔ akɔdane ba wɔn amono wɔn anim ama bɛda obi wɔn sɛ wɔfu hyɛ ne bɛ wɔn sɛ wɔn ase taataa wɔn ne bɛba wɔn soɔ no na ɛyɛ wuo na ɛba na nso agya agyapadeɛ ama mɛnim nkurɔfoɔ wɔn adi abusua agyapadeɛ bebree akyi a ɛnɛ yɛkunkum wɔn. Mɛsrɛ Aunty Bere ɔmmra na yɛn nyinaa yɛmfa yɛntena ase. Akoma FM deɛ, wonya aba na akoma mu nsɛm abadwafoɔ tena ase a, woyɛ dɛn yie ɛbɛtɔ yie na yɛmfa yie nto yie na yɛmfa asomdwoeɛ mmra. Jemima nso ɔnto ne bo ase na gɛgɛgɛgɛgɛ no dɔɔso. Jima. Gɛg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 ɛ. Ɔde yaw ne firi baabi o. Asɛ tete tete wo nika nika ya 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 smart. Ahu ama me da ase. Nkyɛn mɛ tie fo nya Reverend Kwame Furata mi papa. Assemblies of God me kyia no paa. Nkɔmɔ a medii deɛ ama asɛ wante aseɛ. Yɛda nyame ase. Yɛda nyame ase. Ɔnda nyame ase kɔ bɛda no ase. Papa agye so paa. Papa agye so no ɔba yi deɛ pounds no. Ɛde a wɔsi. Oh yɛbɛporo agu ama ɛha ho. Maame bi koraa baa ɔse kyenkyen a wɔpɛ sɛ ɔgye ne deɛ. Maame waba. Waba ampa. Bra bɛgye wo deɛ. Ampa ne maame papa waba. Pastor Julius aba. Nkɔpa asɛm nkɔpa asɛm nhyɛ. Waba. Waba. Ana kua kan deɛ na gya asɛm ɔpa asɛm ahyɛ no. Si wa wuru ama sɛdeɛ abrabɔ no asi ateɛ no mmarima no anka mepɛ sɛ mbusa mo moto mo atɔpa no a monkyɛm monkyɛ agyapadeɛ no monkyɛ Kwadwo wɔ ha, Yaw wɔ ha, yɛne Ama awo, yɛne Akua awo, yɛne Anɛɛta awo, yɛne Akosua awo. Monkyɛ. Ah. No, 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 monkyɛ. Anka nyɛ ni bebrebe. Wankyɛ ne yie, monkyɛ. Monkyɛ na monkyɛ ne yie. Ah, monkyɛ. Mmarima no deɛ sɛ sɛ deɛ mo yɛyɛ mo hwee ɛnyɛ yie. Yɛyɛ mo hwee a ɛnyɛ yie. Mmaa no deɛ. Mo se yɛ dɔɔso. Wɔn asɛm no no, wɔn se yɛ dɔɔso. Nti bi nya bi. Nti ɛsɛ sɛ bɛrima baako a wɔtumi fa bɛyɛ sɛsi bom. Ah. Bible ne kan. Bɛrima baako. Yɛ deɛ yɛ nya. Yɛ nya ho. Yɛ nya ho. Ebi ebi bɛ pere koraa sɛ yɛn fi yɛ din to so sɛ sɛ wɔ national anthem sɛ egu hɔ no no. Nti mmaa na dɔɔso sene mmarima no. Nti saa na wɔn keka. Nti saa no deɛ no a wɔato hu sɛ wɔa no wɔato pa no wɔato ne bebree no na wɔakyekyɛ mu. Akua ne ne mba mpatsɔ kaa no yɛ nsia nti mesrɛ mo anka mekyɛn sika yi mesrɛ wo Akua wo ne wo ba mo mu deɛ nie mm. kaa baako mhm. efie baako mm. ɛnyɛ no ano no tiatiatiatiatiatia mpatsɔ na mewɔ sika bi so da ha mesrɛ wo Akua wo so ne wo ba Mongye sika no mu sei. Ɛyɛ deɛ bɛɛ bioma yɛwie. Mm. Nti yaba no a yɛakyekyɛ ne nyinaa wie no ama adeɛ bɛɛ bie mu a. Mm. Obi a mepɛ hwee saa ntɔkwa wei nyanka yɛ ntɔkwa hunu. Ka yɛwie wie na na abusua kenkan agu hɔ. Fa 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 fa. na nka ɛno ano no na wonim sɛ teachers polisifoɔ so wahu wɔn no driverfoɔ ɛne saa foɔfoɔ no wɔn ka ho masonfoɔ mm. contractorfoɔ brekyafoɔ no saa foɔ no wɔn keka ho ne nyinaa no ɛyɛ ana yɛ transfer wɔn si ha ne yɛ transfer wɔn asi ha mm. nti wotumi hunu. na yɛ sesa so saa so ehu mm. mmaa no baako nso wɔn mo gye sɛ mmiɛnsa ɛnan yɛ transfer no ɛkɔ akura bi ase saa wifi nya mɛka no dabi nti ɛni eh, abaya bi wɔ hɔ ɔbɛkokɔ nsuo ama tii yes ɛsɛ sɛ yɛnya akodonkuwa wɔ hɔ a ɔbɛkokɔ nsuo kakra tii nsuo asa na maame bi so wɔ akyire na ɔde aduane somasoma abaya no yɛ de kɔma tii ɛdi no hmm. nti saa no yɛntena hɔ nyɛ me na meyɛ mrs hmm. me na mabrɛ ho hmm. me na me deɛ me me deɛ deɛ biribiara mateteɛ ɛna me deɛ mete fie ɛna me deɛ mesom no mesrɛ wohu sɛ wo kunu no ɛyɛ saa nneɛma no a mmarima no bi wɔ hɔ a wɔyɛ adwamanfoɔ wohunu wo ɔbaa no koraa wohunu o Ɛnyɛ sɛ obi na ɛka sɛ mo ba nyina mo ko mo bɛto wɔ obi wɔ hɔ na ɔno wobɛgyeeɛ ɛna wo so wobɛgyeeɛ wɔn a wɔkeka ho no koraa no ɛyɛ ana mpira no no sɛ ebi wɔ koraa yɛ ne wɔn anwo nti wɔn no yɛ yɛfrɛ wɔn futu fra wɔn nhyɛ dɛ nhia saa na nyɛ saa na bɛrima a ɛsesa so sa so saa no woko saa no ebi hyehyɛ hɔ nti no ano sɛ wototo wo nneɛma yɛ dɛ eyie huni sɛ wo kunu no saa na ɔteɛ Nti deɛ ɔde bɛba ara no no. Na ebi wɔ hɔ a me na mebrɛ ho na me na mebrɛ ho. Nkwadaa wɔ mu deɛ ɛnyɛ ɔna abrɛ ho na abrɛ ho. Nti na madi kan atu mmarima no fo sɛ yɛntumi nkyekyere wɔn bɛrima no nsoa ɛne yɛnkyekyere mfa nkɔ. Mowo wɔ ha a monyɛ agyapadeɛ no yie na monkyɛ no yie na efie nwo. Ɛnyɛ no ara no no ama. Tiatiatiatiatiatiatiatiatia sɛ kwakuo kɔn ne yɛwie na kɔyɛ sɛ yie a sɛ kaa mmiɛnsa. Oh, kaa mmiɛnsa yɛaha mɛ me deɛ mete fie manyɛ adwuma nti matɔn baako na me ne nkwadaa no nkɔgu hefa ɛnyɛ fine ɛnyɛ kasapa Bernice ɛnyɛ kasapa saa berɛ biem te sɛ deɛ wokaeɛ no a na yɛn nyinaa yɛntena ase na yɛnhunu kwan a ɔno ba panyini no so no yɛde no bɛfa soɔ te sɛ wɔbɛkɔ sukuu ne maame ani abere nyinaa wɔbɛkɔ sukuu nti deɛ wonya a yɛfiri mu no nka adeɛ mmiɛnsa koraa deɛ ne kyɛ ɛhyɛ sɛ fɛtu na ade deɛ woka yi bongresi yi na ade ama no nkoso no nkoso yi a woka yi nka yɛde nkoso no ɛma na nka ne na benis eh, wowɔ nsɛm yi ano nti wo kunu mo antumi antɔ asase mhm. mo antumi anyɛ biribiara wɔ asase so mm. ee eh, benis a wo saa mmerɛ wokɔ ha adan mm. Nkaa mmiɛnsa mu a, wohu sɛ agye sika akɔ ha adan. Oh, daabi, na kyerɛ sɛ woagu wo kunu anim ase. Enti saa berɛ biem, na sɛdeɛ wo mu nyinaa mo se modɔ barima yi, n'akyi ma monyɛ ne basaa. N'akyi ne ne mma no. Enti n'akyi no, ka monka nkwadaa no mmom. Na afei deɛ, monkyɛ biribiara ma no nyɛ fɛ, na anigyeɛ aba. Ɛnyɛ no ano no. Na ɛyɛ saa nkwadaa no ka bɔ mu a, panyin duru baabi a, na wahu sɛ ne nua ketewa nie, na wɔka kɔ ne nkyɛn. Sɛ sɛ wobɛduru fie bi mu, hee, futu fra, hee, mm. efie bi sisi, mɛtumi akyerɛkyerɛ wama, efie bi sisi, nso yɛntumi ntena mu. Yɛntumi ntena mu, ɛdeɛ ntia? Agyapadeɛ bebree nso asɛe. Agyapadeɛ bebree asɛe. Yɛntumi anyɛ baako anhwɛ so. Yɛntumi anyɛ baako anhwɛ so. Mm. Nkwadaa no ɛna meka me deɛ bi ɛwɔ hɔ ama wo deɛ wɔ hɔ. Mm. Anɛɛte deɛ wɔ hɔ. Mm. Sese yɛanka nkwadaa no ammom hwan na bɛtumi akɔtena fie hɔ? Mm-hmm. Obiara ni hɔ. Mm. Agyapadeɛ no hwan nneɛma na bɛhwɛ soɔ? Mm. Ne nyinaa nso yɛ maamefoɔ na wɔn nka wɔn ho mmom no. Obiara resɛ agu ne ba asom ɛna wei nyinaa akɔba nti yɛsrɛ Bernice wei yɛ simple ɔmmra na yɛntena ase na yɛhunu kwan a yɛde bɛyɛ dɛ yɛbɛfa soɔ Jemima bɛrima no woyɛ dɛ yɛnyɛ obi na kun no wawu awie yɛyɛ hwee yɛnyɛ yie biem nti ɛmɛ yiyi w'ani ase te sɛ ɛyi biara wo so ka wakoma to nkyɛn na fa to wo yam yie na afei deɛ yɛntena ase ne asɛm no yɛnka na afei deɛ obiara mfa n'akoma ɛntɔ fam na nkwadaa no wɔn nka wɔn ho mmom na nneɛma aka nyinaa no yɛnkyɛ na obiara nyɛ dɛn nya na ne deɛ. Ɛyɛ sɛ abusua ntumi mma mu. Ɛyɛ sɛ abusua wokɔgyina he na wakɔgyina he. Sɛ sɛ yɛaka mo mmienu nko a, monka mo akoma nto mo yam. Bernice, mesrɛ wo yɛhwɛ w'anim. Yɛhwɛ w'anim. Yɛhwɛ w'anim. Yɛhwɛ w'anim ama asɛm yɛbɛsa atena so bio. Meda ase. Nana me so meda ase papa. Mm. Ɛnɛ yɛ first. Mhm. Mm. Yate. Ɛnɛ yɛ first ɛnyɛ hwee. Mm. Ɛnɛ yɛ first October. Mm. Nti. First October. Eh, anaa aduru sɛ. Papa ɛnɛ yɛ ninth October 9. Ɛhɔ na mo duru. Yɛmpɛ dɛm adzen. Ɛnɛ October 9. Ɛhɔ na mo duru sisi yɛ. Ɛnɛ October 9 yɛkɔ a no no. Ɛno yɛ na mentaa nhwɛ no anɔpa. Ɛnyɛ date dabi dabi. Mahwɛ akɔdu sɛ sɛ ɛnɛ yɛ first. Ama yɛnkyea tiefoɔ ne ahwɛfoɔ na yɛnkyea woduru koko so a sogyafoɔ no hɔ no fitafoɔ bi wɔ hɔ Kofi Abanga obi atom ɔne ne nkɔlaa wɔn tie Kofi Nyame nhyira mo amakora na ba ɔhyɛ filling station so Nyame nhyira mo ɔde da bi ayɛ kyea mo na da yɛ nyina bɛbɔ mu aba hɔ no ama ka edi kan na nana ayi nana toa so na an toa so me na medi toɔ nti mo de odi toɔ na na ɛsɛ yɛbɛgye yɛ pɛturo mo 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 yɛ adeɛ mo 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 nkyea ma ne gya ma yɛ ama adɛn nti na mmaa yɛ a na moyɛ mo ho atamfo saa mhm. mebisa mmaa no wobisa amasɛm saa ne nti na yɛkɔwo baabi a yɛntwerɛ ntoɔ sɛ daakye biara sɛ sɛ deɛ mmarima no bebree ho nyansa wɔn twerɛ toɔ ebi koraa no bɔ mmaa no amaneɛ sɛ akuya daakye biara menni hɔ a no mu de akwadaa bi ba a mesrɛ wo a bi nso ɔkɔ otumi ka sɛ kɔfa no bra ɔho ne nyinaa gyina dialogue na akasa kasa na ɛbɛba wo ne maame no ntɛm no wɛm gye di sɛ nka yɛn nua bɛrima wɔ mfiri mu a kɔ automatically nka ne ba panyin kɔbɛkɔ no kɔbɛfa no adeɛ sɛ wɔ mfiri mu a cause menim polisifoɔ mmarima sɛ wakɔ ware foforɔ kɔbɛgye ne ba mm. but fefue na anto ata ɛna mebisa mo sɛ ade nti na moa moyɛ mo ho atamfo ɛna yɛayɛ yɛ ho atamfo mm, moakeka yɛ adwene abɔ mu memetuo menya ama kunu a mɛtumi agye no kyɛ sɛ ɛhe ti na mebusa sɛ adi ti na waa sɛdeɛ wusi ni ama ti ah. na sɛ ɛbɛba sɛ. ɛno koraa na wɔn taa gye no ɛno na ɛnwanwa no. ɛno koraa na ɛnwanwa. ɛbɛsi akyire ɛbɛsi akyire. ɛbɛsi akyire no abɛgye. okay na sɛ waa me so me wo me me daadaa me ho yi a me kɔ yi na me kunu wo si w'ani gye me ho a ada ya ma ɔyɛ me deɛ ya. Ee me nua. Ɛyɛ me deɛ me maame ma wotɔ so. Ada yɛ ni akora na the same yɛ fono. Ɔ ɔ bɛrima no ba wei hɔ no ɔpene mu ɔne ne ne nua ketewa da. Sɛ na wama ho kwan wo nua na ɛma ne ho kwan. Ama yɛntu mmaa bi fo sɛ sese baabi wiase kɔ no baabi wiase kɔ no mmaa bi nyae sɛ yɛpɛ obi agyapadeɛ na yɛde bɔ bra baabi a wiase kɔ sese no hwɛ ama saa asɛm wei ɔho sɛ maame ka asɛm bi ɔbɛwie no methodistfoɔ ne presbyfoɔ yɛn nyinaa yɛnom kuruwa baako mm. yɛnom na kyerɛ sɛ baako yɛ methodist ne baako yɛ mm. presby ni mm. na sɛ yɛyɛ na ɔkaa sɛ nsuo ho ahwane ne nsuo ho ahwane a duabɔ tumi ba mu otumi kɔ yie biribi to hɔ and it will affect your children firi sɛ wonim sɛ bɛrima no a wafiri mu ne ba panyini ɛne me me ba ɛna wopɛ sɛ nti sɛ nka bi a papa yi tumi yɛ hotel bi. Otumi si dan kɛseɛ nka obeyi panyin yi afiri mu. Mhm. Steps yi a watu sɛsi yɛ kò obeyi panyin afiri mu outright because n'adwene nyinaa ne sɛ me na matena ase na mabrɛ papa na wu atɔ me so me bɛyɛ na mu ni hɔ wobɛyɛ na mu ni hɔ but mmra wɔ ɔman no mu ɛyɛ dɛ na nka polisifoɔ tumi gyinaeɛ kyɛ n'akyi sika nyinaa wɔn de wɔn di wɔn ho nokorɛ yɛyɛ no pɛpɛpɛpɛ obiara nsa bɛka ne deɛ sɛde wɔsi twerɛ to hɔ no wɔn ayɛ no saa pɛpɛpɛpɛpɛ fi sɛ wɔn nim sɛ wɔn nso daakye wɔn nni hɔ a ebi bɛtumi esi wɔn akyi so na deɛ abɛka wo ɛne wo kora yi ɛne nkwadaa yi ntɛm nti adɛn ɛna afei deɛ wɔkata nneɛma so. Sɛ maame yɛ obi a wɔyɛ sɛ n'ani nni akyire wɔ mfie a, ɔno nso kɔbɔ ɔbosea ɛna ɔde wɛkeeɛ ma mo nyinaa mo nsa kaa saa sika a mokyɛeɛ. Nti adɛn nti na woatɔn cars mmiɛnsa sɛ wotumi ka sɛ mennim deɛ mede gyeeɛ na akyɛ nti menkae deɛ mede gyeeɛ. Maame ɛno nko ara deɛ ɛno nko ara deɛ ɛdu baabi sɛ ɛduru a wobɛhunu ne boɔ no. Fi sɛ akwadaa no wɔ hyɛ ɛwɔ ne papa agyapadeɛ mu wodi daseɛ sɛ ɔno nso ne ba panyini ɛna wo mma yi di n'akyi ghana nko ara na nipa mmiɛnsa kɔkyɛ adeɛ mmiɛnsa baako nyɛ bi ama ghana nko ara na nipa mmiɛnsa kɔkyɛ adeɛ mmiɛnsa baako nyɛ bi wodi wodi agorɔ no ama wani ah ama woni abere bi na yɛto aba yɛsɛ yɛkan yɛyɛ announcement nso obi anfi n'ani na obi te hɔ de torchlight na wafi n'ani ase yɛ wɔbɔ n'ani pere na yɛde bi afra ah, hundred n'ani na ɛbɔ pere no ne yɛde bi afra ghana that is ghana mm. na nka kaase mmiɛnsa nkwadaa mmiɛnsa ɛyɛ dɛ to deɛ wona wɔ hɔ wona adeɛ no hyɛ wo nsa obiara nim cars ne ne state wona wohwɛ nti mmienu tumi kɔba mmienu no yɛ ɛna wɔbɛtumi aka biribi aba baako ne nea nso gye na nso kɔtɔn simple deɛ yɛfono wɔgye ara ne mee yɛsɛ wokyerɛ akwadaa asoɛyɛ na wodu ɔno ansoɛ na ne bu fu o sɛ wonam a ama deɛ wakɔ afuom mm. yɛde soa wo mm. ne yɛka kyerɛ o oh, yɛtwa nsuo no a yɛbɛgye ahome yɛtwaeɛ ne yɛagye no ahwɛ ɔmaameɛ no ahwɛ ɔpapa anim mm. wobɛhyɛ da potira ma nneɛma no ahwie agu bi koraa no watua su so ɛno bi na maame ɔyɛ fi sɛ wanhwɛ yi a yɛsoma ne pia wosua gu mu ah wɔsu maa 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 yɛ sɛ ɔdi Papa ne maame ntirim ɔden so sɛ yere wɔ ano na wopɛ su adeɛ ma. Ah, yɛ deɛ ne yɛdi nkan ne yɛdi nkan soɛ. Wodi bɛduru fie. Mm, yɛ yɛdi nkan nti ba saa na wodi nkan ya no ama. No ama ɔmo ayɛ ha. Na ama ho. Kɔ w'anim paa na wakɔ soɛ nti ɔmo ma to no na wagye wahome. Mm. So ho yɛbɛsrɛ yɛn nua bɛyi sɛ adeɛ no a wɔyɛ no ɛyɛ ɛyɛ aniberebere yɛnka nokorɛ nkyerɛ no mm. sɛ ɔkɔ asɔre na ɔkura bible a yɛkenkan black and white yi bi di a ɛyɛ ne berebereɛ na wahwe a wɔde tan kɛseɛ ɛto nkɔla yi ntɛm ɛna ɛyɛ mehu no mm. anka agya mma wɔn ka kyɛn niwa ama mm-hmm. menam ka kyerɛ wo mogya no a ɛwo wɔm na agya wɔm wɔ hɔ no wɔn bɛka daakye bi obi nim deɛ ɔbɛkɔ akɔto obi baabi aboa no bɛnɛ panyini wanyini deɛ ɛkɔ so nyina wate sɛ eduruma bi ne papa agya padeɛ ne maame ne ne papa yera fa wama ne kaprɛ ba na akwadaa yi atumi akɔ gyina baabi papa na ne nuanom abɛɛ bɛpɛ mmoa ɔkae deɛ wode yɛ no a ɔmfi wɔ mu yɛbɛsrɛ mo nkwadaa no mmienu mmiɛnsa nti mogya baako na ɛde nkwadaa no baeɛ mo mmienu deɛ mo nyinaa mo kɔ wie akɔteɛ mm. papa sɛ ɔmo kɔ yɛ dɛ ɔmo kɔ wie akɔteɛ okay na apa ahyehye wɔ mm. sɛ na original one awɔ hɔ mm. ɛna awo kɔ kyim ne nsa gye mm. ɛna ɔno wawo ɛna ɔno nso ɛyɛ korɔmfo akɔfa korɔmfo akɔ wia mm-hmm. yɛde bi bɛyɛ wo mm. abrabɔ no love kama ɛyɛ adwuma o mm-hmm. ɔ kwan a wofa so kɔgye bɛrima no sɛna obi nso asi akyire abɛgye ɛna nyame se pam na otwa no mefa ma adeɛ akɔ mede ma adeɛ kɔ afei mo mpere mo mpere obi afu aseɛ ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie yɛbɛsrɛ nuabaa no mo mma no mmienu nti yɛ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ na nkwadaa no ɛnyɛ ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ wehyia ne nua ɔhyia ne nua wehyia wia na mo mmienu deɛ obiara tumi kɔ ɛkɔpɛ bi ɛn deɛ obiara nsi mo kwan but nkwadaa no deɛ ɛyɛ den adaakye bi biribi bɛsi ama abusua no abɛhyia but ama membusa bɛrima no abusua sɛ enti na wɔn ntumi nyina hɔ nhwɛ ma asomdwe wei mba so ɔhunu sila mo de hyeɛ ɛna wabra asɛm ne fifire ɛna wayɛ sɛ ɛgya na wagya mma. Sɛ nkɔla yi ɛkɔ kɔkɔkɔ yɛnkɔ yɛ nana hɔ yi, yɛnkɔ yɛ papa nua hɔ, yɛ wɔn bɛba wontumi nyi wɔn nto ntwene. Nti ɛno nti na wɔn tena wɔn ɔbaa baakofoɔ, wɔka mo nyinaa gu dɛm. Na agyapadeɛ a ɛte saa mo ma adɛn? Ɛnyɛ wɔn ma ɛgye ɛkɔ police station bi a wɔn kyɛɛ no, wɔn nsa ka wɔn deɛ no, wɔn sɛ yɛnkɔ o deɛ aka no, deɛ wɔn bɛyɛ no bi wɔn nyɛ no. Yɛn nsa nyɛ aka yɛ deɛ wie, deɛ wɔn deɛ nfa yɛ hɔ. Yɛbɛsrɛ nuabaa no, yɛsrɛ wa. Wobɛba next week yɛsrɛ wo but dwene ho wo ne w'abusua ntena ase na monwene ho na bɛpɛ asɛm papa bi ka kyerɛ maame yi na nakoma asɛm bie no ɛbɛ wiase yɛmfa ano ɛna ɛka aberante wɔ obi afa ne ne te a yɛakumi nkɔ kɔɔto hɔ mm. ɛnyɛ ɛyi na na egu hɔ nipa na gyina hɔ pm na te adwam lɔya gyina hɔ nipa na ɛde n'ano ka ɔtwe se kan na ɔde kum yɛ but yɛde ano ɛna ɛsɛtɛl mm. Israel ntɔkwa yɛ ahyɛ aseɛ memenda yi kukukukuku un bɛtena ase yɛde yɛano ɛna ɛbɛka yɛbɛsrɛ no ɔmmra na yɛmfa yie ntu yɛ na nkɔlaa no nkɔlaa no wɔn nka bom no nyɛ adwuma anyɛ sɛ sa no a wɔatwa ato hɔ no obi nim deɛ ɔbɛhwɛ obi obi nim deɛ ɔbɛto obi daakye anyɛ a waka sɛ mehunu yanka nso na aka akyire maame nso ɔnhyɛ aseɛ mmia n'ani na ɔnhwɛ n'adeɛ sɛ sɛ obi yɛ mɛhwɛ ɔba bio ɔyɛ yi a ɔyɛ ma waa akyemfoɔ mo ana mo dea ɔyɛ yi a wɔnkɔ bɛrima no fie hɔ wɔnkɔ yɛ hwee wɔ hɔ sɛ mo nyinaa mo firi hɔ nso a kyɛ sɛ nkɔla no yɛ yie saa na ɛmɛ wɔn ani ka maamefoɔ no side kyɛn ɛgya fie hɔ hmm, nti maame bɔ abɔsoɔ yɛ wadwene sɛ ɔde bɔ wɔn afa mma o gyaa no ma no nkɔ hwɛ wo ba dakye ba bɛyɛ mfasoɔ de ama wankasa wɔabɛte so aba na ɔmfa ne ho ɔnkɔ ne baabi. Papa yɛda ase Ann. Si aka ne nyinaa bi. Meme deɛ baabi a na megyina yɛ ɔka sɛ na papa no wɔ yere dada no ɔwɔ yere dada sɛ ne yere ne ɔmmɛkyɛ agyapadeɛ anaa ɛna menyɛ sure sɛ ɔne ne yere first wife no ɛwoeɛ mm. ɔne ne woeɛ a nka ɔno nso de ne ba bɛba mm. ɛbɛba abɛgye agyapadeɛ ne ba panyin ne deɛ ɔte ha yi ne ba no ɛna ɔyɛ aware Sɛ ɔse 6 months ɛna wabɛhyɛɛ mu ɛna ntɔkwa ntɔkwa ɔn sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ nso a ɛyɛ saa na ɛwɔ sɛ ɔgya me deɛ anka mengye mu deɛ but mm. ɔbaa bi wɔ hɔ nom a ɔno saa pressure no oh mm. ɛne ɛne dodo ɛne ido bɛwu no wawu mm. ah seriously mengyae ma sɛ mepɛ nko adeɛ a ebi a na mempɛ but nso ɛnyɛ obiara nso na ɔpɛ koraa na obetumi ako ho. Fi sɛ obi wɔ hɔ na ɔno ne te na da bia ntɔkwa ntɔkwa saa na nyɛ obia na ebetumi saa deɛ no. Nti me ɛfa baabi no, mete aseɛ sɛ ogyaa mu maa no. Nso wabɛfa, wohu sɛ na obi wɔ hɔ 6 months ɛna ogyae no a ɔne ɔbɛtenaeɛ. Nti wonim sɛ ɔwɔ ba wɔ hɔ. Nti ɛna woya ɔyare da hɔ no koraa no, ne ba no baa hɔ. Nti deɛ ɛteɛ biara no, wonim sɛ agyapadeɛ no yɛkyɛ a, ba panin no ɛwɔ sɛ ɔnya bi ansa na wo koraa wo mma no mpo no, ɔma ba. Na woka sɛ woretɔn kaa de akɔ han da, mpaakyɛw o, nti wopɛ sɛ ɔnkyɛ yɛ sɛ Papa yi, Chief Inspector, wantɔ asase. Sɛ mpo wansi dan mpo a, ɔnni asase a ɛwɔ wɔ hɔ. Adɛn na mmaa bi ani bere adeɛ saa? Ɛdɛ bɛn nko ara? Kaa mmiɛnsa, wo mma yɛ mmiɛnsa. Fa mmienu na fa baako ma no ɛ. Na ayɛ dɛ. Ɔno koraa ɔreka sɛ, menyɛ sure sɛ, ɛm sɛ sika no bi aba ama makyɛ. Enti nyɛ sika pɔtee no ara na ɔpɛ. Ɔpɛ saa 2,500 no a mode kɔyɛɛ nhyehyɛeɛ maa sika no baeɛ no. Ɛne ebia welfare no a aba no, fa koraa ne deɛ ma no. Ɛyɛ ahe ara na wɔregyeɛ? Na anka wode fa ne nyina. Na wagye abɔ so yɛ. Me deɛ me ɛyɛ a na mente aseɛ agyapadeɛ agyapadeɛ a deɛ ɔyɛɛ n'adeɛ mpo no wagya hɔ kɔ wobɛdi no asɛ anaa wobɛkyere boɔ seesei no sɛdeɛ na papa ɛka no ɛsɛ bi na wotwa ato hɔ no o nkora no wobɛhu sɛ wɔbɛnyin no panyin no ne maame aka biribi akyerɛ no sɛ wo maame a ɔbaa yei agyapadeɛ koraa papa gyaa wo no wama wo wafa ne nyinaa akora no wanya ahotan dada ɛhyɛ ne tirim nti wo nso so wo mma no nso menim sɛ definitely wobɛka biribi akyerɛ wɔn Enti wɔn nso, wobɛhu wɔn, hu wɔn a, na ɛtɛn aba abɛda wɔn ntam. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Meyɛ sure sɛ ɔte aseɛ no, na ntɔkwa biara koraa nhyɛ da nni mo ntam saa. Sɛdeɛ na maame yi ka no, ayie no, moyɛɛ no kamakama. Enti afei adɛn na ne wuo akyi moreba abɛyɛ nneɛma basaa saa? Me deɛ, me mɛsrɛ no. Ɔsɛ ɔkɔtɔn, ɔde akɔhan dan yi, ɔde akɔyɛ dɛn. Seesei cars nsa aka two. Ɛ ɛ two nso yɛkyɛ no sɛ one one. Fa one no brɛ no. Na mo nso momfa one no a aka no. At least sɛ ne nyinaa yɛ adwuma. Nti ɛno nso bɛtumi asave ama mo sɛ mobɛtumi de ayɛ mo nneɛma. Na ɔno nso sɛ one no wode bɛma no a, wode bɛma no ama no de ayɛ ne ahwɛ ne ba no a, ɔmfa ma no. Wo sɛ na ɔka biribi koraa sɛ funu adaka mpo no, n'ase bɛrima no na ɛtɔɔeɛ. Nti sika no a policefoɔ no ara koraa de ma ne nyinaa saa bɛduu hɔ. Adɛn, maame? Ɛdeɛ bɛn ne aniberɛ saa no? Me deɛ mɛsrɛ no, ɔsɛ ɔbɛba deɛ a, wɔmmra na yɛn nyinaa yɛntena ase na yɛnka no bɔkɔɔ. Na cars no, mmienu no, adeɛ mmienu deɛ ne kyɛ nyɛ kyɛ na. Fa baako ma no. Sɛ woatɔn baako de akɔhan dan deɛ a, fa baako ma no na mo nso momfa baako, na asomdwoeɛ mmra. Me, saa na mehu no. Na biribiara nyɛ bɔkɔɔ na afei obiara ntena ne baabi, na wankɔfa tan biara amma ammɛto nkoraa no ntam. Na ɛyɛ a na nkoraa no koraa ho deɛ na ɛhia me, na mo mo deɛ sɛ mo deɛ. Okay, yo. Quick credit investment, Nana Akua. Ah, quick credit deɛ. Deɛ ohia ayɛ ɔghana Ghana card. Ɛnyɛ kodwo w'anum koraa kyerɛ obiara. Dabi. Mm, wei me me ɛde a me wobɛka ah wobɛkasa san wowie ɔse ee woama ntɛm. Woama ntɛm bɔ so. Ɛno anwummerɛ yi ara na mefa sika bi de kɔɔ baabi. Mm. Wei wei deɛ wo Ghana card na ɛno ara no no wanya wo sika gawuta Ghana ma ɛno ara no no. How bi ɛno hwan ne hwan na bɛtumi agye besia no bie. Mm. Obiara tumi gye. Wɛ wo nana na esi atutuo. Wo wo nana bɛrima a ɔte hɔ. Akɔkora na wɔntumi nturu mmirika no. Wɛ me a mete ha yi. Yɛntwa obiara. Obiara. Eti afuo. Ɛfo papa. Ɛfo mesi si yɛ kaase nka yɛ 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 nkɔfɛ fie bi mfiri baabi mmra mesi so a. Anka wɔn ara na ɛbɛsa agye wɔn adi. Ɛno ano no wɔnyɛ sika. Quick credit mete wɔn so a. ma sɔle. Wɔn aboa ma nnɛ nkurɔfoɔ yɛn kɛyɛ secret bi mu. Dabi. Eti fɛ o Ghana card na kyerɛ kwan na frɛ wɔn sisi a 0302 200390 0302 200390 Growfine herbal tonic. Growfine o denden Growfine o denden nunum bi nunum bi bubɔ bi rɛrɛrɛ rarara nunum bi rarara. Oh, grow fine. Fresh skin ah. Mm-hmm. Yeah. Grow fine. Mm-hmm. The skin is skin and so wa wedeɛ no tɔ so a. I see. Sɛ nnuane nnuro na ɛwɔ mu no asiesie wedeɛ no. Ma grow fine. Wow. So skin no. Yeah. Ampa ni ampa. No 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 filter biara. Kama. ɛno ana translator de ato hɔ no mhm. Mhm, wakyerɛkyerɛ mu awie mm. ɔsɛ num grow fine mm. eh, ne grow fine eh, obi ayare a bɛɛ boso mmiɛnsa ni afɛ na wɔte asi eh, grow fine sanka grow fine grow fine wogyina gya ho saa wobu ahwe ɛyɛ grow fine mm. wayɛ ase yɛ woya saa grow fine na sɛ wakoma ayɛ ohwihwihwihwi ɛyɛ grow fine ɛyɛ grow fine obi so nam anenam mu ayɛ ne sɛ duduudu otu ne nan baako mmienu no wagyina wo nan so wama nade so ɛso a nkɔnom guro fae eyi ewura de yɛ si na me nan mu yɛ mi duru wakakra no wagyina na me nan mu ayɛ mi duru wo nan so ɔnso nneɛma nneɛma na so nneɛma bɛso ti so nneɛma bɛso obi kura ntumi de ne nan pem apa sɛ polisi akyɛ polisi yɛ dɛ bɛkyɛw nan o gye deɛ ɔnom guro fae ɛyɛ grow fine. mo de amu ha nipa adwene o aburo grow fine o. ne bɔ so yɛ di ɛfo ɛfo ɛna baabi a wɔ bia wobɛnya bi atɔ mm. dabi a nso kaa ne nenam hɔ adwom ne bɔ dɛdɛɛdɛ gyina na gye bi na mmom gyina yɛ agye bɛ nsia fa si hɔ mm. na meme koraa mete nnwom no a metumi sa no na mesa saa kyɛ sɛ nnwom no ɛdɛ dodo na wode sɛ maka sɛ ɛduru december na mohu no dɛm ha ɛyɛ grow fine 0244 596 532 0244 596 532 Home Sweet Cereal Lego Mix ɛ eh, Tom Brown. Ɛ eh, Tom Brown mm. Tom Brown mm. wee yɛbɛto eh, Tom Brown yɛ yɛbɛto yɛ Tom Brown ɛdeɛ bɛ ɛdeɛ bɛ ɛdeɛ bɛ Tom Brown Tom Brown ɛdeɛ yɛbɛto Tom Brown Tom Brown Tom Brown ɛdeɛ ne Tom Brown Tom Brown wobɛ wá sí akɔfa yi mi di abɛso wa. Tom Brown Tom Brown ɛyɛ Tom asɛm pɛ Home Sweet Tom Brown Tom Brown ɛnu ano no Home Sweet Tom Brown ɛnu ano no anɔpa mm-hmm. nkwadaa no mm-hmm. wo maame so no wate kakra na wapɔtwɛ na ade kakra gu kuru deɛ mu ɛyɛ a mmesi sese ewiase asesa mm-hmm. mo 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 nsosɔ mmarima no so wate ase breakfast ma wɔn breakfast in bed okay ɔmo da mpa no so na ade akɔsi n'anim adana obi yɛ bi okohwie gu no so. ɔde kɔ nana ɛm sɛ ne fie abosom kɔ him n'ase ɛne ɛhyehyehye ohwie gu sista ɛho ɔku no kofi papa esi ɛgya no so yɛ akɔso deɛ mo gya esi mesrɛ ofie bɔ na wɔn nta nye breakfast in bed na na wahyehyɛ bɛrɛ no ɛna mo bisa sɛ ho mm. breakfast in bed ofie bɔ sa wɔn nta nye ahwɛ akɔ hyehyɛ no ɔwɔ de kɔ aa n'atim sɛ ɔwɔ krim n'ase ɛna to se ɛne nsuo hyɛ nyina ɔde gu brɛ yi so ɛka sɛ mesi esevi sika so oh, ɛdɔɔso kakraa bi mm. wobɛhu sɛ tu obiaa bɛnya na ayɛ de bebree wow bebree nti deɛ yɛbɛto yɛ bebree. Na kyerɛ sɛ yɛatete ne tam tam tam. Woka nso a bɛmu mpi. Wote baako ayɛ w'afono ma. Wɔn ma. Wobɔ yɛ a wame. Nsɛ dɔɔso. Ɛme nso ɛme. Ɛme ɛna ɛdɛ nso. Ɛdɛ. Ɛdɛ. Ɛbɔ wɔn mu nwa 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 Sɛ me deɛ me no. nwa. Megye pillow deɛ na mesan gye deɛ ɛwɔ toa mu no. Deɛ ɛwɔ bɔtoro mu no na kyerɛ sɛ. Esi hɔ aa. Sɛ nipa bi yɛ kɔkɔrɔ. Ɛyɛ sɛ ɛneɛ. Ɛyɛ sisi a na bɛn. Ɛdɛ paa. Ɛdɛ ɛdɛ ɛdɛ. Akora a wɔmpɛ de deɛ ɛyɛ ama no bi ni. Ɛna ɔkyɛ sɛ ɛyɛ kama. Wagye w'ani so. Eti ɛtɔ mbra wɔ ɛwɔ dwa soɔ 0246697358 0246697358 Karensic Ventures Zahara Mixture ne ne GE capsules. Yɛnom bom ɛyɛ ntaafoɔ yɛnom abom nsa yareɛ no mesi wakɔte bi ɛha ho mm. tibi mm. wɔn tibi mm. ɛduro wɔ hɔ nti tibi. Ɔnkɔ tibi. Ɛduro wɔ hɔ nti nsaya na nkɔte bi ah na ɛduro wɔ hɔ awo nkɔte bi. Wo ɛɛ. Na ne twi ayadeɛ no ɔkɔte. Ah. Ana onim na ɔte ɛnɔ ma. Ti wo deɛ wo deɛ wonya nti akɔte bi wonim o wonim o ti bi ɛduro wɔ hɔ. Yare aduro ni hɔ na nkɔte bi. Na yare aduro wɔ hɔ ti bi. Ɛtu yɛ so na ɛyɛ yi pakya tete. Ti bi na ada wahu wei yɛ bɔtara. O deɛ wo paa wohu gata bi a wo na esi mu da amu ofiili da wo na esi mu saa na na wo pɛkyɛ mu saa oyɛ wo hwɛ hwɛ nu bi mm. wo deɛ ti bi na bra mm. wo deɛ gu ho egum baabi agu bi a te Zahara Mecha capsules na Zahara man capsules mmarima duro eti na mese te no mm. sɛ wonom ne nyinaa na esiesie mm. esiesie wo bɛrima no na egyina so sɛ petii potii sɛ signboard no eti ɛno ano egyina so na Hindi herbal mixture ɛyɛ Hindi malaria duro. malaria malaria bɛ dwane akyewa away wayɛ bɔtɔɔ mm. pakyaa mm. bɛtɛɛ mm. malaria. Anɔpɛ anɔpɛ mi fɛ mi designer. Wɔsi awɔ bi ti ati egu mi so na mi sɛ ah sista. Sista sista na adan. Sista na adan. Ɔpɛ hindi hɛ ba mi sɛ. Hindi. Ɛsɔ de kɔpɛ mpam nneɛma no. Ɛnu ano no yɛ pɛ bi ahyɛ. Wate ase. Okay. 0246348334 0246 348334 ɛyɛ Karensic Ventures wofrɛ pɛ wɔnom ɛbɛgye wo so. Nana yɛ bi wɔ agona sa ama yɛabɔ odua yɛato adu a bɔ mmɔden kɔ Nana yɛ bi nkyɛn. Ah, Nana yɛ bi yɛ adeɛ a m'ani gye ho mhm. sɛ woda na obi ne waba abɛda. Mhm. Ah! Yɛbɛte feelings. Nte hwee. Mm. Wonya no ara no hwɛ Friday ne sister bi maa me werɛ hoe wɔ ha. Mm. Hwɛ ne kunu a wɔbɔ no akɔnhoma. Mm-hmm. 2 weeks na wo gyibifoɔ saa no watumi abɛwo so naa ma 2 weeks ɛnyɛ nakɔ no. Wagye na bufuo ne akɔ sɛ basa adeɛ kyerɛ ho bɛba n'anim ana ne bo nanka ɔnka ahwɛ koraa na ne bo afu dada. Sɛ wohu sɛ adeɛ wei no woyɛ na wo honam dua no nipa korɔ no yɛ ne na esisi wo ho so yie a ho. Mm-hmm. Adeɛ kye a na w'ani agye. Mm, tirim yɛ dɛdɛɛdɛ. Wo tirim yɛ dɛdɛɛdɛ. Mm. Na deɛ ne tirim yɛ ne dɛdɛɛdɛ wɔnyɛ nipa, mm. ɔyɛ honhom. Mm. Enti wo a woyɛ nipa no nso mfasoɔ ne deɛ he, ɛno na ɛma ne yɛ ne ya no. Nti na na yɛ bi se bra, ka wo ho ɔwɔ hakuna saaman. Na saa adeɛ no nyinaa wɔnyi mfiri wo soɔ. Mm. Sasa di w'akyi. Mm-hmm. Honhom bɔne di w'akyi. Honhom fi. Abosom ha wo, bɔ mmɔden kɔ. Akoa bi wɔ se mehunu wo mehunu wo no ne w'anim adane abɛdi w'akyi mm, mesrɛ wo ɔpɛ adwuma wɔnya bi da ɔpɛ adwuma yɛnya bi mm. obi hu ana ne bu afu ne bu afu wonyɛ ne hwee na ne bu afu w'anim ayi abufuo anim saa wɔmɔden akɔ na na yɛ bi nkyɛ deɛ ɔtu kwan so ɛ oh ɛhɔ so na na yɛ bi ɛnu ano no wokɔ akɔkra no akɔkra no wode ɔkɔ ya wode ɔkɔ akɔkra no sɛ na nsɛ ama pɛ sɛ ɔkɔkra no nti wode wode ano sɛ kɔkra no 0243 134535 0243 134535 wo na wokɔ wokɔ ba a eh. na papa kɔ na ayɛ sɛ ka akyire eh, watoa so and ɔse for God and country sɛ wode ɔse for God and country wode woso wosom nyame ne wasom Ghana nti na ɛno akyerɛ no hyɛ no nso a sɛ raffle course sɛ wonya twa a wobɛdi wonya twa nko adeɛ wobɛdi wonya twa a wobɛdi Wunya twa wubedi, wubedi, wubedi. Si enye twa yebedi, si enye twa yebedi, si enye twa yebedi, yebedi, yebedi. Ten Ghana. Ten Ghana pɛ fɔlɔ fo. Fo. Ɛnna mi sɛ boys ti mi nye nye sika rɔfrɔfo. Ah. Na nipa nyam ne nɛte adwuma mu ha. Mene na. Ɛtɛ fi pɛ maa yɛ yi. Yɛn nyinaa na ɛte ha. Yɛn nyinaa na ɛte ha. Saa yɛ Raffle Coast. Ah, wɔnyɛ TV. Na sɛ sɛ kura TV boɔ den. Ama TV boɔ den. Wɔnyɛ TV free. Mobile phone free. Efiri 2000 kɔ kora no wɔnya kama kakra. Wɔnya kama kakra. Ɛno deɛ no koraa no wode tare hɔ no ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie ngye sɛ wode si hɔ. Wode si hɔ so na ase yama no ayadeɛ aduru na mpɔsɔmpɔsɔ akyɛ no. Ɛyɛ free 10 Ghana twa. Wode TV wode phones fridge microwave ɛne fuel voucher. Why? Ɛsi 1000 Ghana. Ne nyinaa no ɛyɛ 10 Ghana yi a. Bosome nan kaa da so o. Kaa so da so. Kaa so da so. Kaa so da so. Ansa na ne nyinaa mo a moatwa no deɛ wɔbɛdi mu kan no wɔno anya fi wɔtwa ho ɛne ɛyɛ nyinaa yɛtwa ɛyɛ star 365 star 224 hash ne nsa mo biem star 365 star 224 hash anaasɛ star 789 star 224 hash na wadi nhyehyɛ no so tɔw ticket na twa nam sɛ wotwa a wobɛdi. 0308 255 707 0308 255 707 Rockcare Clinic Limited Pakum Capsules Ɛmɛmɛ duro. Pakum Capsules Ɛmɛmɛ duro. Janicure 442 Ɛmaa deɛ no kye saa ɛyɛ formula. Ben capsules. VE ɛne E donso mu deɛ. Na aboa wo. Aboa wo. Prostrate. Mansanka bi. Ka ho. Sɛ mɛma ne bi ɛsɛ adeɛ sɛ ɔmo ne ɔmo ma ne pere kuraba ho. Kuraba ho. Bɛkɔ na da abɔ ne ma sɛ etam. Well, na nkɔhwie so angu. Ɛno na asɔre na ahwɛ ɔpapa ni na abo afu. Na abo afu saa. Wo na adwo nso ɔyɛ. Tam kɔhwie gu. Papa na gu nsuo saa nkwadaa na nya kuraba ne bi anwonso mu. Mesrɛ mo ansa nka Ven capsules. Ɛyɛ V E N E. Nano yɛ a wɔn asa de Medfagin capsules aba ɛboa ma mogya di afurusane wɔ nipadua. Wotumi nna ɛnam te sɛ obi ka sɛ m'ani bɔ ɛbɔ otu a na m'ani teɛ. Wo w'ani atetu woyɛ dɛ. Wogye deɛ. Ɛdeɛ paa na wogye. Ɛyɛ ada. Da. Da na na deɛ ɛyɛ ma nipadua no da. Da. Ɛnyɛ ɔna abɛdwene Ghana ho. Dabi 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 akufo ado kura wada. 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 Ahoma mpanin no kura yɛde maa ne nyinaa hyɛ ne nsa kura ɔno wada. Wada. Na wo ordinary citizen. Na wo ɛyɛ ada. Da. Da. Da wontumi nna na ɛduro na ɛwɔ hɔ. Ayi bɔ mmɔden na pɛ Medfagin capsules. Rocker ɛwɔ Kumasi Alaba Aboabo station wɔ ne ɔpanin Sika o Sika House no edi animhwɛ 0244 183230 0244 183230 Alaska Star Enterprise maka kyerɛ sɛ hɔ na wobɛnya wallpaper papa na ade adi dwuma afei 3P garlic mixture. 3P deɛ yɛ ayɛ kama ɛma mogya di afurusane wɔ wedeɛ mu ɛma wedeɛ no sisi so wosɔre a na wotumi sɛ wo wedeɛ no nkɔ yie. 3P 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 ɛyɛ sɛmɛk na yɛde ayɛ ɛnyɛ ha aduro ɔn sɛdeɛ yɛsi yɛɛ no no yɛamfa nsuo bi amfra dabi yɛamfa nkɛgya nso yɛamfa nkɛgya yɛato yɛ bo ase na ayɛ ne natural ɛna yɛde ama woɔ ɛyɛ nunum bi wate num bi aburokyerefoɔ kora ɛkra ɔmo gye hwɛ Yɛgye adwa. Ɛnɛ no ɔmo kura ɔmo nom kyɛn yɛn. Ɛn ɔmo ma ne bia na 3P no. 3P. Ɔmo sɛ hɔ pressure ne stress ne nti no. Wɔn nsi ne fam koraa. Ti Ghana ha deɛ bɛn wo a bɔ mmɔden ne nom bi. Ɛyɛ 3P. Ne nyinaa efiri Piwak Natural. 0248928824 024892 8824 Senior Fashion nso pam nneɛma mmaa ne mmarima nneɛma nyinaa ɔpam no kama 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 kama. Ɛno nti sɛ yɛ wedding gown, kwaafoɔ ntaadeɛ, sukuu ntaadeɛ, Wɔfɛ so ɛhɛ bonnet ne nyinaa wɔyɛ bi wowɔ Kumasi wonni Kumasi baabi a wɔ biara amanɔnefoɔ nyinaa wɔpam adeɛ afofoofo wɔn san so ɛwɔ express service express obi wɔ ne express no ɛyɛ 2 weeks mesrɛ wei yɛ express a wɔka sɛ ɛɛ wopɛ express paa sɛ wopɛ express paa deɛ a ɛneɛ na ɛyɛ Sinel fashion afei wɔ bibiara nkɔ no nkɔsua adwuma adwuma no wasua bi dada afiri w'ani so wopɛ sɛ ɔpɔlehye wo nsa no a Sinel fashion bɛgye wo no wakyerɛ w'adwuma ɔgye wo kakraa bi na wakyerɛ wo adwuma no kama. Ɔwɔ Adwase Elite College akyire hɔ apɛɛ. 0242 212839 0242 212839. Aha yɛ Akoma 87.9 FM Akoma ho nsɛm dwumadie nie. Gye namba yi yɛba afrɛfoɔ mo bɛbam 03224 98035 03224 98035 0243 114497. Yɛda yɛn ho aba sisi a. Rufine Atiefoɔ, mogyaduro. yɛbɛte wo nkɔmmɔ no ase no, barima a yɛreka n'asɛm yi, na yɛ wo wo kunu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me ne na ɛwɔ yɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛgyee no. Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Charles Fofoliba. Adɛ wo ho nyɛ den sɛdeɛ wote. Ɛnnɛ me werɛ ho paa bebree sɛ maame no hwɛ yɛyɛ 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 nkramofo yɛ Bible kyerɛ sɛ de hɔ a Mose kyi papa no akyi a yi no yɛbɛnyane papa no sɛ wɔnsɔre nhwɛ adeɛ a wɔgya no ewiase a wɔde nkabom anaasɛ wɔde ayi bi ntɔkwa bi ba wɔn ntamu. Maame no a ɔwɔ nohoa no a wɔfrɛ no no, wanyɛ adeɛ koraa. Enti sɛn na watɔn kaa ɛna watumi de akɔ han dan abra agyanka wei wɔ hɔ wantumi anyi one pɛsoa. Maame no ɔnkɔ no nsan mmerɛ biom ɛnyɛ saa medɔ Nyankopɔn ɛda n'anim. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Nyame nhyira mo bebree. Yɛda ase, wo din baabi a kasa firi. Me nuabaa, ɔfa kwata nie masom wɔ Kofi ase no Tankoot. Me nuabaa ma me mmaa no abadwafoɔ nyinaa mo ne adwuma na ɛkyampɔ brɔfen ma me nkyea no papapa na mekyea me kurom Kofi ase mɛn nyinaa. Ɛɛ me nuabaa sɛbi sɛbi ne ɔde n'adeɛ baeɛ kura emu san sɛ yɛ papa no wɔwɔe so mfie 47 na papa yi firi mu so a wɔkɔ mu ma ne nkɔda din na yɛ maame sɛbi sɛbi o na obi te hɔ o ɛna akɔkɔ too soɔ na adɛn nti na wawuo na sɛbi o agyapadeɛ a ɛsɛ sɛ ne mma di bie na wo deɛ hɔ nkoa wagye akɛntɛn soɔ sɛbi sɛbi wiase agyapadeɛ de kɔ yi yɛde wiase nyinaa dan ma wo a sɛ na wobɛdi mu kyɛnse tra baako ase na woda nti ɛsɛ maame no wɔmmra na deɛ akwadaa ni gye no wɔmfa ma no sɛi ɛna ɔde ma no wɔkuku wiase nyinaa mfa ma no na wɔnyae sɛ wɔte baabi kyɛkyɛ meda ase me nuaba. Me nso meda ase. Wo din ne baabi akasa firi? Hello. Hello. Atiga Information Center. Ɛno so abena se. Yɛtie o. N'adwuma mo yɛ deɛ sɛdeɛ me nua no kaeɛ no, nyame mo nyame nhyira mo. Ɔmo ma adwene a emu dɔ na asɛm bi a ɛbɛba biara no ɛnsa mo ho. Na deɛ wɔte wɔ kɔwuo no na na ɔyɛ ma awerɛho. Mo yɛbɔ mpa yɛ sɛ yɛbɛhyɛ woyɛ nyame nka mo ho wae na ɛyi akora hɔ. Nyame nka mo ho. Yɛn nso yɛda ase. Wo din ne baabi akasa firi? Ma ɛɛ kɔjá twi bɔ ɔsɛ mo kɛsɛ Peter fo asie. Okay, yɛtie o. Ada na osiri mi nuaba. Ah, nyɛ biribi a kafra yɛntie o. Ɛne sɛ me nuabaa no onya abotere ɛyɛ sekan paati no. Deɛ ɔno tɔ so sekan no a wɔwɔ akɔto sɛ obi ti awade ase na saa mmaa no anom tɔ so sekan no. Toro bi a na mo mo ne ne tiri ne ntem ase o. Oo, Wo na woba ase yɛ ne mma no a ɛde wɔwɔ de wɔn asase yi so no. Ɛna mesrɛ ma so yɛn nuanom apolisifoɔ nso bu wɔ so a ɛyɛ a wɔn ma ɔha mu nna aba sɛ adeɛ titire no sɛ wɔn kɔn mu ɛnti na adeɛ nso gyina so. Oho, ɛsɛ wɔn nkɔ fi hyɛ akɔba ba asase yi so, wɔsi wɔagya wɔkɔ. Mesrɛ me nua apolisifoɔ aka no, yɛsrɛ mo a, why? Oh, yɛda ase. Wo din baabi akasa firi? Mebakyɛw sii pɔne ne ogomfa. Okay, yɛtie ɔba pa. Me so m'adwenkyerɛ ne sɛ ɔbaa no a ɔwɔ akyire no, mesrɛ no, ewiase ɛnsɔ biribiara nkɔ baabiara. Ne yie mu kɔ aka no, wɔn na ɛyɛ panyini. So ɔyɛ saa deɛ na ebi a wonim nyame akwan o, na daakye na wei na ɛbɛyɛ yie o, wɔnhwɛ biribi yi. Na ɔba pa kyɛ fa ma no. Baakyɛw meda mo ase. Me nso meda ase. Wo din ne baabi akasa firi? Hello. Good Hello, afternoon. good afternoon. Yɛda Nyame ase paa sɛ na deɛ watumi aba so. Asɛm wei sɛ Ghana yɛ mɛma no wɔn de saa ma nkwadaa no ebinom ho kyerɛ wɔn ebinom deɛ example me ti sɛ m'ani so adeɛ ma yɛm papa mmerɛ amoa me papa na wɔ Ghana ɛboa binom ɛma ama yɛn mema fa wɔamoa me bra panyin wɔamoa ɛsɛ nnɛ nkwadaa no bi ayɛ yie ama bi nso ɛdi nya nti mesrɛ awofo no aka yɛ a wɔhwɛ Saa nneɛma no yie ma yɛn, na ɔbaa no yɛ yɛ ɔhwɛ ne yie ayɛ daakye no, ɛnyɛ papa na ɔtwa. Yɛda ase. Wo din baabi akasa firi? Ama mpakyɛ fɛ me kuro bi asante asɛm yɛ wɔ so. Okay. Ɛma ɔbaa no deɛ ɔnhwɛ yie na ɔnhwɛ yie paa. Yɛse ɛpɔ nantwie bi a anka ne fo na akɔmfo a de bɛkɔ no bɛdi ne nsɛm nahe. Awunyadeɛ deɛ wɔnhwɛ ne wɔmfa obiara deɛ mfa ɛma no. Sɛdeɛ na barima no wɔ hɔ a ɔyɛɛ sɛ ne ho tɔ no a, ɔbɛgye akwadaa no. Na barima no koraa hɔ no, ɔhuu sɛ biribi wɔ hɔ. Maame no, wanhwɛ na wamfa akwadaa no deɛ amma no. Akwadaa biara nko ne ne kra. Ne kra no a ɛmaa papa no huu sɛ ne ho tɔ no a ɔbɛgye akwadaa no. Maame no anhwɛ yie a, saa kra no ara bɛtwe maame no de no akɔka papa no ho. Nti mɛsrɛ maame no saa bere yi wɔtie program no paa, wɔnhwɛ sɛ akwadaa no wɔde ne deɛ bɛma no. Adeɛ mmiɛnsa deɛ nka ne kyɛ nyɛ kyɛ na koraa wɔyare dufu bebree ɛnyɛ wɔnyae saa. Meda mo ase Nyame nhyira mo. Yɛn nso yɛda ase 0322498035 0322498035 wo din baabi akasa firi. Hello. Hello. Nyansa na mmoa ho mmoa adwuma nso. Yɛagye wo so ɔbaa pa. Mm, yɛfrɛ no sɛ mesɛ fi kɔkyi. Okay, yɛtie o. Ɔbaa no asɛm a wɔka no ɛnyɛ dɛ. Ɛkyerɛ sɛ wowu nim sɛ bɛrima no ba no no. Ɛne nti na adeɛ mi na wo nti dan no kaa no kɔɔtɔn no sɛ hundred million anaasɛ sɛn a wotɔɔ kaa mu ade kɔ ha dan. Ɛno wodwene wodwene wo ma ho deɛ ɔnwene no. Mesrɛ mo ɔbaa no deɛ ɔyɛ no nyɛ nti monyi akwadaa no kyɛfa deɛ ma no. Meda ase. Yɛnso yɛda ase wo din baabi akasa firi fa kyɛ me 03224 98035 03224 98035 0243 114497 wo din baabi akasa firi. Hello. Hello. Ah, wo nua bɛma ɔsɔfo Jima. Okay, ɔsɔfo yɛ tie o. Ɔbaa no, ɔyɛ korɔmfoɔ sɛdeɛ ne kora no ka kyerɛ no no. Ɔyɛ nipa bɔne ni nso paa. Monhwɛ, Pastor Julius, wo ne wo team no, monhwɛ paa na monyi ɔbaa no deɛ ɛkyɛ fa mma no. Ɛnyɛ fɛ. Aw, ɛnyɛ fine. Adan, me na me ne me mpra koraa ɔnyɛɛ me ho adeɛ me ne no wɔ hɔ. Woabɛgye no afiri me me nsam. Wobɛgye no firi me nsam a, agya, yɛatwe me ho ɛna ano na wo. Before sɛ ɔbɛgye no afiri me nsam nso, na me me ne no anyim a yɛawoɔ. Wate aseɛ? Adɛn nti na wɔkɔwuiɛ a n'agyapadeɛ deɛ wo nko ara wopɛ sɛ ɔfa? Ah, yɛmma asɛm bi nyɛ wɔyɛ adeɛ paa asɛm wei yɛ wogye ɔbaa no kyɛfa ma no a ne bɔ ayɛ adeɛ papapapapa. Ɔka sɛ ɔyɛ kɔmfa nti so what? Wonyɛ kɔmfa nka wɛyɛ saa. Meda se sɔfo ni bɛbi akasa firi. Rabi duma n'afo. Okay. Yɛn nua baa no adeɛ a ɔreyɛ no ɛnyɛ. Seesei deɛ wadi akɔpem no ara ɔno deɛ wɔnni. Na mmom kaa no deɛ ɛsɛ mokyɛ baako na mode ma akwadaa no because ɔno na yɛ ba panyin anka ɛsɛ biribi asi ne so. Nti kaa no deɛ wɔgye sika no a ɔno deɛ ɔnni na kaa no deɛ deɛ ɛsɛ mogye baako de ma akwadaa no. Yɛda ase. Wo din ne baabi akasa firi? Oh, mekasa firi Asensu. Okay. Ɛfɛ na Asante. Eh, kasa a meka ne sɛ yɛn nuabaa no ɔma n'akoma mmra fam. Ewiase sɛdeɛ nananom da biara yɛka yɛba na bɛgya yɛbɛsan akɔ na bɛgya. Ɛfɛ sɛ wobɛba na wobɛwɔ agyapadeɛ deɛ. Nanso agyapadeɛ no a wowɔ no nyinaa akyi no ɛsɛ sɛ wodwene ho yie. Ɔbɔ mmɔden sɛ akwadaa no deɛ biara ɛwɔ mu no ɔde bɛma no because wotie nsɛm sɛdeɛ na wɔn si ka no a Ɔbaa no ankasa yɛ aware sɛ ɛwɔ sɛ ɔma akwadaa no bi. Ne sɛ mobisa no a, ɔsɛ ne deɛ wɔ hɔ, ɔsɛ wamfa ama no, ne deɛ wɔ hɔ, wamfa ama no. It means sɛ wɔyɛ sure sɛ ɛwɔ sɛ ɔde akwadaa no kyɛfa yɛ dɛ ɛma no but ɔno ara na adi n'ani agu so. Mesrɛ, yɛ a mommɔ eh, Nana Mpadu, Kwata, eh, ne brɛ, yɛ a mommɔ nnwom no ma no na ɔntie mu asɛm yie paa. Meda mo ase. Oh, yɛate wo din ne baabi akasa firi. Hello, me sɛ Agya Kusie o, mekasa firi Amanseɛ West. Agya yɛtie o. Akoma FM meda mo ase wɔ dwuma pa a mudi. Maame no ɛkasa no, maame no amofra no ɔkasa no. Odi kan kaa sɛ no no koraa ne ba no yɛ panyin sen deɛ ɛyɛ ɔsɛdi hɔ no. Nso mudi nyini akyire kɔ wie no, ɔsɛ maame wei no ne ba na ɛyɛ panyin. First na asɛm no na megye di paa but akyire ɔka saa asɛm ɔsan bɛ gyina wei no so no mahu sɛ saa maame no ɔnyɛ nɔkorekafoɔ. Nti baabi a moaduru no, moreyɛ adwuma pa. Nsɛm a mo mpanyin, abusuafoɔ no nyinaa kaeɛ no nyinaa ne kwan so ano no, monnye maame no kyɛfa deɛ mfa mma no, na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. Nti maame no, mesrɛ no sɛ ɔnya akoma pa, na ɔhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Na asɛm no a ɔde aba dan mo no deɛ, Nyankopɔn bɛdi n'asɛm ama no. Awurade nka mo ho, n'adom nti, amen. Amen. Wo din baabi akasa firi? Ma, pacho agude sport ni o, nsɛmampom. Okay. Pacho mabɔgyafo nyinaa ha, ɔmo a ɔmo tie mu nyinaa. Maame, Ɔsɛ obiara ka ngu ɔbaa no so. Baabi ato ma ɔne bea deɛ a, ɛnyɛ kɔ na abɛkɔ. Wobɛsɛ sɔs a, abrɛsu nka ho, anaa moku nka ho. Na sɛ bi ɔbaa no, wɔbɛgyina wadeɛ. Wankasa. Wɔsan ne kunu ɛwɔ ba. Wo te akwadaa to nkyɛn ɛne wo mma akɔ ha dan ne mo ne mo atena mu. Ɔno ɔnkɔtena hefa? Meka sɛ meka a nsɛm bɛha. Momfa kwan so no nkyerɛ me nnipa mmienu bi wae. Mekyia BM ɛne senior ne ɔfa aba. Mene Yɛda ase. Last caller, wo din ne baabi akasa firi. Awo me awo papampɛ. Original Nigeria, yɛtie o. Ɔsukuu asomdwe nka no abadwafoɔ sɛ Ibram. Amenkyia me sɛ panyin odiyifoɔ Joe, The Lamb and the Lion Church wɔ Akotwi Afratua ne Mdɔfo Kɔbasha wɔ Kudisi Asamoah. Ɔwɔ me hwɛ. Mepaakyɛw o, ɛsɛ obi abisa maa no bi ma me sɛ Nigeria meka ne twam. Bɛɛma wo bɛwaa bɛɛma na bɛɛma no wɔ apɔnkye a ɔbaa no pɛ, ɔwɔ akokɔ ɔpɛ, ɔwɔ nantwi ɔpɛ, na mmom ɔwɔ ba pɛ na afafa bi kakra wɔ hɔ. Ɔn sɛ me nua baa no sɛ me mpere aduasa wotie ne kasa yi mu no, wo frɛ no no, ɔka biribi wɔ hɔ anyɛ me dɛ yie. Ɔka biribi sɛ ae ɔbaa nyansani ɛna metɔɔ kaa wei, ɔbaa nyansani na metɔɔ kaa wei. Ɔn sɛ me mpere aduasa, wo kasa a woka nyinaa ɛkɔ sɛ kasa fifire bi. Ba deɛ ɛka nyinaa sɛ woda ase boa akwadaa wei ɛyɛ bɛrima yi mogya. Ɔho deɛ megye enti maa megye mesrɛ sɛ sɛbi ɔmo yɛ ne mogya deɛ a bɛsrɛ mo deɛ akora panin deserve no monye mfa ma no na akoma ntɔ ne yam meda ase pii. Nso meda ase Hannah berɛ ma kwan ma ɛnɛ dwumadie no yɛde ne nyinaa esie me din ɛde ama sɛ wa sapɔn wote Pastor Julius Naba Nana Akua Koko Evangelist Samuel Mensah ɛna ɔbapa akɔsoɛ sikapa aka Ann Yɛn nyinaa ne yɛka bɔ mu a yɛde dwumadie yi ɛbɛsom. Wakoma Sports ɛna ɛdi soɔ. Yɛ producer ɛyɛ Ishmael Haywood. Nana Yada ama wohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook ɛso. Yɛkɔ abusua panin Samia Champon Pepe Suarez ɛne team no ɛde Akoma Sports ɛtoa so. Jisakuma edansiona yetumi diatena ọdọ. Jisakuma edansiona yetumi diatena ọdọ. Akuma edio. Akuma edio. Akuma edio.